Sɛ barima bi pɛ sɛ memuku ɔbaa no ma no a, ɔmmra na memuku no ma no. Tiatiatiatiatia. Ɔmono. It is your like or it is not your like. Oh, dabi dabi, ɛyɛ agorɔ. Mpakyɛ ɛyɛ saa na I'm going too deep. You are woyɛ married man. Mepɛ sɛ me me nkwadaa nyinaa wɔn a mmarima ne ɛyɛ adwuma nyinaa mpɛ sɛ obiara ɛte ne ho tena ne yere nko ara ho ma no yɛ fɛ. Mm. Ɛnɛ ɔmono awadeɛ no agu. Yɛka biara me ne ɔbaa no hyia five times. Waba fie ha two times, efi dada mu ɔba hɔ three times. Ɛ ah oh sɛ ɔbaa no se sika no a bɛrima no de bi too so de bɛtwa ano no ɛɛ ɛnha no sɛ in about 4 days time a obisa no 20 million a wadi ne nyinaa no. Meanwhile nya na abɔ akɔ nhoma wɔ fie hɔ. Hwɛ wɔn no asɛm wa mom yɛhwɛ nneɛma bi yie o. Yɛwɔ sɛ nya na abɔ akɔ nhoma nkwadaa no nya na kaa de nkwadaa no kɔ sukuu no ɔtɔ fuel egu mu. Wɔsɛ every expenses in the house no goes against the woman. Where did you spend that 2,000 Ghana cedis? Ɛhye wɔ fan ne tɔka tu sagye. Yakɔma nyɔnko ba. Saa pàtó wɔ proof ana? Oh, na sɛ saa na ɛbɛyɛ. Ɛno nti na ama ɔbaa no. Wɔ proof ana? Oh, mini proof a sɛ bi ne ho adanse etwa bi yɛ adanse. Ɔbaa no deɛ ɔse bɛrima no de 2,000 ɔde to ɔse me kunu no fine wɔde to so. Akwadaa bi kɔfaa ne maame watch ɛna yɛkyere no na yɛde no kɔɔ police station no na owia obi watch ɛna ɔmo kyere no kɔɔ police station. Ɛna akwadaa no sɛ ne maame ma ne ne di 4 days, ne maame nso ɔma ne ne di ɛna ɔkɔfa ɛna ɔtɔn yɛ metɔn ne sei mede sei adidi ɛnsɛ san aka nie ne yɛkɔkyere maame no. Apolisifoɔ kɔkyere maame no de ne bɛto cells paa. Discipline no is against human rights. Wɔne bɛn na abara yɛ nti woma ne ne di nana nti ɛyɛ ɛkɔmɔ ne bi deɛ ɛna akwadaa no de kɔfa watch no ɔtɔn yɛ nso ampa ɔde didi. Ɔyɛ calculation no esisi so pɛpɛɛpɛ. Ɛnɛ na ne sika no ɔde gye ɔde watch no gye sei ɔde sei adidi aka sei nti let's go and arrest the woman. Sɔrɔ mɛkyerɛ no. Ɛno ano. Aha wei deɛ maame no se wɔn na wɔyɛ every expenses in the house nti mi kunu no woyɛ w'adwene sɛ wodi dwene mu wowie abɛrɛ w'akyiri nkyene yɛakyew fine. Akurase maka manwie nti abusuafo yi sika na megye mebɔ me tirim sɛ nka mede kɔpɛ agya nkwankwa yi shirt ne club tee na aba so no bi nanso agya manya amfa ankɔtɔ anaa mede tɔe koraa ɛnie ɛnsesa aka nie na yi sɛ nkɔbɛgye ne kuuru kɔm obiara nte na mmom sɛdeɛ ne nan ntɛm bɛrima no awie 20 million no bɛrima no wɔnkyerɛ mu adekodeɛ pɔten a wɔde 20 million no yɛɛyɛ. Akatakya no sɛ awadeɛ ne. Bɛsi nnɛ so bɛrima no ntumi nkyerɛ. Ah, ɛno nti na mɛmɛka sɛ anyɛ kyakya a na ɛyɛ ma na ɛno koraa no sɛ ɔde kɔma a wɔ baa koraa na ɛyɛ kyakya. Katakya wonim mɛma yɛto yi sɛ nyɛ mmaa ne nkɔlahwɛ a kɛwɔ sika o. Ah, oya. Kɛwɔ sika paa. Dɔmi abira goalkeeper ɔsɛ maa nkyɛn akɛkyɛ. Nke kɛwɔ sika paa o. Ɔbaa no sɛ bɛrima no koraa no kan no koraa sɛ sika no ɛni a ka ɔbaa no koraa nka ɔbɛgyaa no because one awale yɛ trust. Ɔmo aka sɛ ma against you o wɔsɛ nyɛ mmaa ne yɛ yere mu anka yɛ ne sika. Nyɛ mmaa ne yɛ mma yɛ mma no mu a. Ɔmo expenses anka ɛwɔ sika. Na nyɛ kɔma nka bua dɛ ya hwɛ sɛ nyɛ wafuru so ne wakyiri anka nsuo nwunu ne dwa deɛ den. Dabi dabi. Wafuru so ne wakyi. Wode gu n'ase a wonte sɛ nwu. Wo nsa ho wo nsa ho nhaw nsuo nwunu no wobɔ bi gu nsa ho nhaw ne wafuru so ɛne wakyi ɛna ma nsuo nwunu nsuo nwunu adwa deɛ yɛ den hwɛ haa nti wɔn no awadeɛ no agu. Ɛyɛ obi anta ne baabi cause trust bi anim. Ɔbaa no ɔsi sika yɛ wei afa ɛnyɛ wɔ hwee nanso ɛyi ma hi kɛkɛ. Ɔbaa no nso wɔ adwene bi wɔ akyire. Mɛgya o. Kyerɛ sɛ ɛhu sɛ wɔrebusa no sɛ ɛwɔn ɔbaa no n'adwene yɛ ne sɛ wafa sɛ akudankua bi wɔ baabi a. Aa. Ɔmono Asamoah, w'asɛm wura n'ase prɛko adɔre. Nti na meka sɛ ɔbaa no, sɛ ɔbarima no de sika no baeɛ o, wamfa amma o, nka ɔbɛgye. Na mmom deɛ ɛyɛ no ahi paa ne sɛ, wofaa sika yi ne nnanu ani nnansa, ɛwɔ he? Enti ɔbaa no wɔ adwene bi sɛ barima no wɔ akudankua wɔ akwadaa bi hyɛ baabi na agya. Wobɛyɛ m'asɛm aba o. Ɛno ɛyɛ sɛ deɛ agyae. Adeɛ a ɔbaa mpɛ ne sɛ, woafa sika de akɔma me yɔnko. Eeii! Wode akɔma me yɔnko hwɛ sɛ wo na ɔyere wo na sɛ akwadaa wo ba baa wonya akɔ akɔ aburukyiri na wo yere no ɔka kyerɛ wo ba baa no ɔwɔ aburukyiri sɛ wo se deɛ mm. wode sika brɛ no a mm. nkwadaa nketewa na ɔde gu yɛ so a wakum because hwɛ ɛma no a ɛwɔ wɔn no mm. wɔn nyina wɔn koraa yɛ akorafo kyɛ wɔn maame nom Ah, me yɔnko bi ne yere nso ɔnwaa no, bɔn so. Yɛ kan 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 ɔso ɔnwaa no. Na agya bɛrima panyin ofiri ɔkɔ ofiri kɔ abɔnten na ɔkɔnyaa 19 year old girl. Ɔne maame no so first born yɛ 19. Akwadaa ne maame kɔeɛ no ɔno deɛ wankɔ, wɔne ne papa na ɛwɔ flat hɔ. Ɛna agya, ɔnim sɛ ne ba no koraa ɛba hɔ, agya wabɛsoɛ akwadaa yi wɔ hall, ɔhwɛ TV. Ɔno nso redware. Ɔbaeɛ a, abaayewa yi na ɛresua. Adɛn? Ɔsɛ wo ba no sɛdeɛ wasi adi m'atɛm no, agu m'anim ase no. Ne ba baa. Ɛna bɛrima no frɛ ne ba no, na ɔwura bedroom hɔ na ɔsɛ hɛ, Akua bra. Asɛm bɛn na aka akyerɛ ababaawa yi? Akwadaa no sɛ wɔse maka asɛm bɛn na akyerɛ no? Fia kama si. Akwadaa ne ne papa. Ah, ɔno ne bɛsesa afoa so. Ɛna ɔsɛ hɛ. Seesei wonni wɔ so wɔnware wɔkɔ. Medi m'awerɛhoɔ. Akwadaa bi sɛ ɔbɛhu me mmɔbɔ na wabɛkyekyere me werɛ a, wo so wode ne nka ho. Adɛn? Wo ne wo nim woatua me to atua ma no. Wo ne wo nim woatua me to mo asan atua ma no. Adɛn? Aberanteɛ saa nneɛma no nso wonyɛ sure sɛ it depend mma mmarima because ɛwɔ obiara ne ade wei deɛ ebetumi ahappen no. Yɛwɔ papa bi wɔ hɔ a wo akwadaa no koraa wontumi nkɔ n'anim so far as sɛ woyɛ wode ne ba bɛrima koraa no wontumi nkɔ n'anim nkɔka saa. Wɔn no ehia wɔ bɛba w'anim hmm. Ah, saa na Ehia wo a. ah, no mmom deɛ. Bibi ni bɛrima no ho. Ah, na ɛno deɛ saa deɛ ɛa na ɛyɛ den. Na ɛno nso nkyerɛ sɛ sɛbe wo ma wei deɛ sɛ nyɛ ɔba papa na gyaa ne ɔma. Aha maame no na ɛso wɔn Ɛna agya akɔ nti no I mean Ɛɛ, duru mmerɛ bi wɔ hɔ a, yɛwɔ afidie so deɛ, sɛ wo papa, wo maame no pɛ deɛ a, nka ɔbɛtena awale no ase. Meda wo ase. Sɛ wo maame, wo maame no akɔ deɛ a, wonni right wɔ wo papa so o. Mepakyɛw, awadeɛ no agu. Sɛ barima bi pɛ a, ɔnka na memfa ɔbaa no nɔmba ma no. Mm. Ah, ɔbaa no wɔ kurom ha yi a? Ah, ɔwɔ kurom ha yi a. Ɛwɔ ɔwɔ akyiri. Ne ho ɔfɛ yie. Ɔte kwan yi so. Ah. Ah, ɛn busa so ɔte kwan yi so ana. Ah, ɔpɛ ɔde kwan yi so yɛ dɛ. O baabi a ɔte ɔde yɛ dɛ. Mm. Ɛwɔ saa. Ah. Ɔba no nso nka ɔnkɔnsida nneɛma bi kakra kata kyɛw. Ɔmono mese efirifi dada mu ne akyere nkyerɛ kaa na ɛnɛ na egu. Sɛ yɛne ɛyɛ asante de ɛyɛ sɛ nkwadaa ne nti. Nkwadaa ne nti. Ɔmo sɛ esi anka sɛ ɔbaa yi ɔma bɛrima yi chance baako a kɛse a bɛrima no kò obesuro ɔbaa no. Ɔno ara koraa wontumi ntena fie. Mmerante, sɛ wowɔ fie na di nsɛmmɔne bi a, wowia wo papa anaasɛ wo maame anaa wo yere a, ne yɛ kye wo a. Mmerante, to guess sɛ wopue a wokɔ fie no, wodwene paa o. Bɛrima, wɔse wɔkae sɛ yɛyɛ aduane paa te si ayi dining table no so na bɛrima yi ba na ɔde atere kekrɛ kekrɛ no wɔwe aduane yi a na ɛyɛ ne ya. Tam 20 akɔdi nnɛ ne nansa. Nti bɛyɛ 40 days ni koraa deɛ wɔsɛ wɔpam no afiri fie hɔ. Ɛnnɛ wɔde ne nsa kɔ. Abusua nso agye ato hɔ. Case die. Obi wɔ asɛm ka? 20 million ɛyɛ too much. Deɛ wɔde too so no yɛ too much. Yo, meda ase. Wɔde ketewa koraa too so anka nyɛ. Ah katakyɛ sɛ wohu sɛ ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a woyɛ wo yere adwuma a duru mmerɛ bi a transportation bi a wɔ a bɛrima nso bi a ne bɔtɔm nyɛ dɛ nti sɛ wo use w'adwene deɛ bi a de 2 million bi too so ɛno koraa deɛ ɛkye wa akosua ɛno deɛ mede too so for transportation bɔtɔm nyɛ na mmom sɛ 20 million paa deɛ sɛ ɔde 2 million bi too so a ɛna nka ɛkɔ baabi a na ɔkyerɛ mu saa a ɛna nka obiara bɛka sɛ ampa Ka ɔbarima deɛ ɛduru mebɛ na ɔbɔtɔ mu nkɔ yie a, Maame no mfa ɔbɛkɔ asɛm no abɔnten mmaa deɛ. me. Ka mɛkyerɛ wo baabi a wɔn fie wɔ ne baabi a store no wɔ. Akwadaa a ɔresua nante koraa bɛtumi akɔ store hɔ. Ɛyɛ asɛm. Ah, Maame Yeboah, what is your say? Madam Fumi na kan bɔfo. Ɔsɛ what is your say? Nkwadaa na wɔn yɛ dɛ. Ah, kɛtɛkyɛw. Eh, wɔn sɛ sɛ ɛnɛ abrabɔ na emu ayɛ den. Ɛna yɛnyae biribiara nso ɛmfa nto mmarima no so. Bɛ mmarima no bi fɔ so because obi wɔ hɔ a na nkwadaa ka maame no ho. Maame no nhyɛ da nni adwuma titiriw biara na maame yi a ɔso ɔde nsa akɔ akɔma ne kunu abusuafoɔ sɛ wɔn ngye. Wahu? Sɛ bɛrima, ɔbaa woboa no na sɛ ɔno nso so efi sɛ ebia wanya fofolele nti no, ɔmfa ho nti ɔbɛ use sika rough rough na 20 million na just 3 days watumi a use sika no nyinaa deɛ 4 a menim days. 4 days. Ah. Aha, meanwhile so nyɛ ɔna abɔ akɔnhoma. Ɔbɛyɛ a na ɛtɔ aduane ma sɛ yi sika kora mpo ma woto bɔtɔm. Na sɛ sika no atu ayera deɛ a menim so ɔne mootiafoɔ na ɛyɛ adwuma deɛ na ebi a wɔbɔ ɔmo besia na ɔmo Bi bɛfa ɔne mo tia kɔɔyɛ ne deɛ. to susu deɛ a. Amo ma sika yɛ de ma mo ebi ni. Ɔsɛ Sika a mo gye firi yɛn ho ebi ni. Ah, oh. Sika Ɔbaa mmaa sika deɛ paa gye firi yɛn ho. Ɛɛ ɛbɛrima sika deɛ. Consider kakra. Bible mu yɛsi bɛrima bɛkɔ akɔsɛm Afei na ma yɛ ti fifire paa o. na ɔde ama ɔbaa di. Ɛmɛ ya paa. Paatwa tie, ɛne na nneɛma asesa. Twerɛsɛm no koraa na ɔsɛ bɛrima bɛbla akɔsɛm mfifire na ɔde ablɛ ɔbaa di. Yoo. Nkeɛma Ɛda mo deɛ ase. na kyerɛ na ɛwɔ sɛ nkeɛ relax koraa na Yoo. abrabɔ no na emu ayɛ di nti no ɛgye ɛsɔre a ne yɛabɛsi ha sei nom saa na amanfoɔ maame nom ɔmo nam dwom mu saa nti no woka sɛ sika a wode ma m di deɛ sɛ mete hɔ menka sɛ bɛbɛfa me. Yoo. Mese kwaa me bio wɔte ne baabi. Me nua akɔso adu fie te hɔ wo so ɔmo na ɛni biom nti wo na awɔ bi nti wobɛtumi aba abɛfa ma hwɛ me. Yɛda ase. Ɛna ɔmo se fa me. Yoo. Ɛna wati me ti nsa na me ne wo tie nti no ɛhwɛ a wohwɛ me deɛ wo na wopɛ no aba abɛfa me. Mmeranteɛ wɔ sɛ mete. Ɛna se. Mete. Ah, wo na wabɛfa me. Mete. Ah. Na mama. Ɛkwan bi so no ka me me maame mo nsrɛ wo sɛ bɛyɛ sɛ me na mesrɛ wo koraa, me maame mo nsrɛ wo nti no. Mete, mete. Aha, wo sɛ Nti deɛ ɛnɛ ɛnɛ na yɛgya asase bi ka akɔyɛ ɔbaa ho adeɛ sɛ bɛrima ɔbaa no onya adeɛ a ɔde bɛ fie o. Onya kaa wɔde a wɔsɛ mate aseɛ so wɔgyimi fo ntina aka no yɛde si w'anim kua wo. Aye. Na ɛnɛ deɛ agya obi nipa anim obi ɔkɔka kyerɛ no saa. Nti sɛ maame no kwan bi so no gyidie deɛ hia wɔ awadeɛ mu. Sɛ awadeɛ gyidie ni mu a ɛbɛhinhim sɛ yɛa na bɛkɔ akɔwie. Na maame no nso ɔhu sɛ ne berɛ no a wɔbrɛ ne mmoa no a wɔde boa bɛrima no, sɛ woboa wɔ bi na wɔanshow appreciation anaasɛ wɔankyerɛ sɛ n'ani sɔ deɛ woyɛ no ayɛ a na ɛya. Nti maame no yaw ɛna ɔma a ɔde yɛɛ saa. Na ebiem nso no ɔsusu sɛ bɛrima no sɛ nka ɔde akɔyɛ adeɛ bi koraa ɔde ɛka kyerɛ me na mehu sɛ adeɛ wei na ade akɔyɛ na menya akyerɛ die ɛte sɛ deɛ no wɔka no wɔntumi anyɛ biribi saa. That means sɛ deɛ wode akɔma obi na adi. Yo, mete. Ɔbaa foforɔ na adi. Obi mmerɛ ɛma obi nwu ma obi nkeka. Meda wo Ah, ase. ɛno deɛ deɛ Nti wɔ. wagya a wonyae. O wagya ɔnyae tan bɛ because ɔne bɛtena na gyidie ni mu deɛ ɛnhyɛ da ɛnsɔ ani saa. Sɔfo. Nana, mefo me nua ba yi so ɔsɛ wogyaa no kɔ, ɛsɛ wogyaa no kɔ because Ɛsɛ ogya no kɔ sɛ sɛ. Ah, na sɛ wɔni trust wɔ ne mu. Oh, trust hwan? Trust. Ɛna korɔ no so wɔ wobɔɔyɛ no. Oh, korɔ no ho. Sɛ menyɛ korɔ no papa. Masa ɔmono ma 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 sɔfo lande ansa. Ɔho. Sɔfo lande. Nana, in fact ɛyɛ sɛdeɛ wo Wode si kasa. kyerɛkyerɛ nsɛm mu no. Kasa ho. Ɛyɛ mmom sɛ sɛbi wo ne ɔbaa ɛbɛtena na sɛbi bɛrima bɛba fam na ɔbaa tumi abɔ ne ho mmɔden ɛyɛ adwuma na sɛbi mo yɛ project bi na ɔkɔka sika na de 20 million ato so a sɛbi mprɛduasa ntwa yi. Eti sɛ baa na tumi anya akoduro agya na nana memene ne yɛ adwene o, mene ne yɛ adwene. Nti sɛ woasɔre ma mmienu sisi ne ɛde ba w'anim a wobɛma wɔn agyae? Nana, sisi bi wɔ hɔnom a wa menim sɛ wotena ase ka o, ba sisi bi wɔ hɔnom a wontumi ntena ase nka. Sɛbi wo ɔbaa na hwɛ bɛrima, ɔbaa na hwɛ wo bɛrima, wo na wo sɛ ka akɔ Oh fɔs. yeah, ɛne deɛ bɛrima no ankasa wagye atom. Saa ɔn eti sisi ya no sɛ ɔɔbɛ yi ɛdi ɛpa na ɔbɛyɛ bɛrima no sɛ ɔbaa no gye ne back a ɛdi ɛpa na ɔbɛyɛ ama ne bi o. Ɛno ara sɛ kunu. Ɛte sɛ wo ne wo yere te na baako akɔbɔ adwaman na yɛka na wagye atum ɔboa da sɛ bɛrima no ko ne kɔbɔ adwaman a ɔne ɔbaa no da a ɔte ɔbɛka ɔbɛkae de wayɛ eti ɛnyina eti mi tusu sɛ deɛ ɔbaa no deɛ wadi saa de no ɛyɛ onya no nkɔ na ɔnta ɔgya baabi. Ɔgya me sɛ ɔde nsa kɔma no nɛ. Ɛyɛ paa. Nti Bɛrima odisade ti sɛ wɔden. odisade sɛ ɔbɛsan akɔgye nsa no koraa ma ɔnkɔgye. Oo, ɛno ɛyɛ ɔno ne choice. Ɔno no asɛm na na wo mmom deɛ woadwene sɛ wonyae. Deɛ woyɛ wɔ si agyina n'adwene deɛ mem ne ne yɛ adwene ɔsa akɔ back so a mene ne bɛyɛ adwene because ne sɛ ne gyidi. Patɔ wode bɔne fakyɛ ayɛ asɔre da? Mede fa ɛn. Deɛ mpɛ sɛ mehunu a Mete. Bana na mu ɔyɛ o ne kura nyame anim. Oh mese. Ne mu ya na ne sɛ. Bɔne fakyɛ wo de ayɛ asɔre da. Ne mu ya na ne sɛ. Ɔmo emu ɔyɛ o. Oh ɛdeɛ. Ɛdeɛ na ɛyɛ akyɛ sɛ sɛ bɛ. Asɛm wɔ emu nyɛ ya. Oh katakyɛ wei katakyɛ wei ti o. Dabi a meka sɛ wo maame ka banku tɔn na dabi banku no anyɛ yie aka sɛ maame na deɛ banku. Anyɛ yie ahyehyɛ mu. Agye nsɛm. Mate mate aseɛ ho. Ɛɛ obi nka sɛ nyɛ ya but yɛwɔ yɛnya adeɛ bi a na etimi de awaregya yɛ bɔ. Katakyɛw hwɛ o. Yɛn yɛn mma yɛn ne wɔn ti kɛtɛkyɛw sɛbe sika no yɛn kaa sɛ sɛbe ɛda hɔ na wafa but ɛkwan bi so no bɛɛma sika hyɛ ɔbaa bɔtɔ mu a bɛɛma bɔtɔ mu a ɛyɛ ɔbaa dea ɛwɔ kwan bi so ɛmɛ yɛ na ɛbɔ but bɛɛma no adeɛ a wayɛ no ɛsɛ sɛ sɛbe mpanifoɔ baa mu a yɛka yɛka no kwan bi so no sɛbe mpɛ aduasa ɛmɛɛma timi de asɛm kyɛkyɛ mmaa kɛtɛkyɛw ɔbaa maame nka ɔbaa ne bɛɛma kora san na sɛ bɛɛma no kora yɛ basaa Ɔbaa mpɛ sɛ ɔhu sɛ ɔne ne namfoɔ no ɔhu sɛ saa bɛɛma wɔ kura na me frɛnde no o but bɛɛma hu sɛ ɔbaa a ɔne na frɛnde de wayɛ basaa ɔtumi frɛ no kyɛ ne sika ɛwɔ kwan bi so mmɛɛma yɛpɛ saa de no nti nnoɔma bi wɔ sɛ kɛɛ bɛɛma no a adeɛ wɔ nkɔde bɛkyɛ ɛsɛ ne ɔbaa kɔde bɛkyɛ ɔbaa wia bɛɛma sika nti saa yi wɔ nkɛ nhu awaleɛ asɛm na aba asɛm bi anu ɛde sika na ɛtwitwa kata sɛ asɛm bi anu ɛde sika na ɛtwitwa ɛdeɛ na ɛyɛ kyɛ ahomawuo ɛnso yɛde kyɛ ɛwɔ kwan bi so. Ɔbaa wia bɛrima sika nye hu. Oo. Bɛrima wia. Wo deɛ w'asɛm no deɛ mmeranteɛ Ɔmo no, bisa wo sɛ. ɔbaa yɛ sɛ Asɛm sɛbi wɔ bɔ nantwie wode o. bɔne fakyɛ apirikyi pɛn. Ɔbaa yɛ sɛ sɛbi nantwie, wɔhwɛ baabi saa, woyɛ no adeɛ na ɔde Wɔhwɛ baabi kyɛ wo. saa. Woyɛ no Ayɛ adeɛ mo na dɛ, ɔde kyɛ ɛne wo. na na ayɛ mo dɛ yi. Ɛna ayɛ mo dɛ yi. Hold Wei on fire. awaregya yɛ. Hold on Asɛm bɛ fire. na ɛde sika na ɛtwitwam. Adɛ wɔntumi Ɛnyɛ ka sɛ nante wo na sɛ Ah, asɛm bɛ na ɛde sika na ɛtwitwam. Hold on fire. Hold Ah, on fire. ɛn, na nyɛ bi aware bi na mi gu. Bɔkɔ. Ɛnɛ wɔnyɛ ɛnyɛ wɔre gu. Bɔkɔ. Wo na wagu o. Ne de machine yɛ de ama wo. Wo na wagu awale. Abusuafoɔ moma yɛmfa frɛfoɔ bɛyɛ five bi nhwɛ adeɛ because uh, case no against papapapapa. Okay, 0551 931 931 0551 case no baa ɛbɛyɛ seven months ni o 0551 931 931 anaa 0548 931 931. Ɛyɛ sɛ awadeɛ no agu o, anaasɛ wei deɛ ka bɔnefakyɛ. Ɛɛ ɔbaa no kɔgye store, bɛrima no di animu. Ɔgye ne 100 million, yɛgye ne 100 million na ɔbaa no ɔbɛka kyerɛ yɛ sɛ yɛ 120. Bɛrima no mma nyɛ ɔna ɔbɔ akɔ ho, ɔbaa no adwuma yɛ, ɔna ɔyɛ all expenses in the house. Hwɛ nkwadaa tua school fees ne ade ade. Oh dabi nyɛ sɛ bia ɔmo ware yɛ nyina but for so many years ni no nneɛma nkɔ yie nti abusuafoɔ asɛm no na ɛda hɔ no ɔsɛ wɔnware no because nnɛ nan pɛpɛɛpɛ obi saa no no ɔba bɛrima no antumi account for sika no. Hello. Hello, agro de woi. Hey. Ajekuma danso driver kwakye. Hey. United States of Kuropɔ. Nɔmba no me nsa bɛka. Maame no nɔmba no. Maame no a wagya awadeɛ no nɔmba no. Ah, nka me tu ne fo. Na wagye kuma Adams woyɛ nipa bɔ ni saa. Nka me tu ne fo kɛkɛ. Ah, wo tu ne fo deɛ abra bɛ tu ne fo wɔ me office wɔbɛfrɛ no ama wo. Me office wɔ mete hɔ na metie afotuo no bi. Memmra kyerɛ. Boni. Hwɛ, wo deɛ, wo deɛ nka deɛ asɔfo bɛyɛ wɔ no. Hmm. Hello. Hello. Yagya adaba kwakye. Yes, sir, boss. Metia badwafoɔ nyinaa. Ayo. Ɛyɛ sɛ ɔbaa no agya awadeɛ no. Oh, ma nkyɛn ma so na so fɔ mmeranteɛ. Ɛɛ mo kwan yɛ mo bɛto aba a wobɛto mu a mmeranteɛ. Oh. Mm. Na ba kɔ akye. Eh, woyɛ saa na ade no ate kɔ. Hello. Hello, mmeranteɛ. Yeah. Hey, mabrɛ o. Kafra. From day one a mo start yɛ ma brɛ wɔ sɛ tumi taxi driver father so human. Yo. Na maame nka sɛ tɔfe akwase mesrɛ na mefrɛ yɛ a ɔmfa na mebrɛ kɔn mu yɛ. Yɛ a ɔnyɛ dɛn. Ɛɛ kakra a mɛka ne sɛ ɔbɛyɛ deɛ ka nɔmba to abɔntere deɛ anka yɛ o. Ane nɔmba to abɔntere a hɛɛ sɛ kumasifoɔ mɛma. Aa sɛ wahu sɛ ewiase Asantefoɔ saa na mo teɛ. Sɛ bɛrima no tumi kyerɛkyerɛ mu ɛma nka yɛhu sɛ saa sika no wei ne wei wei na ɔde yɛ ne yɛkeka aspense ne esi ani na yɛ ampa deɛ a na nka yɛhu ne yɛ wo a wontumi mu akɔnhoma wo nso a wontumi nyɛ hwee wo se masa akɔte boat ɛno nso ɛka dɛn wo ne nyame nyɛ nti ɔbaa no nyae ah ɔbaa deɛ ɔgyae all right Meda wo ase. Okay, hello. Hello. Yes, sir, boss. Good evening. Good evening, master. Nana, mpacho, me paa deɛ ɔba bɛgyaa wo a, ɔmfa ngyaa wo na w'adwuma na yɛ adwuma sen sɛ ɔba bɛtra wo nkyɛn na wonyɛ adwuma. Wɔn sɛ nka aberanteɛ yi anka ɔyɛ adwuma paa na ɔhwɛ fie anka saa deɛ nto no. Ka nto no da. Mpaebɔ ne sɛ bɛrima biara ɛsɛ sɛ ɔtumi yɛ adwuma na ɔnyɛ ɔba na ɛsɛ hwɛ wo. Sɛ ɔba hwɛ wo a, nsɛm wei bɛ na ɛbɛtumi ato wo. Meda wo ase. Ɔba hwɛ wo a ɛha yee. Okay. Yɛnsan kɔ wei so. Hello. Hello. Yeah. Nanteɛ. Yes sir. Nanteɛ kɛ mekɛsɛ fɛ atuma yi die. Aha. Ɔbaa no wonya bɛrima no no mpɛ no baabi ntena. Ya bɛrima no mpɛ no baabi ntena. Hey, amanfoɔ dwa. Okay. Mama yɛmfa wei. Hello. Hello. Ye, ɔbaa ba. Ɛmante. Yeah. Nyame nhyira wo paa. Ɔnhyira wo so. Metie wo saa. Na wo program ma ya mefrɛ ma. Ee, na hwan ni? Mepa sɛ yɛfrɛ me Vida mekasa firi Kwamo. Oh, Maame Vida, Kwamo, Kwamo, meda ase. Yɛnkɔ. Yo, ɛmmeranteɛ, ɔbaa no wɔ ho, ɛdi sɛ ɔgyae. Because bɛrima deɛ, Bible na aka o, ɛnyɛ nipa na atwerɛ. Bible sɛ bɛrima, sam w'anim fifire na hwɛ ɔbaa. Na sɛ bɛrima, ɔbaa koraa efeeza wo a, na wafa saa nyansakwan wei so. Ɔbaa na ɛyɛɛ saa nka bɛrima no bɛgyaa no, ɔbɛka sɛ ɔyɛ korɔmfo. So, nti afa so agyae no because ɔgye no koraa no a bɛrima no wanya ayɛ korɔmfoɔ no da biara wɔde yɛ no ɛnɛ na ɛto ate. So nti bɛrima ɔbaa no wagyae a bɛrima no ɔnkɔpɛ adwuma nyɛ wɔmpɛ berɛ. Bye bye. Meda wo ase. Am ka sɛ ɔbaa no bɛka bi. Hello. Ahuri. Ɛnɛ nyɛ. Ɛnɛ nyɛ. Ahuri ahuri papapapa agorɔ ba yɛ amako aba kade kumasi dwem. Ne deɛ gensi o agensi. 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 Mɛgye wo so mɛgye wo so. Maame nkyɛn mi na mi wɔ fa kee adu gas oven sɔnbɔla kɛse no wa na ɔwɔ. Ɛda ase. Ɔno nso n'akora yaya street boys ne nso mi soso alomu wɔ sɔrɔ nana ba so hɔ nom aa. Yo yɛn kɔɛ. Ɔsɛ ɛmaa awale mu no sɛ mmea no ɛmaa no teteɛ agbɔ akɔnhomabɔ mu ne school fees mu ne adeade a ɔmɔ teteɛ na mmom yɛyɛ nya ɔmo a yɛyɛ nsusu mia ɔmo wei deɛ bɛrima no wanyɛ adeɛ na ɔsɛ nka ɔde bɛɛ ɔbɛyɛ 5 anaa 10 bi so ɔho na wei n'aba nse na awale no ɔmo agyae koraa no yɛsrɛ mo ɔmo nkyɛntua ɔbaa no ɔdeɛ bɛrima no ɔma no 10 na ɔno nso mfa 10 mmra na ɔmo nkyɛntua na ɔmo nka bom na ɔmo ka bom na anyɛ yie no saa no na ma toa wɔ office hɔ no wɔ asɛm mpanyinfoɔ adwumadie hɔ na ma bɛgye namba no cool line na ne maame no ayɛ yi so ɔho. Ɛna wase ɛna wase ɛɛ kumasi fɔ saa na woteɛ ɛdi maame yi na ɔma ne hia wɔ saa no. Good God. Hello. Pacho, good evening. Good evening. Pacho, I'm Kasefi Kokobin. Yɛfrɛ me Kwame Ahe. Kwame. Ɛbɛyɛ a Pacho, ɛbɛyɛ a meyɛ akwadaa deɛ ka maame no ɔfa nkyɛ ɛyɛ me maame. Yo, maame no mfa nkyɛ bɛrima no. Yesu bɛwu yɛ. Meda ase. Meda ase. Ɛɛ. Yeah, hello. Hello, Mate. Yeah. No mo adwuma. Adwuma yɛ master. Yo, mate, we deɛ wɔfa kofiri taxi driver fo nyinaa wɔfa. Na me masɛm kakra no sɛ ɛma a bɛwia sisisi mmarima. Asɛm wei paa sɛ yɛ bɛrima bi ɛna ɔyɛ sɛ kyenkyene atwa wɔnte aseɛ wobɛgya ɔbaa no akere wo nyinaa bɛka sɛ bɛrima no dua bu. Ɛwɔ mu sɛ bɛrima no anyɛ adeɛ deɛ baade wei deɛ ɛni kɔ asɛ kɛtumi de awaregya yɛ ba. Ɛnnuru sɛ kɛde awaregya yɛ ba na mmom wɔ sɛ kɔɔde kyɛ no. Meda wo ase. Ɛwɔ mu sɛ wɔ sɛ kɔɔyɛ. Kasa. Oh, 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 oh. I'm sorry, cut it. Hello. Oh, Darena, 88. Ogyina hɔ nso a ɛyɛ 88. Ana wobutu no nso a 88. Yeah. Papa mpata asomdwe nka o. Ɛnka wo nso wɔ Yesu din mu. Ɛyɛ ɔba na ɔyɛ gas oil papa na waba so K Edu. K Edu bɛma. Papa. Bɛrima wammɔ ne ho mmɔden a deɛ ɛbɛdi ano no o. Hmm. Nana pia o. Yeah. Pia o. Na nana mo aka ama ka ɔsɛ 2000 nti ɔgya ɔgya bɛrima no. Hwan? 2000 nti ɔgya bɛrima. Anaa bɛrima no ɔnyɛ adeɛ wɔ mpa so. Because mmaa no bi sɛdeɛ yɛsi bɔ mmarima no ho bi ka no a binom di mmaa no ho bi sika a 2000 pɛ no. Wɔagya me deɛ mɛsɛ mehunu sɛ ɛyɛ mpa no na bɛrima no nyɛ adeɛ wɔ mpa mu nti na ama wafa ho de agyaa no no. Ɛno nti a. Ɛyɛ a na wakyia 25 clinic fo ama me why? Meda wo ase Agya wo paa. bɛsi esi ɛkyɛ Nyankopɔn wo nhyira wo. nyinaa. Meda wo ase papapapapapa. 21st clinic foɔ. K Adu gas oven ɔse ɔkyea mu nyinaa. Abusuafoɔ moma yɛnda Semens Herbal Clinic ase. Ah, ɛfiri sɛ oye na adɔeɛ wɔ hɔ. Eh, time a yɛde di dwuma yi no, Wɔn nso wɔafa ho ka. Ne tiaa mu ara ne sɛ yɛreka kyerɛ onipa bi berɛ biara a wotia yɛn, yɛ a yadeɛ regyegye woɔ. Yadeɛ sopa nipa, yadeɛ gu nnipa anim ase. Finally, yadeɛ de dodoɔ no ara kɔ asamado. Nnipa a yɛawu wɔ wiase no, ɛbɛyɛ sɛ 70 to 80% ɛyɛ yadeɛ na ama wɔkɔ asamado. Mesrɛ Yadeɛ bi regyegye wo a, tu mirika tɛntɛ kɔ Semens Herbal Clinic a ɛwɔ Asokɔr Mampɔn. Wɔne Asokɔre Mampɔn Wura Bank no na ɛdi nhwɛanimu. Kɔ nnɛ kɔhwɛ adeɛ. Oo, n'ano mekyerɛ maame bi a ɔfiri Amerika baeɛ ba hɔ na aai, maame no abɔ ne nsam. Paa. Maame no yɛfrɛ no Matmas. Matmas. Hey! Wɔn yɛ ntaafoɔ very very identical. Ɛso ɔde ne nua ataade so kɔ hɔ. Sɛ me nua atatadeɛ bi apue ha. Ayaresa fenkyem paa. Maame yi ɔdi America tena ntwie saa. Kɔba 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 na wɔse mmeranteɛ kɔ a na mekɔ America ntɛntɛm no dodoɔ no ara na ɛyɛ yadeɛ no a ɛha me no. Na makɔ nom aborɔfo no nnuro no anom anom hee na ɔkɔɔ hɔ no wahu sɛ yes yadeɛ bi a ɛfiri ɔdasani tiri so ɛkɔsi ne ase twan deɛ ɛhu deɛ ɛhu deɛ ɛkum deɛ ɛkum deɛ ano ɔden paa no mese wo deɛ wo se manante aberɛ fine Wobɛkɔ akɔto Dɔkta Gyei, ɔne dɔkta baako a yɛfrɛ no Dɔkta Agan. Ɛhɔ ara na aduru a yɛfrɛ no Agan no kɔpieeɛ kamakama. Hei, gangan, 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 surodokuo! Hei! Sɛ wote sɛ ɔbaa ne bɛrima ɛbɔ surodoku wɔ bɛɛduru mu a, na ɛyɛ agan. na ɛredi dwuma no ne nyesoɔ paa ne ɛnyɛ easy hɛɛ akoa baako bi deɛ wɔ so ɔbɛyɛ agent wɔ ne kurom hɔ mmeranteɛ hene mo nsoa no box so mmerɛ me ha na me supply na aduro no ama me yerɛ gu m'aduane so yie kama kama paa ɛbɛma yɛgu aduane so basaa wɔnyɛ complain. Eh fa complain no ma Agan, Agan bɛ solve problem no easily. Ah hɛɛ. Wiɛ, sɛdeɛ meka no, eh, Agan no ɛyɛ ma mmaa ne mmarima nyinaa. Ɛma barima gyina ne nan so na ɔbaa n'atenka te ayera na ɔte awadeɛ no ase kwa no, eh, ɔnte hwee. Eh, Buroni se low libido. Eh, ma no bi. Sɛ bɛɛma nom agan yɛ ɔbaa kɔda ho nyame ase mm maame bi sɛ aduru agan no ɛye oo mmeranteɛ hene nam sɛ ei maame wakɔ nom bi anaa ɔsɛ o me kunu na nom yɛ na ayɛ dɛ na ahu sɛ yɛ na ɔdɛ fam na ɔsere ok asɔ kɔroma mpɔ wura bank opposite hɔ a wokɔ a wosɛ agan no agan no wɔ uh, herbal shop no ɛwɔ anim hɔ no nso so Ɛyɛ kompene korɔ no ara dea. Kɔ nnɛ kɔhwɛ adeɛ. Adu papa biara wɔ shop hɔ. Adu papa biara wɔ clinic hɔ. Semens Herbal Clinic. Hey! Doctor Agan mekyia wo. Mm, wo ne Doctor Gyei. Okay. Abusuafoɔ. Ah, moma yɛnkɔ yɛnim bio. Okay. Yeah. Okay. Uh, na metwɛ signal from the production team. Ɔmo ma me kwae. Ɛnɛ na nka mekaa sɛ bi afutusɛm no bere no atia yɛ nanso ɔmo ama me kwan sɛ memfa afutusɛm no nto dwa deɛ a ɛneɛ na meka kyerɛ mo nnɛ sɛ panyin kɔ buruma ɔse kikiri kikiri onua no tena hɔ komm kikiri kikiri onua no tena hɔ komm wiase ne mu nneɛma ɔsɛnkafo Ɛɛ, Ɔsɛnkafo nwoma no, ɔse ahuhudeɛ, ahuhu, nneɛma nyinaa yɛ ahuhudeɛ. Nneɛma nyinaa yɛ ahuhudeɛ o. Ah, ah, mɛ yɛwo me madi nkyene kakra na mekari wiase a mehu sɛ nneɛma nyinaa ɛyɛ ahuhudeɛ. Ah, amakye dede bɛrima kan ɔse bebrebe yi Haa ɛmfa yɛn nkosi hwee. Bebrebe yi, bebrebe yi. Saa dwom no ɛyɛ gospel paa o. Ɛyɛ gospel paa kyɛ gospel songs no bebree. Gospel songs no bi wɔ hɔ a yɛ wube takra. Biribiara nim. Wohu sɛ nipa no ɔto dwom no koraa ɔyɛ light. Biribiara ni ne mu. Na bebrebe yi, bebrebe yi. Haa. Mfa nnipa nkosi hwee. Ɛ, ɔbaa, hwɛ, yɛwoo woɔ bɛsi saa berɛ yi no, hwɛ kaba dodoɔ a aba atwa mu, kaba style. Yɛse style wei deɛ atwam, style wei deɛ atwam, watch wei atwam, mpaboa wei atwam, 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 atwam no, wobɛsese a, sese no yie paa. Ɛ, ɔbaa, wo tiri baako pɛ yi atua so yi, hwɛ. Setaes ahodoɔ a wɔadi agu wo tiri soɔ nso, ɛbɛduru bere bi no, na ti no koraa no, ɛho akuku. Wotɔ dwi koraa, wonti mfa mmɔ. Solomon se, nneɛma nyinaa yɛ huhudeɛ, ahuhudeɛ mu ahuhudeɛ. Wiase no mu nneɛma bɛtwam. Onyame asɛm na ɛtim hɔ daa. Etire baako yi a ɛsi soɔ yi, oh, n'ano na meka o. Ah, yɛ maame no wɔbɔ yɛ tiri a, ne yɛaka gu yɛ yɛ ti kɔ ha sei. Asaawa no na wapompono de ahyɛ hɔ. Ɔsane a na wasan de asaawa korɔ no abɔ. Na ɛyɛ very very economical. Nnɛɛmafoɔ no se ɛnyɛ. Eei! Ɛnnɛ yɛbɔ rasta yɛ a ɛyɛ mesh no, yɛbɔ twist, yɛbɔ cornrows, yɛbɔ pony, yɛbɔ afro. Yɛbɔ finger waves yee ɛdene Brazilian hair no ne boɔ haa woyɛ akwankwa ah wo bɔtɔ mu nyɛ kɔgogoro so na hwɛ adeɛ ɛɛ kyɛ sɛ undercut ne deɛ kekakeka ho ɛdɔɔso ee ɛmaa na ɛkɔfo ɔhaw berɛ ɛni o nyame bɔ bɛrima na ɔni haw ɔkɔbɔ ɔbaa kaa ho ne problem baeɛ. Atwam, atwam, wei atwam, wei atwam. Me koraa m'ani firi adi no na me maame bɔ duku dɛbɔ yi bi. Ɛwɔ mu ara yɛsɛ yɛ scarf aba. Na saa scarf no, ɛnna na obiara bɔ. Na akɔbɔ dada bi yɛsɛ ei, ɛdɛbɔ o. Sɛ wei dɛbɔ o. Afei last minute, yɛsɛ scarf no nso a, yɛgyae. Deɛ yɛtoo ne din ɛdɛbɔ no ɛbɔ wo a ne yɛhuru hɔ no, afei deɛ nnɛ, ɛno na yɛakɔfa. Akane no na sɛ woantwe bɛɛ 26 a na wonyɛ bɛɛma, wonyɛ abranteɛ a wasi soɔ. Na tankasefoɔ koraa adwuma kɔ fam paa because abranteɛ no kɔ no nyinaa wɔpra. Ɔkɔ no nyinaa wɔpra. Mm. Na sɛ wohyɛ trada ano no yɛ teaa a Yɛse wo hyɛ tu na abo aah abɔ mmerek yɛse eh, trouser ano no yɛde bɔ mmerek yɛbɛsrɛ wo wo si kagye ti a gye sɛ wopɛ tra bi tɔ na wokɔhyɛ urinal baabi na wokɔ worɔ ɛhyɛ yɛbɛhuru fei deɛ wɔ mu a yɛse bɛɛ no koraa atwam seesei deɛ eh, wopam ataadeɛ no a gye sɛ woyɛ ano no feaa ei Skinny me boa. Aka ne no ne yɛhyɛ bola shirt o. Hyɛ shirt no bola one na wohyɛ mu na asensɛm na wokɔba. Ɛnɛ yɛse shirt no anna wo ho a, ah! Deɛ fitting yoo meda ase. Enti ɛna Genesis 6 verse 6 hɔ ɔka asɛm bi wɔ hɔ ɛyɛ me dɛ m'asɛm wei maka no radio so aka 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 nanso Onyankopɔn asɛm deɛ emu dɛ no ntu da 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 da. Wɔse na Awurade nuu ne ho sɛ ɔyɛ onipa wɔ asase yi soɔ, na ɛyɛɛ no ya wɔ n'akoma mu. Wahu? Nyankopɔn bɔɔ mmoa ansa na ɔbɔ nnipa o. Nanso wanka sɛ Nyankopɔn nuu ne ho sɛ ɔbɔ anantwie anaasɛ nnwan anaa abirenkyi a wɔn so wɔ ɔwerɛmfoɔ wɔnyɛ aboa papa a wɔbɔ ne tiri so ne ne pampa so no. Nyankopɔn, Bible anka sɛ Nyankopɔn nuu ne ho sɛ ɔbɔ apɔnkye. Na mmom ɔse onuu ne ho sɛ ɔbɔɔ nipa, na ɛyɛ ɛsan yɛɛ no ya wɔ n'akoma mu. Wanu wo ho sɛ wayɛ biribi nko o, ɛna asan ayɛ wo ya paa. Wahu? Ɛɛ, wanu wo ho sɛ ɔkɔware ɔbaa bi, ɛna ɔbaa no san fa wo sika, na ɛyɛ wo ya wɔ w'akoma mu. Ɛnnɛ awia yi, Ah, no, anɔpa no, na me ne Elder Agyeman, Elder Owusu Agyeman, ɔkyɛn, ɔtɔn chainsaw parts wɔ aseɛ ha no, uh, Elder One, Nyame nhyira bɛrima yi. Ɛnnɛ na me ne no di ho nkɔmmɔ. Wɔse Adam Nana, ah, na wɔka ɔno ani suahu bi, ɔkwan a Adam Nana de no faa so paa. Enti asɛm wei mekaeɛ a na binom kaa sɛ meboa. Mese nyɛ Nyankopɔn na ɛse yɛnyɛ papa a, ɔmono. Ka woretwa mu ara na obi reteam, ah, hwan nie? Ɔse mea o, adɛn, matɔ manhole mu na wokɔtwe wo mene na Adam Nana na ɛgyina mu yi. Mesrɛ wo, bɔ mmɔden yi me. Mennim sɛ ɛso manhole no wura no a afuo no nti no, mennim sɛ amena da ha na mabɛtɔ mu. Ɔse yoo, ɛneɛ Pakyɛw twɛn me meba wai mebeyi wo wai na nka new site hɔ new site deɛ ɛhɔ na ɛba hɔ ma esu bɛtɔ manhole mu na wo kyinkyini wo kyinkyini wo kɔpɛ ɛɛ concrete block block a yɛde sawdust yɛatwa ma cement akum paa ɛte sɛ ɛɛ hwampo maa na ɔwɔ ɛyi no bɛyɛ na me werɛ fi ne din ne blocks no bi na ɛɛ woba a Woba a, na woabisa no sɛ, Ɛɛ, na wowɔ he? Ɔse, Menie o. Na wogyina hene? Ɔse, Mabɛgyina kɔna ha. Ɔse, Twe wo ho firi hɔ nom na bra w'anim ha. Na waba n'anim. Na anka woakukuru brɔgo no ade apan ano wɔ amena no mu. Bɔ no apampam na ka no afam hɔ. Nanso Nyankopɔn se yɛnyɛ papa nti, sɛ nyɛ Nyame ano na aka se yɛnyɛ papa a, ka akɔto dasani na ɔda manhole mu a, san kɔpɛ concrete block. Ɔse bra ha, bra ha sei. Na waba akɔna hɔ. Ɔse si wo tiri ase kakra ma menhwɛ ade, na wasi ne tiri ase. Saa mede mebɛmo ahoma bi na wasom. Sɛ wansi ne tiri ase a, wobɛhunu sɛ wode brɔg no bɛpie ne mpampam. Enti ɔse si wo tiri ase kakra na wasi ne tiri ase. Susu sɛ woreba abɛyi no na wahenham na ade concrete brɔg no asi na n'ati kɔ papea so ha. Hɛw na wabu ahwe bura. Pabam na anka akɔ. Nanso Onyame se yɛnyɛ papa, yɛntumi nyɛ saa. Adam nana. Wodi onipa akyi a, styles ahodoɔ aba. Haa. Mmaa yi, hwɛ mmɔwerɛ ahodoɔ a wɔahyɛ. Mmɔwerɛ no bi designs egu soɔ. Ɛkyɛ ayi amoku adua ho. Ha! Ne mmɔwerɛ mmɔwerɛ bi wohwɛ abaka sɛ brasmate na abɔ butubutu soɔ. Hwɛ ɔbaa n'anim baako pɛ. Adwini. Afei koraa deɛ Kwasi Broni yɛ Nyankopɔn maa no ɛɛ wedeɛ sorɔsorɔ paa no wɔse me so mekɔyɛ tattoo. De tattoo asɛ Nyankopɔn wonyɛ nipa dɛn? Kikirikiri onua no tena hɔ komm. Afei last minute abranteɛ hwɛ ayi ahodoɔ a wayie. Card ahodoɔ no, me deɛ mennim ne din. Ɛyɛ sɛ yɛfrɛ bi half currency, hwahwa currency, ɛnyɛ sɛ mfa ha saa. Last minute no awɛ ne tiri ho. Asi. Yɛsɛ ɛdi etiri bi yɛ three steps. Ɛnɛ deɛ aberanteɛ no ɔkɔyi ne tiri wie a ɔtwerɛtwerɛ ne tiri ho. Funky drɛ. Yoo. Na yɛsɛ wɔayɛ deɛ deɛ nsa afo yɛ pɛmpɛ curse. Wɔayi curse na ɛfa ha na ɛsen ha wiase nko nyinaa wate atima no apampam. Last minute ɔprɛprɛprɛprɛprɛprɛ. Na wawe ne tiri ho. Wɔn a ɔte hɔ a n'anim asiam sɛ ayi nwansampo bi na ɔyɛ kuna. Wiase ɛya yɛde kɔe kikiri kikiri onua ne trɛ hɔ komm afei Ɔbaa no bɛduru baabi na obi kura nsa na kɔyi kyɛw na waka sɛ baabu kyɛw. Hwan na ɛbɛka biribi akyerɛ wɔ? Kaa kaa mono kora nya passengers na dada. Hmm? Ɛa na ɛɛ memfa asɛm ntwa mu. Ɛa na mmaa no se ɛɛ mmarima deɛ mohunu ɔbaa foforɔ a ɔbaa foforɔ ɔbaa mono deɛ mopɛ na moato dada twene. Ɛkɛkɛ ka no saa na mo sɛ okay mmaa mo mmisa mo nsɛm mmiɛnsa. Baeɛ mono ba a, yɛ a na baeɛ daadaa twintwam no bi gu hɔ. Yɛ a na modi mirika di akyire ma ɔkɔ asafo market. Ɔtɔ baeɛ mono, ɛma mmɔne ne baeɛ mono. Yɛ a na daadaa no yɛ a na ɛngu hɔ. Wakɔ sɛ mmeranteɛ hene paa deɛ wo deɛ woka nsɛm o. Hwɛ master, ɔba hunu sɛ wɔka sika mono a, ɔsɛ ei ɛɛ Eh, bra, bra, eh, mono, eh, sesa bi ma me. Ah. Na wɔpɛ sika mono no bi. Eh, okay, sika dada no a eh, ekura wɔ no, ɛyɛ legal tender for the payment of every amount. Ɛyɛ legal tender. Egu so, yɛatwerɛ gu so. Wei so legal tender no gu so. Adɛn na wopɛ mono? Hwɛ sɛ kaa si station na yɛ dada a, mmaa no nyina obi atwi n'ani. Wo deɛ dada no brɛbrɛbrɛ dada no tu na kaa mono no bɛsi hɔ pɛ bo sɛ mmaa no nyina ɛra hyɛ obiaa ɛpɛ kaa mono no afo nneɛma mmiɛnsa yi adɛn na mmaa ani kaa dada no ɛmfa wo nkɔ ɛde wobɛkɔ ɛmono so de wobɛkɔ. Why do you pursue to board that new car? Asɛm a mebisa wɔ no no. Mesi ha kyerɛ mo pii. Ghana da yi so ɛya wɔ ho. Ah yo, obi sɛ ɔbaa dada yi so ɛya yo. Me de, me de, me nyame na meka o. I will never never see this. Me, uh, I, I will never never see this. Me. Na ne yɛ dɔɔso na wanti. So obi a ɔbɛkasa na ɔmo ɛho nipa Nti me meyɛ ɔbaa berewa no me me meyɛ bɛsiriwa no meyɛ ɔbaa dada. Ɔnyɛ baa berewa obi anka so ɔbaa berewa wa na waka so ɔbaa berewa. Ɔbaa dada ne ne mente aseɛ ɛne sɛn. Owusu ayɛ ɔhene yene obi a wanyina na bɛka sɛ owusu o ka ka sɛ bi wia na wo hae wɔn nso ɔmono sɛ yɛ mmɔ din. Nso yɛ dɔɔso. Ah nti sɛ wo wale oyere na sɛ wo sa nya new girlfriend that means sɛ oyere no yɛ dada anyɛ saa. Na deɛ wokɔfaa no koraa na so deɛ wokɔfaa na so ɛyɛ new no obi nso so so apansam na ato ato baabi. Dwandada awebrɛ me papa ɔsi dwandada awebrɛ hwɛ ɛnwanwa o bɛrima ɛkɔware ba ɔsi ma aware ba foforɔ wɔbaa yi so engine no ɛyɛ twa engine no ɛyɛ ayɛ condemn kora wɔ ɛduru one ten. Sɛ ɛne ɛho ɛnyɛ tan. Ayi o ɛne ɛho ɛnyɛ tan. Me papa sɛ ɔbaa yi ba dada ne nofo agu so bɛrima ɛkɔware ɔsi ma aware ba foforɔ wɔn na ka kyerɛ sɛ ba no yɛ foforɔ okay abusuafoɔ. Ah, oh, Na ade dada yi so ɛyɛ abɛ abɛtena wɔn kan. Kɛtɛkyɛw, bɛrima bi a ɔkɔhyia ɔbaa bi wɔ Nkran kama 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 na ɔde no kɔɔ ɔbo ase, ɛhɔ na na ɔbaa no firi. Ayie bae na ɔbaa yi pɛɛ ne ho asɛm sɛ ne kunu wanya bɔga nti ɔmfa no nkɔ. Sɛ ne kunu ne guy fo dada nso so a na ɔne no friend no, oh, wawe apɛtɛhye adigya. Ɛna ɔmo te dame ase na abranteɛ yi abɔ gɛɛ ɔno ɔde bɛgya ababaawa yi ɔgyina nkorɔfoɔ no nkyɛn sɛ deɛ wawe nsa no ɔnim sɛ ne gɛɛ dada no ne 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 boyfriend a wanya no nie ɛna ɔse hmm yɛse akoo so wanya wanya new web bi me kaa mɛtwe aa me mɛtwe ne kɔndɛm no ɛsɛ obi nso so akɔnya ɔno se wanya ade foforɔ ɛna ɔka ɛno na obi bisa sɛ akoo so bɛɛ na ɔka nyɛ me gɛɛ yɛ sɛ ɔsɛ ɔsɛ Wabɔ bla nti ɔkɔ nkra ɔyɛ sɛ wakɔnya akoa bi na akoa no ayi odwan a n'ani afira ɛbɛyɛ dɛ koraa mpo na wahu deɛ ɛkɔ ɛwɔ blanteɛ no yɛ ne ne koko apae. Ah, enti ɔbaa paa a me megyegye ne so a me menim sɛ manya ade mono no, saa barima wei na ne ɔne no teɛ? Awareɛ no guu wɔ hɔ a, wɔtuu ne kaa, wankra ɔbaa no. Ɔbaa no faa kaa toaa no a, ɔse wɔntumi ne no ntena bio, sɛ watumi akɔfa abranteɛ wei paa mpena deɛ a, enti obi ade ade dadaa no, ɛyɛ obi mono o. Meda wo Nti ase. menhu ɔbaa dadaa no a wo nso woka no. Yoo, ɔmono. Akata kyɛw meda Two ase. minutes. Ah, na ade mono bi wɔ baabi. Yoo. Ah, kata kyɛw yɛda ase. Um, ɛnɛ message ade aba no so yɛ. Uh, na me kakra a megyina a mete ho aka kakra ne sɛ uh, megyina Ghana ha yi a na woka biribi sɛ atwam. Mm. Wo start firi dɛbɔ. Mm. Uh, katakyo adeɛ a yɛhu no Ghana ha Anaa me mehu no Ghana ha sɛ yɛnim hwee yɛ nso yɛpɛ atwam ɛno na ɛyɛ brɛ Ghana yɛnim hwee yɛ nso yɛatwam deɛ yɛ saa kasa no yɛyɛ best kyɛ country biara. Kumasi Central Market na wɔyɛ saa o ɛhɔ na wɔde atwam no ba. Ɔho na ɛda biara meka sɛ ɛɛ yɛma Nyankopɔn brɛ ɛwɔ kwan bi so aborɔfo no a yɛsua wɔn no katakyɛ wonim sɛ buroni bɛtumi afiri ne kurom aba abɛtena Ghana ha bɛyɛ one year obetumi de jeans mienu pɛ abedi one year kɔ ne baabi. Oh ɔmono Asamoah yi me sotɔɔ yi ɛmo store no na yɛfa no wɔ Afiekobi market akyire hɔ adan atentatenten bi no nti yɛkɔɔ bere bi ne yɛhia ɛmo kind bi na ɔmo sɛ ne deɛ gye sɛ director no ankasa ba o wɔn supply no basabasa efisɛ requisition no dɔɔso na yɛsɛ ne yɛyɛ ntwɛn no yɛte hɔ te hɔ te hɔ afei deɛ akoa bi na ɛba yi Ɔbaeɛ ɔmo se director no ni. Ɔmo no ayɛ ahoma a yɛde hata adeɛ dry lines yi yellow one ɛna ɔde abɔ ne tra no so na wabɔ no pɔ. Ɛnyɛ bet o. Saa na ɛteɛ. Woso woso wote ha kɔtɔ hook a ɛyɛ 3.5. Onim baabi ofiri ba, onim baabi ofiri a ɔyɛɛ saa. Roman fada ɔwɔ ayi ayi Afram Plains ɔte ase. Ɔse wɔnhunu sɛ nti a Ghanafoɔ agya atawoto mpaboa yi a yɛde kɔ fam abia so mmienu a baako ahaa wɔse wɔse wɔntim wɔnte aseɛ koraa sɛ Ghanafoɔ gya saa mpaboa no ɛkɔhyɛ mpaboa foforɔ. Nana mahyɛ bi pɛn o. Ayo because ɛno nso na ɛkyɛ. Na waba waba te ase hɔ bɛdi nine years saa mpaboa no ɛnte maa no mu da. Na katakyɛ wɔn. Deɛ yɛreka saa nnoɔma wei nyinaa no, yɛ a na ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ nom a, ɔbaa bɛnya barima ho, ampa wakɔbɔ mpaeɛ, Nyame ayi ne ne barima ama no, sɛ nso ɔno ara nso na sɛbi wafa wo. Ampa abrabɔ no ɔmo bɔ kɔ. Katakyɛ adeɛ a ɛsɛe awadeɛ ma ɔbarima bɔ fam yɛ wokɔ nya ɔbaa anaa barima a sɛbi saa nnoɔma no na most of them mmaa wɔyɛ demanding, mahu adeɛ wei, ebi hyɛ m'adamfo, nti kyinkyin akɔtɔ ma me, mehu kɔ m'adamfo bi wedding. Mekɔɔ m'adamfo bi wedding. Mekɔeɛ no, deɛ wɔn si yɛɛ no, mepɛ sɛ kyinkyin a me nso me deɛ ɔyɛ no saa. Okay. Adeɛ obi de yɛ ne fie yie no, Ɛsɛ wode yɛ wo ofie fie. yie Hold a, on ɛsɛ fire. obi. Ah, sɔfo brem. Nana, yɛda ase. Ɔhu sɛ David. Okay, yɛ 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 pue TV so. Yo, ɛneɛ me dam, me dam. Nana me dam. Ah, wo dam akɔ. Sɛ wɔtwa matom. Ah, yɛ mɛtwa atom. Ɔhu sɛ David, ɛberɛ a Onyankopɔn si ne hene no, n'akotade dada no, anaa wɔdaworo ma wantɔ angu o, mhm. wɔde sɛn hɔ. Nti abere biara a ɔbɛtena akonnwa so bi, ɔtwa n'ani na ɔhwɛ n'akyi a, ne wakae sɛ kane no deɛ na ɔte nie. So nti ade dada deɛ, sɛbi mpadua sɛ wontumi nto ntwene saa ɛma no nyɛ yie. Deɛ meka no sɛ wonya da wonya mono a, ɛyɛ asiesie dada no sɛdeɛ naano na woka sɛ sikani bi a wawo ne ba mhm. na ɔde kente coat ne nneɛma agu dan mu no. Ɔhu sɛ deɛ ɔfiri afuo ho ba no a ne yɛnim sɛ ne so nni mfasoɔ no, ɔkɔwura hɔ nom a ɔde kente no guu soɔ no, anaa ntoma no guu soɔ, ɔsɛ ɔde kɔnyaa kɔkɔfo mu no so. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti ade dadaa deɛ ɛntwam saa, wo maintain no yie so ɛyɛ kama. Ade mono wɔ hɔ, menka sɛ bi ni hɔ, but ade dadaa no ɛkuta hɔ no, Hwɛ no yie na ɛbɛboa paa. Nti wonya ɔbaa dadaa a ɛyɛ. Ɛyɛ. Nana sɛ ne na ɔmono kan yi. Ɛnyaa no. Dabi dabi o dabi. Woka w'asɛm a hwɛ woka asɛm a ka w'asɛm. Meka asɛm sɛ ne na ɔmono kan meka asɛm. Mebisa sɛ meka asɛm. Woka asɛm a yɛ mu ne din. Wa. Wo ne mete asetɔ papa bɛ na ne mete wɔ dan mu a. Ba ne ka asɛm a meka ka yɛ papa. Wo deɛ ka wo deɛ. Awura kakye. Mm, maame bi kakye no ni ɔsɛ aduru akye wa ka wɔn mu asɛm. Ka wɔn mu asɛm. Mɛso aduru kye me a. Mɛso mɛka me deɛ. Ɔbɛpɛ me asɛm. Mempɛ bɛ yie mu bɔ mu. Ɔde me kɔtum. Mm. Mpa asɛm. Yo sɔfo. Nana mi da ase. Yo walande. Walande walande. Yo kɔ ifa bi walande. Ah maame short 2 minutes. Kɛdɛkyɛw ɛno kɔla wa metwa ne short. Kɛdɛkyɛw na ɛɛ. Ɛɛ, atwam atwam no a yɛreka ho asɛm no, me mehunii sɛ ɛyɛ a na yɛsua tra. Yɛte ase nom yi, Akwasi Broni hyɛ ne ntaade ma no yɛ dada ansa na ɔno no de aba ama yɛn nso yɛanya bi. Ɛba a, na yɛfom. Ɛno no ayɛ yɛn ade mono, ɛna yɛkɔyɛ foes, wei yɛ grade one, wei yɛ ayi two ne deɛ A ne B ne adeɛ, wahu. Enti menhu ade dada no a atwam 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 no a yɛrekeka no. Ɛɛ, ɔman Ghana mu ha sei nom no, ha na yɛteɛ nti yɛreka ha asɛm titiriw. Me mehu no sɛ ɛyɛ suatra na ama yɛanya saa adeɛ a atwam atwam no, ɛno nso so ɛne yɛn nnɛ. Wei atwam, wo sika kakra bi a ɛwɔ hɔ, mmaa no nso sɛdeɛ na wosi ka no, ɛɛ, mpaboa ahodoɔ, bags ahodoɔ, ntoma ahodoɔ na yɛasum na yɛrefiri, yɛrefiri bie, yɛretua bie, ebi bɛka mu ne yɛka kyerɛ ne wura no, wahu, ne yɛasum, yɛsum kɔgu mu afei deɛ kaba no, wobɛhu sɛ yɛde ama tailor ni anaasɛ obi a ɔpam adeɛ na wapempam afoafoa so ara, ɛbɛyɛ kakra no yɛse, eh, style wei sɛ deɛ atwa mu o, Wei sɛ deɛ no hands na ɛwɔ soɔ. Seisei deɛ ɛyi, accident na ɛwɔ soɔ. Woyi wo nsa baako firi hɔ a ne yɛasi baako ama, wei na ɛwɔ soɔ. Ɛno nti no wo nneɛma no a woadi nkan apam no, afei deɛ it's of no use. Wontumi mfa nhyɛ nkɔ dwam a wopɛ sɛ wokɔ nti no, ɛno no ayɛ ka. Sika na woato agu, sika bie bi a nka wobɛtumi de akɔyɛ ade foforɔ, wobɛtumi de aboa wo mma sukuu mu. Ɛnnɛ ayie ntoma ahodoɔ, ɛɛ naawɔtwe da koraa yɛretwa ntoma, wei a yɛretwa ntoma, wei atwam, ntoma wei ne yɛretwa nti no, amma sika bi a yɛbɛtumi de ayɛ agyapadeɛ bi de aboa yɛn mma no ebia wɔn sukuu korɔ mu koraa mpo no, na yɛreto gu, yɛde repɛ ahodeɛ. Ɛno akyi nso yɛse atwam, ɛno nso ne yɛn nɛ nti no mesrɛ mmaa no titiriw na ɛyɛ a ne yɛpɛ saa, yɛnyae saa adeɛ no, yɛmfa yɛn sika mmoa yɛn mma na yɛmfa mmoa yɛn kununom kakra na yɛsɛ wɔn rebrɛ na biribiara nkɔ Meda kama. wo ase. Ade biribi de awaa mu. Ɔwɔ awaa mu ayi nkɔnka. Adeɛ bi a ɛbɛba so bia no, me nkatakyɛ ɔnyɛ biribi a na ɛba so a meyɛ bio. Meda ase. Ɛkyɛ yɛde to ɛna ebi deɛ ehu deɛ ɛfɛ, ebi nso deɛ ne nan fiafiafia tantantan na ɔde kyɛ akɔto ne nan. Wodwene ho a wonte ase. Abusuafoɔ, meda mo ase. Aberanteɛ bi se last year 2021 ɛfiri January kɔsi December no na ne yere atwa ntoma a obi nya yie no a ɔse metwa ntoma no bi aboa no. Moate saa asɛm no pɛn? Aha, metwa ntoma no bi aboa no. Nti ne yere in total no wɔtwa ntoma nine. Obi bia nso nwui. Afe no mu. Akuma ase awu, wɔn retwa ntoma. Nti metwa bi aboa no. Yo. Ne nyinaa nso yɛ nea yɛ ho. Yɛda mo ase abusuafoɔ. Sompa 93.1 so ara na motie no. Ah, sese deɛ yɛaba TV so. Nti bɔ mmɔden ara na hyia yɛn ntɛntɛntɛm. Sompa TV, tiatiatiatiatiatia. Ah, ɔhene yere bɛkyerɛkyerɛ wo akwan ahodoɔ a wobɛfa so a nneɛma nyinaa bɛtotɔ yie. Mmom yɛreka kyerɛ wo sɛ Power Specialist Herbal Clinic, ɛnnɛ wɔn a wɔkɔɔ hɔ nyinaa no, Wate nka sɛ yes ɔse firi a ɔmo firi nipa no koraa kɛkɛ kɛkɛ yɛfiri wo wie koraa a na yadeɛ no so ate aah OPD hɔ OPD hɔ no man bi kaa sɛ na mo OPD ha deɛ gyii koraa mma o gyii koraa mma aah ɛyɛ nokorɛ soso mepɛ sɛ obi kɔ power specialist herbal hospital OPD hɔ nom na ɔkɔ hwɛ n'ani so adeɛ na ɛhɔ ara ɛna afidie a ɛde wei yɛ ho esie Afidie a yɛde weigh yɛ ho, ɛhɔ na ɛsie. Wokɔ a, yɛ take wo weight, yɛfa wo wei, yɛfa wo wei, yɛfa wo wei. Wopɛ sɛ wo diagnose diabetes, pressure, yadeɛ biara. Oh, lab technicians no yɛ adeɛ. Lab technicians no yɛ ade papapapapapa. Ɛyɛ graduates. Ɔno ɔfa ne ne nkorɔfoɔ no wɔ Nust, Kwame Nkrumah University of Science and Technology hɔ. Ɔno a ɔyɛ sua nnuro ho nimdeɛ no. Enti meka kyerɛ wo plain sɛ ɛyɛ hepatitis B ne yadeɛ nniɛdenfoɔ biara. Me kaseɛ mu abu, me nsa mu abu, me yam ho hwee nyɛ yie. Seesei deɛ Wɔse mento mma sɛ kɔmpɔ yadeɛ no sɛ ebi wɔ wo fie, wo yere, w'asɔre ba, wo nua baa anaa wo busuani bi asase yɛ develop esi ne menem hɔ aa woa hunu plain nipa deɛ wo hyia no a n'anim ha ne ne mene mu ha na ehunu kane. Wɔse bra wɔnyɛ wo one cedi wɔnyɛ wo one cedi wɔse wɔyɛ ma wiase nyinaa hunu sɛ yes yɛntwa wo picture before and after tiatiatiatiatia wɔse wɔkyena nɔpa fa deɛ kɔmpɔsi ne mene mu bra wɔgye first person wɔbɛba ahaa wɔ wɔ wɔyɛ akyɛw free Wɔkaa sika a wode firi baabi a woteɛ baeɛ, sɛ wofiri Atonsu na ɛkɔeɛ a, wɔde wo kaa sika rema wo. Tiatiatiatia experiment ɔyɛ ma wiase nyinaa agye adi sɛ deɛ wɔreka no yɛ nokorɛ. Awoɔsɛm, typhoid sɛm, aah, yadeɛ biara yɛ a ɛgyegye nnipa dasani wɔ asase yi soɔ, eh, wɔse bra na wɔhwɛ ama wo. Wɔse yadeɛ bi asɔ me nantini, asɔ me nankoko mu, asɔ me sisi, eei, wɔse gye sɛ woamma, gye sɛ woamma. Ɛyɛ nokorɛ, maame yi na Kwasi Broni frɛ no Dubai bɔɔ n'aba so. Ɛɛ, ɛnyɛ Ghana foɔ na ɛbɔɔ n'aba so o. Ɛnyɛ ɛnyɛ Food and Drug Authority ɛna ɛnyɛ Ghana Medical Service ɛna ɛnyɛ Ghana Psychic, Psychic and Traditional Healers Association. Ɛɛ, ɛyɛ Broni fitaa, America broni, World Changers Summit, World Changers Summit ɛna ɛbɔɔ n'aba so. Yɛfɛ nnipa no categories na nnuro yɛ mu no deɛ. Maame no na ɛbɔɔ n'aba so kɔɔ fɛ yi ase. Fɛ yi ase. Ee, obi ka kyerɛ me sɛ saa kuro no yɛfrɛ no hwɛ wiase. Ah, fɛ yi ase na menim. Ah, fɛ yi ase kuro no asa koraa wobɛwura putuo gya no. Ah, ah, wɔne Jasbo filling station ɛna ɛdi nhwɛanim, Mr. Gobit filling station no. Ah, wɔne no na ɛdi nhwɛanim. Ah, me wife ne papa no no. Mhm. Ah, akoa bi, ɔsɛ, ah, wife papa, wabɔ da mu anka abɛka sɛ me wife papa ni. Ah, adasa, obiara pɛ deɛ adeɛ wɔ. Okay. Ah, ɛhɔ a, fie no a aborosa tenten no a ɛne de nhwɛanim no, wode awura mu na kɔhwɛ w'ani so adeɛ. Numbers no yɛ 0244 54 44 22, 0244 54 44 22, ɛna afei 0555 79 78 78. Frɛ no seesei a sɛ Eh kɔmpɔ problem no a woka no eh me sister bi wa develop kɔmpɔ ahaa thyroid ne tɛ ne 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 din paa no thyroid ah eh wanya bi na mempɛ sɛ mede ne bɛkɔ me yɛtwa no mene ehu ahaa nti mede ne ɔba ɔbɛma waduru anom na wɔde bi atare so bere tiaa kɔmpɔ na ayera forever and ever hwɛ Wo deɛ wo deɛ wo deɛ wo deɛ wo deɛ ok ɔhoɔ bi aba na ɔhoɔ ba yɛtie n'amanneɛ nti momma yɛne no nni nkɔmmɔ ntɛntɛm so. Ah, ɔnye maame mo akɔ aba. Yɛ agya. Wo ho yɛ? Awurade Nyankopɔn adom pakyɛw me ho yɛ Yoo. paa. Pakyɛw de sɛn? Mepakyɛw yɛfrɛ me Ɔbaayaa. Ɔbaayaa. Okay. Ɔsɛ Asantefoɔ to din bi yaayaa. Na wobɛbisa saa deɛ no wɔto yaa mmienu toa so saa. Ah, ɔbaa bi yɛfrɛ no yaa baayaa biara no. Yɛtwa nti yɛse yaayaa. Aha. Okay. Ah, obi so de Kwasi Kwadwo ɛwɔ Asokɔ Mampɔn. Na ɔka trɔtrɔ. Yɛfrɛ no Nuntan. Ɔno ɔyɛ a na wakɔda ne kaa no ase na ɔde hama kwa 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 ada ɔbu exhaust pipe no. Aha, ɔsɛ ɔfa wobu exhaust no saa na wo ba na kaa no purum purudodododo. Ɔsɛ wo mma bɛn Mpɔnkye dwane, nkraman nyina dwane. Awurade, ɛyɛ asɛm o. Okay, ɔba ya memu akɔ aba. Yɛagya. Pakyɛ wo firi hene? Mepakyɛ me firi Bonwire. Kai, Asante aburukyire no hɔ. Ah, mo mo bɔ mmɔden na mo kɔ ano deɛ efiri anto ɛkɔ deɛ ayɛ agbɛsɛrɛ. Ɛɛ, na Bonwire obi anya mpi wɔ hɔ. Ei! Kuro a tourist paa amanfoɔ mbɛhwɛ kente, aborɔfo tumi kɔgyina hɔ hwɛ kente a ɛyɛ nwono saa na ɛyɛ ne nwanwa sɛ nipa ne na bɔ nwira kwan ok deɛ ɛpie dwaben kwan mu no deɛ ɛyɛ na nea ɛfiri antoɛ kɔ no kai ɛkɔ kɔfa ma pɛ Ah, sɛ kuro no yɛfrɛ no aman pɛ o na yɛyɛ ayɛ no aman pɛ aman pɛ. Ah, ne yɛyɛ out, outreach program no. Ah, akwa bi sɛ ɔfa no da bɛn ne yɛbɛkɔ aman pɛ. Saa ɔse kuro a ne din yɛ ne dɛ ɔpɛ so ɔtena so paa baako ne aman pɛ ɛna ɛma ase. Ma ah, ma ase. Wobɛkɔ akɔ wobɛkɔ ha da hɔ wɔ ho. Yo. Ah, sɛ ɛwɔ yɛ baase. Ɛti ah yo. Yo di ɔbɛkɔ akɔtena hɔ. Yo. Wode ɔmo bɛkɔ. Okay. Ah. Ah, oh yeah. Ah, hwɛ mu. Ah, yo. Ah, yo. Ah, yo. Nye ye mpa mo yɛnkɔ yɛnkɔ asafo market ɛhɔ station hɔ. Oh, ada na ho ana ɛkye wɔ. Obi kura wo bɔ odi wɔ parliament. Ahemfie wonni akokoduru a mɛnyɛ twi. Abusuafoɔ moma yɛnkɔ mobobɔ kuro din a ɛde asɛm bɛba. Wonim onyina no fu. Ɛwɔ nsu yɔɔso kwan no so. Agya agya te ase yɛ kɔ gɔɔso fa ho yɛ dɛn na yɛ kaa kɔ sɛ yɛ. Ɛɛ me nua afia kwan du maame kwan du ɛɛ baabi a wɔ bia yɛ kyea ɔwɔ pankorɔ no. Na kaa yi kɔ sɛ yɛ na ne kunu ɛɛfrɛ ne sɛ mɔduro he na ɔsɛ o. Yɛ kaa kɔ akɔ sɛ si baabi o na ɔsɛ ɛhefo ɔsɛ kuro no koraa menim mpo na nkwadaa bi rekɔ afuom ɛna ɔsɛ ɛ akwadaa yɛfrɛ ha sɛ nom sɛ mpakyɛ yɛfrɛ ha sɛ ɔsɛ onyina nufo na me sister da fam na fon ne da baabi. Oh, dua mpɔmpɔ na menim. Sɛne Accra road. Oh, ɛna onyina nufo ɛwɔ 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 kutu yɛ ɔso kwan so. Wofa hɔ Edin bobɔ deɛ kakatakyɛ woka sɛ wokeka a me ara na menim deɛ nti a. Menim deɛ nti a wɔtotoo saa din no. But ne nyinaa wɔ ase o. Dabi, aka ne tete no wokyekyere kuro wie a, wɔn kɔ abisa o. Kuro bebree kɔ abisa. So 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 no nyinaa de yɛde to nsuo. Ɔfe nso, Tanɔ so, Anyinam so, Tɛbɛ so, Tɛbɛ so, ne nyinaa yɛ nsuo din. Ɛna ɛyɛ ebi wɔ so so a, ayom so biara yɛ nsuo. Ayom biara yɛ nsuo. Wopɛ baabi a edin paa wopɛ sɛ ohu kuro din a, kɔ Asafo market. Ah, yɛfrɛ baabi nso Samanhu. Ah, Samanhu. Wo na wokɔ kan sɛ ma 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 yi, wo na wokɔ kan. Kan. Wo da nya bɛpra to me so. Wo nso kan. Program no nyɛ prophet ni ɛyɛ program. Wo nso kan. Ade na keke din ni abobɔ awie. Kakyɛkyɛ yɛnkɔ ani. Ɔma yɛnkɔ computer so adwadie mmra. Yɛkɔ ba. Yɛne yɛn nuabaa yi bɛkasa. Akasa mo wayɛ ade. Ɔno deɛ na ehia. Samanhu. Sɔfo yɛ ama wanya nye nsɛm bi ho pii saa mesrɛ wo. Ɔwɔ pɛ sɛ woka asɛm bi na wobɛhwɛ m'anim a na wayi w'ani wobɛhwɛ w'anim a na wayi m'ani mesrɛ wo. Wonni akokodu a ɛnyɛ twi. Afei na wo wobɛka gu m'asom sɛ me na menka. Woka sɛ mmɔne nti na ɛkyɛ din. Na meka kyerɛ wo sɛ saa nɔma wei yɛkeka a Deɛ ɔyɛɛ ho nti wontumi nka bi. Wonya nka wobɛka bi paa. Ɔyɛ ne ho dɛn? Ah, yɛkɔ agya hɔ. Ei. Yɔnko bi. Eh, Sɔfo. Ɔyɛ half caste. Ɔfa kwante bi ato ne ho so. Na yɛ a wɔsɛ mɛkala no mmoa me. Okay, moma yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho na yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwea, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabia Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Chale, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Chale, I, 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 I drink beer, oh, but, but this club beer, chale. I, I, I wan describe am. You, you dey listen, hello? listen, bro. Ah, Charlie, so okay, the, the taste no, e dey like oh, the, the taste no, how, how, how I go describe am? The taste dey, the taste, the taste dey like, Charlie, taste dey deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Uncle Sam, me sɛ bra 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 bra. Doctor Mensah a wɔda Doctor Mensah Herbal Clinic no ano no, na wɔno deɛ na wɔde yɛ adwuma yi? Eei ɔbaa, woato mmara. Seesei yɛfrɛ no Doctor Wonder. Yoo sorry oo, Doctor Wonder, na saa din no koraa wɔnyaa no wɔ ya? Broni bi oo na ɔde abibiduro sa no yadeɛ, na broni no ho tɔɔ no no, na ɔse oo you are wonderful doctor, ɛna ayɛ Doctor Wonder seesei aka hɔ no. Mese nansa yi ara mekɔ hɔnom na nnipa bu abu fa so no, wɔyɛ adwuma. Ampa oo, da biara wokɔ Doctor Wonder Herbal Clinic a, nneɛma ɛkɔ anim paa. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, Dɔkta Mensah seesei ɛbɔ no mmara ne Dɔkta Wonder no, bere biara wɔyɛ research, wɔsua deɛ, enti nimdeɛ mu no wɔkɔ n'anim da biara. Ɛtɔ da bi a ɔne n'adwumayɛfo no nyinaa kɔ Bobiri Forest kɔkyerɛ wɔn adwuma no ani so. Seesei yadeɛ biara nni hɔ yɛ a Dɔkta Mensah osuro no. Na hwɛ sɛ ɔde abibiduro asa buroni fitaa yadeɛ ma no abɔ ne nsam ama no. Sɛ woyare na woduru Dɔkta Mensah ɛbɔ no mmara ne Dɔkta Wonder hɔ a, wo haw nyinaa to atwa. Seesei sɛ meka sɛ mebobɔ yadeɛ ahodoɔ din mmaako mmaako a, adeɛ bɛkye yɛn. Sɛ wote nka sɛ woyare a, kɔ Dɔkta Mensah Herbal Clinic. Deɛ ɔde abibiduro yɛ no deɛ, ebinom nte aseɛ bɛsi nnɛ. Ɔrekɔtwi, ɔne Guinness Depot na ɛdi nhwɛanimu, anaasɛ ka sɛ wobɛsi Dɔkta Mensah Junction. Numbers a wobɛfrɛ nie, 0271 173 551, wei yɛ WhatsApp, anaa 0245 958 768. Deɛ ɛtwa toɔ yɛ 0209 500 273. Dɔkta Mensah, Dɔkta Wonder, ne nyinaa yɛ nipa korɔ no ara. Okay. Asɛm a ɛyɛ pataku dɛ ɛna ɔgye ho akyinnyeɛ. Wɔsi pataku odwa bi ewu da fikyiri a ɔsɛ ɔboa. Ɔhene. Ɔdabato ɔmo nkɔ Sompa TV ɛwɔ ɛɛ YouTube na ɔmo nkɔ nkɔhwɛ ɛɛ na ɔmo ntie bi ɛna Facebook nso Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ɛna afei Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Ɛbere pa mu no, deɛ aka no nyinaa no, yɛde bɛtoa so. Nti wɔn nkɔ Sompa TV, YouTube, na Sompa 93.1 FM nso wɔ Facebook nkɔhwɛ nsɛm a ɛnnɛ ɛda bɛma so no bi. Yoo, nsɛm a ɛda bɛma soɔ aah, wiase ni mu nneɛma bɛtwam, Nyame asɛm tim hɔ daa aah, Ɔbaa Yaa. Yɛnkɔ. Nana mpakyɛw medaase bebree. Anwummere deɛ medaase ne akwanya a wode ama me na ɛyɛ owura a me ne no san na kɛkɔ yɛ awareɛ kwan so na biribi nti antimi ama so. Mo anyɛ anware koraa. Ba wɔbɛbɔɔ kɔkɔɔkɔ. Ah, na kyerɛ sɛ ɛneɛ mfumpaa deɛ mu bui. Mfumpaa deɛ mu bui. Yo, yɛnkɔ. Mpakyɛw ɛyɛ Kwame Afriyie. Mpakyɛw. Mepakyɛw. Toa so. Mepakyɛw, ɛyɛ bɛrima no a me ne ne san ne yɛfrɛ no Kwame Afriyie, Charles okay. Nso Afriyie, a wanya ne baabi kɔ mfie mmienu ni. Me ne no bɛnyaa abɔfra baa yɛn ntam. Ɛyɛ eh, Michael Owusu Afriyie. Na mpakyɛw, kasa ne ne nya mu na abusua no. Mɔtena mfie mmienu pɛ. Mepakyɛ yɛtenaa bɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa emu no na me ne me nyinsɛeɛ nti mepakyɛ akwadaa no hwɛ mu na ɔhwɛ no kama ɛbɛto abɔfra no din kama nti mmerɛ mu na afei ɔsɛ nneɛma mu ayɛ den kakra na me so me support bi hwɛ akwadaa no ayɛ sɛ akwadaa no abɛnyini wɔ 10 years nti mmerɛ kakra mu na Ɛyɛ ba lockdown no mu no ɛna ɛyɛ Kwame Afriyie ɛkɔɔ ne nsa ma ne kra akyi nti abusua no maa maso tee ɛma yɛkɔ ayie ɛwɔ Akomadan. Saa bere deɛ na wonyɛ yere. Mepakyɛw daabi. Na awareɛ no agu. Mepakyɛw. Asetena no mefa nsa Asetena asetena no na emu na ate. ɛfiri hɔ yoo yoo. Nti abusua no maa mehu sɛ sɛdeɛ ɛyɛ wɔn dehyeɛ ɛyɛ abɔfra no wɔntumi nyi no ɛnyi ne to twene. Nti akwadaa no papa so yɛɛ biribi wɔ wɔ gyaa Kumasi fie. Nti abusua no maame hu sɛ wɔn bɛkyɛ na yɛde me ba no fa mu deɛ de ama no. Mahwɛ anim ara mfie mmienu atwam. Akwadaa no hwɛ no so so nsisi so. Wɔhyɛɛ bɔ sɛ wɔbɛhwɛ akwadaa no ama me so ne hwɛ no nsisi so. Nti maa mede asɛm no too mpanyinfoɔ no, ne nyinaa anwie ka. Ɛyɛ barima a ɔdi adeɛ no, yɛfrɛ no Mister David ɛne Kwadwo Bonsu, wɔn nyinaa wɔ Akomadan. Nti mmerɛ a tɛm biara mefrɛ no ɔse mefrɛfrɛ no ɛde akwadaa no ɛhwɛ ɛreha no. Na meka kyerɛ no sɛ papa akwadaa no abue sukuu. Time a mɛbusa sɛ fa sika bra no, wosɔre akɔfa 2 million, 200 Ghana, more than 4 months, womfa sika mma. Mebusaa no ayɛ sɛ wo ne me ɛyɛ kasakasa. Ɛna meka kyerɛ no sɛ papa deɛ ɛwɔ hɔ no ma menhunu deɛ wopɛ sɛ woyɛ. Papa no ka kyerɛɛ me sɛ ɔnni biribi a ɔne me yɛ bio. Ɛyɛ 3 million last term ɔde maa no no, ɛno ara no no. Nti ɛkwan a mefa so a mehwɛ me ba no deɛ, ɛnyɛ n'asɛm. Ɔnni sika bi a ɔde rebrɛ me. Nti ɛmaa me nso so m'ani beree sɛ abɔfra no wanyini sei ɔrekɔ 10 years. Eh, school no so a ɔkɔ no so eh, sɛbi ɛka ɛwɔ mu. Nti mentumi nnya akwaraa no sɛ ne hwɛ no bɛyɛ basaa. Na sɛ mehwɛ anim a sɛ ka ɔbɛnya asɛm da bi aka akyerɛ me sɛ eh, sika a ɔde bɛhwɛ akwaraa no ebi ɔbɛma me sika na mede asɔpɔto but ne nyinaa nwie ka. Nti sɛbi me soso menni boafoɔ, menni obiara. Na nso metie Sompa FM ne Sompa TV na sɛ agya mo adaroma mede asɛm no ba abɛdan mo. Yo. Na deɛ ɛwɔ hɔ no. Maame no asɛm no ɛyɛ tiatia na uh, mo adaroma momma menkyerɛ asɛm yi mu kakra. Uh, da bi a mɛka sɛ sɛ woanhwɛ wo wɔfaase a aban biara nkyɛ wo, aban mmerɛ biara nni wo. Uh, woanhwɛ wo nana a aban mmerɛ biara nni wo. Saa ara na sɛ wo kunu wu gya wo ba na deɛ ɔdi adeɛ anhwɛ no a, mmerɛ biara nni no before God and man. Sɛ wode no kɔ dɔf so seesei a, agyapadeɛ a ɛwɔ mu no a ɛsɛ sɛ akwadaa no nsa ka no deɛ no, ɛno ho asɛm nko ara na wɔbɛka. Nti maame, asɛm no a ade abɛto hɔ no, hwɛ a wɔnhwɛ no no, yɛka sɛ yɛbɛtumi asi nkonnwa ha anaa yɛbɛnya mmara biara sɔpɔto sɛ adɛn na wo nua wuo na wadi n'adeɛ na wonhwɛ ne ba no a, ɛnyɛ yie. Na mmom agyapadeɛ no a barima no yɛeɛ no deɛ, ɛnyɛ ɔdeadini no dea. Momma menkyerɛ asɛm wei mu paa. Ɛɛ. Ɛneɛ obiara wu, me me wɔfa Kwamhene a owu yie a me madi n'adeɛ sɛ Kwamhene. Na akyiri adeɛ so yɛde maa me wɔfa yɛ Aboaten yɛ ɔwɔ Spain. Me wɔfa no se me ntena ne nan so nti more or less no me na medi adeɛ no. But eh ne fie a osi de maa ne mma no ogyaa ma 19. Me manyi ɛdan baako koraa, menhia. saa adeɛ no. Apart from that, ne ntoma a ɔgyaeɛ, ne honam mu nneɛma no, I didn't take one cloth because me ntoma a mato no wiase ha no, mentumi mfira nwie na makɔ asamado. So ho. Enti deɛ meka ne sɛ, uh, sɛ nkwadaa no pa a, wɔbɛka sɛ wo na woasi yɛ papa nan. Enti bi a Yɛ papa flat deɛ use but me so so me wɔ me flat sɛ me so masi me deɛ so ho nti abusuafoɔ eh, me nka sɛ masi me deɛ mɛka sɛ masisi me deɛ eh, Nyankopɔn tumi mu nti nti deɛ meka no sɛ eh, sɛ wokɔdi adeɛ koraa doesn't mean sɛ Agyapade, obi wɔ hɔ se, na me me a medi adeɛ, me deɛ wɔ he? Hwɛ! W'asɛm ɔya papapapapa nti kyerɛ sɛ na wote hɔ sɛ wo nua no bɛwu na wadi adeɛ na woanya dan ada mu na w'ankasa so woyɛ wo ho dɛn wɔ wiase? Nti maame, asɛm a wode abɛdaa yɛn no, mmoa a ɛbɛtumi de aboa wo paa ne sɛ Ɛɛ, barima no agyapadeɛ a ɔgyaeɛ no, wo ba no bɛnya ne kyɛfa. Ne mma yɛ sɛn? Mepakyɛw, nkwadaa no, wɔyɛ mmiɛnsa. Ɛɛ, mmienu wɔ baabi. Mepakyɛw, ae. Ɛna wo nso deɛ baako. Mepakyɛw, ae. Ɛɛ, efie a wɔsii no Kumasi a na ɛwɔ hene? Mepakyɛw, Kronom Afrantwo. Seesei hwanom na ɛte mu? Mepakyɛw, ɛyɛ Owura David. Ɔna te fie hɔ ɛna ɔde bi so ama ahe. Hwɛ. Ɛdahafoɔ wɔ hɔ. Ah, ɔno anya baabi atena ɛde bi ama ha. Ɛna abusuani baako so te hɔ. Ɔno nso ɛfɛ na fia. Ɔno nso te nti mpie mmiɛnsa akɔdi abusua ho mpakyɛ. Ɛna ɔno ɛwɔ sɛ efie no yɛ aborosan. Mepakyɛ yɛ ɛyɛ boys quarters ɛyɛ boys. Ah yo yo yo. Ah abadwafoɔ yɛ sɛmpa. Asɛm wei yɛaka aka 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 ma ɛti paa yɛn. Sɛ interstate mmara no, obi yɛ ne kunu a? Me ba kyerɛ daabi. Okay. Ne maame ne ne papa wɔ hɔ? Me ba kyerɛ daabi. Ɔmaame ne ɔpapa nyinaa afiri. Oh, fine. Ayie no koraa me kɔɔ bi. Ɔmaame wui me kɔɔ bi. Yo. Therefore, agyapadeɛ no nyinaa yɛ ne mma dea. Sɛ ne maame anaa ne papa te ase deɛ anka ɛsɛ sɛ wɔn nya bie. Na sɛ wɔn wu a, Wɔn maame ne wɔn maame ne maame ne ne papa deɛ no ɛkɔ mma no hɔ ɛnkɔ kunani no hɔ. Kunani koraa deɛ ne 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 n'ayi ne ne deɛ no yɛ ketewaa bi. Ahaa sɛ ɛda a wɔsiiɛ no adampɔn 19 16 na ɛwɔ mu a okunani deɛ ɔyɛ kuna deɛ yɛ 3 na nkwadaa no deɛ yɛ 9 ne mma no so wɔn yɛ 30 o ɔyɛ baako pɛ soso a ne deɛ yɛ nine. Na ne papa te ase a, ɔno ɔnya one, na ne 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 maame nso so ɛsɛ yɛma no one. So ahu? Wɔn awudi a, ɛkɔ ka nkwadaa no deɛ no, ɛnkɔka kunani deɛ ho. Asɛm no nyinaa no no. Nana mpakyɛ o. Mhm. No, eh, ma, ne maame te ase a, onya dampɔn mmienu, ne papa nya mmienu. So wɔn mmienu nyinaa awu deɛ a, four no saa kɔka ma no ho. Nti ɛma no bɛnya 13, ne kunani no anya three. Simple calculation. Okay. Eh, mpakyɛ production team no deɛ na mo ayɛ afa ho? Yo. Uh, megye di sɛ baabi a bere no aduru no, uh, sɛ yɛbɛtumi abɔ uh, voice no deɛ but aka sima mmienu na nɔnwɔtwe ne fa bɔ a yɛne Abe Herbal Clinic ɛbɛkasa. Uh, abusuafoɔ, momma me sima du bi na me ne Maame Abe ɛni nkɔmmɔ. Uh, nkɔmmɔ no akyi no, Yɛbɛtie nea deɛ ɔdi adeɛ no ɔreka. Wanya akwae ati bi mu ɛna wasan de bi ama ha yi. N'asɛm ɔya papapapapa. Na ɔno ara nso so ɛsi bi nso so a na ɔde bi ama ha yi. Na wayɛ dɛn? Okay. Ah abusua sɛdeɛ meka no maame Abbey waba abɛtena ase ɛnnɛ deɛ eh, wɔde ne nurse baako Sompa FM. Ah, ɛna uh, Okumpa Dani never say die ɔno nso ɔka ho waba. Eh, abusua momma me kwan na me ne Maame Abbey nni nkɔmmɔ. Eh, mo atete sɛ ɔbaabasia bi wɔ hɔ a wɔwɔ sickle cell aduro. Saa yadeɛ a yɛfrɛ no sickle cell no, eh, m'ani firi adi a mebɔɔ nnuro ho dawuro bɔe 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 no, mentee bi da sɛ obi wɔ sickle cells ho aduro. Eh, saa yadeɛ no, Wɔto sensɛn wo kɔn mu a na wɔama wo expiry date. Wo life time no na wɔatwa ama wo sɛ woduru sɛ yɛ a mede wo bɛkɔ. Wopɛ o wompɛ o mede wo bɛkɔ. Akum nnipa bebree na Onyankopɔn ayɛ adom ɔbaa basia bi anya ho aduro. Wɔbɛka yɛn ne yɛkaa so ɔboa. Maame. Aah sickle cells deɛ me yɛ bo afari me bɔ nnuro ho dawuro yi me mmɔ obi da ɛnni ɛnni America ɛho aduro nni Germany ɛho aduro nni baabiaa maame yi se me wɔ ho aduro nti da adi kan a maame yi kaa so wɔ ho aduro in fact maano antumi ankɔ mu kɛse na me suro kɔsi sɛ me ara mɛde nnipa bi kɔɔeɛ na nka wɔn aduru point paa nka ɛsɛ wɔn bɛkorɔ sɛ na wɔn ani nyinaa yɛ yellow na mede wɔn kɔɔeɛ no maame maa wɔn nnuro na nnuro no san na na mefrɛ maame aka sɛ maame wɔn nnuro no asan wɔn nom nnuro no 5 days maame wɔn nnuro no asan na da bɛn na wɔn agye bi ɔsɛ aduro bi ɛni hɔ bɛ no ano ɛyɛ ade ne saa no no oh maame yare kakraka wei. Menim sɛ bi a 3 to 6 months paa na ade bɛsa. 5 days ɔsɛ no ara no wopɛ a yɛnto nkyea ɛne nnɛ. It's about 2 years, more than 2 years, ɛkɔ ɛbɛyɛ 3 years koraa ni wɔn angu, but na nka doctor kyerɛ sɛ within the shortest possible time no ɛsɛ sɛ ɔmo wuo. Hɔ a na mekɔ bɔ me nsam maa maame yi gragragragra. Maame no ɛnɛ waba ha. Maame Abe. Ah, apart from that, wode twerɛ kɔ a, Agyaba Kwaku a, hɛɛ! Etwerɛ yɛ adeɛ paa yi, yɛ adeɛ n'ani yɛ den. Na mese Maame Abe, mesrɛ wo, etwerɛ no so menka. Wɔse ka. Ei! Maame wɔ no aduro, yɛse onya age bi deɛ a, ɛnko. Wɔse hwɛ. Maame yɛ sɛ watɔ gya mu ɔsɛ hwɛ mmeranteɛ hena wɔha adwene o watɔ po mu koraa maame abe me mu akɔ aba gye ama ne gye ho no ara ne sɛ woyɛ nokwafo wɔsɛ sɛ woba ma soɛ na yɛade ade baɛ no menni ho aduru a mɛka kyerɛ wo Na aseda nka Awurade sɛ yadeɛ bi a wokaa sɛ wosɛ biara wosa ampa. Wonderful. Maame akɔ aba bio. Mmom meba wɔ hɔ kane no deɛ na wɔ hɔ no sua seesei deɛ oh, waba mu. Sese waso wahu biribiara life. Ah, Maame Abe, eh, sese me me ni nkɔmmɔ mfa hole in heart ho. Wo ka kyerɛ me sɛ ayo eei kɔlɛ o kɔlɛ maame deɛ ɔde mpa yɛ na ɛhyɛ aseɛ ɛnɛ wa ama Nyame abɔ no ahoɔden mpa. yɛda wo ase ɛnɛ nso bi Awurade yɛaba o yɛsrɛ wo fa kasa fa yɛ mu kyerɛ wo mma sɛdeɛ woyɛ adwuma fa yɛ mu no Awurade mfa yɛ asɛm nhyɛ po ase na mmom ma yɛ asɛm ntrɛ ɛpo no so ne akyire ɛne baabiara na wo mma a wɔn hunu amanneɛ ɛma nyɛ ɔgyeɛ ma wo nkra mfa aseda ma wo Jesus wo din mu ne yɛbɔ mpae Amen. Amen. Wiɛ, akɔ aba bio eno. Yɛ agya. Mama akɔ aba no sɛ tere wɔ ho. Akɔ aba no nko agye tam no. Ayɛ hwee. Mɛ wo ma me kwae a me kora mɛ nnɛ kya. Papapapapa fi sɛ menim deɛ wotumi yɛ. Menim deɛ wotumi yɛ. Dabi na mpɛ sɛ me ne ne kɔ bush kɔhwɛ nnuro no ɔtete no. Mekɔɛ sɛ ɔmɔkɔ. Yo, maame, amanfo retie wo. Ah. Deɛ ɔwɔ ne sɛ secret sex ne deɛ ɛne yɛagye baabiara. Ah. Aburokyirefoɔ ba ɔman yi mu deɛ baabiara. Da biara da adeɛ bɛkye yɛnya kora bi a nipa bɛ sɛ five deɛ. Ɔmo ba ɛbɛsa wo ho yadeɛ. Ɛne ɛsɛ sɛ deɛ in thousands o. Oh, ɛbɔ boro so koraa nti. Eh, obi a ɔmeka sɛ yi, ɔnim obi a ɔwɔ sekrɛsɛs no, ɔmfa no mmra. Ɛtwerɛ, wɔn a ɛbaeɛ nyinaa deɛ obiara ho atɔ no ɔkɔ. Seesei sɛ aka nipa baako pɛ na n'ano ɔbaeɛ, ɔno nso ne ho bɛtɔ no ama no wakɔ. Eh, seesei wonim, nkwadaa na seesei paa mewɔ wɔn so. Akwadaa bi wɔ hɔ a yɛwo no a n'ano nsɔ nsuo, yɛsɔ ɛyɛ nsuo ba. Saa nkurɔfoɔ no na ɛsi yɛsɔ. Akwadaa bi wɔ hɔ a ne ti kakrakaa. Aduru a, Tumor. aduru a yɛma Nkwadaa no sɛ ne tiri so a ɛbɛmoa ayɛ ketewa Nyame adom aba. Wowɔ saa aduro no? Ae nti akwadaa no tiri so paa a fa no bra ɛbɛmoa ayɛ kakraa bi. Ebia akwadaa no pɛ sɛ ɔyɛ akyakya. Akyakya deɛ mente sɛ obiara me deɛ nsɛm deɛ obiara nkaa bi da na mepɛ sɛ meka. Ɛɛ akyakya sɛ akwadaa no ɛɛhyɛ ase ayɛ akyakya fa no bra n'ano yi baako aba. Yasa yasa baako pɛn ɛna n'ano baako aba ɛnora ɔde no baeɛ no ɛkɔ fam koraa nti meyɛ gyidie sɛ ɛnkyɛ koraa kyakya no ɛbɛkɔ seesei ɛɛ kɔmpɔ yɛtu aseɛ ɛna seesei yareɛ bi wɔ hɔ a kan tete no ne yɛfrɛ no kum ahemfo Ye. ɛbɔ wo mene mu a woyɛ dɛn a wobɛwu ɛno nso Inside hɔ ɛbɔ inside ɛbɔ wo mene mu inside ɛna a yɛsɛ ɛpae mpɔmpɔ kɔ mu bɔne. Saa. Ɛno nso Nyame adom yɛanya ho aduro. Abɔ, abɔ yi a ɛbɔ nipa afono a kan tete na aboa bi hyɛ mu no, ɛno nso n'aduro aba. Yɛde ma wo a n'anum ɛsɛ aboa no firi tɔ fam na ɔwu na kuro no wuo. Seesei yareɛ no deɛ foforɔ no baa na ɛba. Nti dada no koraa deɛ yɛgyaa ho asɛm ka efisɛ Mm, ɛdeɛ meka bankye case, mm, bankye seesei case. meka sɛ eh, Malaria ulcer ne obiara deɛ so deɛ ɔsɛ bi, meka typhoid a obiara so ɔsɛ bi. Ɛwɔ mu sɛ Ɛkɔ kɔkɔ kɔ a ɛsan ba abe herbal clinic deɛ nanso so far as obi aka no deɛ ɛno deɛ momfa ntare dan ho sɛ wokɔ ara na anyɛ yie a fa bra ɛneɛ 5 days me 5 days no nsan ho aduro no yɛ 5 days ulcer typhoid koko wobɛnom anaa werɛ fi Ah koko ɛhɛn wobɛnom koko Ah ɛyɛ sa ɔyɛ adeɛ na wodidi dwonsɔkorobo wobɛnom nkatekwan nkatekwan ɛna ulcer typhoid yɛfunu yareɛ biara nso wobɛnom koko. Eh maame Abe wo nnuro no ne nom no bɛyɛ ahomeka Ah, me wɔfaase bi kaa sɛ, Wɔfa, me deɛ mɛkɔ asɔre a eh, Bread of Life ɛna mɛkɔ. Asɔre a bread wɔ mu. Hɔ deɛ anyɛ hwee koraa no, Woankɔ soro ahemman mu koraa bread deɛ wobɛnya di. Nti wɔayi no bi wɔ hɔnom a wosɛ yɛabɔ mu yɛde bɛyɛ stew ama wo. Ebi wɔ hɔnom a. Ɛtwerɛ no wɔn di stew. Ayo. Sɛ low sperm count. Low sperm count so nso so nso. Bɛnom nkwan. Bɛnom nkwan. Yo. Ɛkyɛ sɛ ɛhɔ no bɛyɛ ahomeka wɔ mu clinic. Ɛnyɛ agorɔ koraa hɔ dɛdɛdɛdɛdɛ. Okay. Eh, Doctor Esa Agorɔ, edin a mede ama maame no no. Eh, ɔba na ɔne no kasa a, Esa Agorɔ, Esa Agorɔ, Esa Agorɔ, na ɔka n'asɛm paa. Eh, abusua, sɛ wokɔ sɔ no hwɛ a, ɛbɛboa wo. Sɛ wokɔ sɔ no hwɛ a, ɛbɛboa wo papapapapa. Eh, nsɛm a ɔkeka no soso, na woanhwɛ yie a, wobɛka sɛ maame yi nti nokorɛ ara na wɔka yi. Eh, hole in heart ne sei. Wo baa hɔ no na ase. Baako wɔ yɛn mantam hɔ ɔwɔ hɔ. Yeah doctor kyerɛ sɛ ɔwɔ hole in heart. Ah wɔn kɔ hospital bio nti sɛ deɛ ɛwɔ awofoɔ ne nsam. Ɔnenam hɔ n'ano a yɛyɛ yi so ɔbaa fie hɔ wayɛ kama. Wɔn a ɛnni hɔ no wɔn wɔ baabi no deɛ me wɔn na deɛ ɔwɔ me mantam no adeɛ da biara ɔba me fie. Ei. Mfa no nkɔ hospital bio. Doctor Esa agorɔ na Asa mɔte ne agorɔ nka ne no. yɛ sa yareɛ. Ɔba no wɔ kasa na ɔbɛka sɛ hia no. Na wokɔ hɔ a na wobɛnim. Na wobɛhu. Ah, mara foforɔ ni bi. Wɔ sɛ woba a wobɛnim. Ah, ah, abusuafoɔ ahomeka wom papapapapa. Ah, maame me ne no ayɛ adwuma mfie bebree na wɔnni me hwammɔ. Ade ama m'ani agye paa no. Wɔnni me hwammɔ. Ɔse ekuro paa Ɛne yɛse ekuro wei deɛ deɛ ɛnwu da. tatabe. Ɛte sɛ deɛn a ɛbɛwu. Watɔ bandage atɔ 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 atɔ. Ɛbɛwu sharp. Wawɔ ho mpaneɛ awɔ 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 awɔ. Sharp sharp sharp. Deɛ yɛse honhom taa akyire koraa na me deɛ me sa na me koraa me ho Ah, tɔ me. yɛse abayifoɔ bobɔ so nam ne ade ade no. Nana obi baeɛ sɛ ɔbɛka n'anum asɛm akyerɛ me na mɛto ne bɛyie ama no. Ɔwɔ Hwɛ. bayifo ɛna ɔwe ne mma ɛna ɔyɛ sei na me sɛ awuraa woyɛ abɔdam. Woyɛ abɔdam. Ɛdam na woyɛ abɔ no, wowɔ ɔbɛɛfoɔ, wonim adeɛ a yɛfrɛ no bɛyie? Wo mma no dodoɔ sɛn na woawe wɔn? Ɔse, sɛn na ɛwɔ so, obiara nwui. Woawe wo maame? Ɔse, daabi, nka mekɔwe no, manya anwe no, ɛna mayɛ sɛ nsa gu wura na mese, hwɛ, ɛdam na ɛbɔ wɔn. Bra na memmɔ wo aduro na w'ani so ntete wo. Ah, no yadeɛ na ɔde Ɛyɛ keka saa yadeɛ. no. Ɔse sɔfoɔ bɛyɛ sɛ nan aka akyerɛ no sɛ ɔbɛyifoɔ ma yɛse yɛbɛtua ma no ɔmo ayɛ a ɔmo Ɛyɛ sɛ wanya mental trouble, Mental problem adwene nti. mu haw, ɛno nso so aduro hɔ. Ah aw nti ɔse asɔfoɔ se ɔbɛyifo yɛsɔ no oil yɛsɔ no foda water yɛyɛ ne se ɔbaa na mese maame ɛdam na wobɔ typhoid na abɔ afa otirim bra na memmɔ wɔ aduro ɔsan nyem koraa ka ho bra na memmɔ aduro Ɔse maame dabi o meyɛ bɛyifoɔ nti mepɛ sɛ wotu ma me nanso wodeɛ tena ase mentu bɛyie no ma wo gye aduro wei wonom yɛ a bɛyie no bɛtu ɛnɛ ɔbaeɛ ɔda me fam twetwetwe ɔsere me wayɛ kama afei wo nso wo ma no ɔse dabi ɛse dɛ me nso da yɛ hu bi ɔse typhoid na ayɛ wɔ no typhoid paa ne tirim ah ɛna ɔbɛbɔ hɔ nyem a na biribiara bɔfa ne tirim ɔbɔ ɔtumi bɔ dam ansa na wawo ɔwo yɛ ana nti Ɛno bi na na ɛyɛ no nti mede ho aduro maa no no last week sɛ last week na ɔbɛgye yɛ no ɛnɛ ɔbaeɛ ɔbaeɛ wayɛ kama. Meda wo ase maame wo ma no kwan a obetumi anɛkya wɔ yɛ adeɛ ho akyena anɔpa koraa na wɔda so kasa na ne nyinaa ne sɛ akɔhene mpanyin sɛ wokɔ a na wohu wokɔ a na wohu ae okumpa Nana. Eh, wɔn a wɔretie yi wɔkyena anɔpa hene na wɔn nkɔ. Yo, Nana meda ase ne akwanya a wode ama me. Wɔn a wɔretie me mfa wɔn ani nkyerɛ mu wɔ Kumase Tanɔso Apatrapa New Site. Yɛkyerɛ mu sɛ woduru Tanɔso Apatrapa Junction a, woaduru yɛn asoɛeɛ ara, ɛne sa. Woduru hɔ a, asɔredan kyɛnkyerɛnkyɛn mmienu si hɔ. Ɛno na wobɛtumi de ahyɛ no nso paa. Presby ne Roman. Presby ne Roman, Nana meda ase. Ne nifa so ara wobɛhu sɛ taxi station, wɔasiesie hɔ kama. Ɛhɔ nyinaa yɛapenti no abee abee abee. Fo taxi no bi na ka kyerɛ no sɛ worekɔ Maame Abee hɔ. Obiara de wo bɛba a. Mate biara nnim, driver biara nnim hɔ. Saa na ɛteɛ. Ɛbere Hotel koraa sɛ kɛseɛ na ɔyareɛ wɔ hɔ no, no a, mm. ɔyareɛ no ano nyɛ den pii a, wobɛtumi Fa fam, anante fa fam. afiri Asoɛ junction no so aba Asoɛeɛ a, ɛnhyɛ da nwa koraa. Ɛnwa koraa. Ne nyinaa mu no, yɛde ahomabɔfoɔ mmienu ato hɔ sɛ wobɛtumi afrɛ yɛn na wɔafrɛ na wɔagye nkyerɛmu biara wɔ hɔ. Good. Wɔn a wɔhwɛ TV deɛ wɔnni problem. 0243. 0243. 34. 34. 53. 53. 92. 92. 0506. 0506. 46. 46. 02. 02. 08. 08. Nɔmba no deɛ yɛnsi so bio because ɛnna ɛyɛ adwuma no nyinaa. Saa na ɛteɛ. Wɔn nsa ka nɔɔma no ɛte sɛ wode ma ma no ti fi korɔ. Question bi a wopɛ bi a Anadwo biara koraa wɔsɔre tumi frɛ. bisa no anadwo biara. Ɛɛ sɛbe sɛbe bɛrima biara nni hɔ a ɔbɛka sɛ who who is that Dabi dabi calling. dabi dabi dabi. Mene wo mmienu na bɛbɔ nkɔmmɔ. Kama. Yo, yɛnsi numbers. 0243 0243 34 34 53 53 92 92 0506 0506 46 46 02 02 08 08. Wogu so ahomabɔfoɔ yi a, yɛbɛgye wo so na nkɔmmɔtwetwe bi a ɛwɔ hɔ no, yɛne wo atwetwe. Ne yɛka wo sɛ woba a, yɛ abra ntɛm. Yɛ morning devotion ansa na dɔkta atena ase. Awurade reyɛ nsɛnkyerɛnne. Wode wo nan si asase no so ara na Awurade ahyɛ aseɛ ayɛ ho nsɛnkyerɛnne. Maame bi ka kyerɛɛ me, ɔse, Mmeranteɛ hene, mekɔeɛ no, mammoaboa me ho. Nti mekɔeɛ na mese menni sika a mede bɛtɔ aduro. Na maame no bɔ mpaeɛ bi maa me. Ɔse, Mmeranteɛ, sɛ maame no si mpaeɛ no so mmienu a, ka yadeɛ no ɛkɔ hɔ yi. Wɔse yadeɛ no so tee. Ɔbɛfa kaa kwan ho korɔ ɔsɛ ɔfaa fam but ɔkɔ no na ɔyare paa. Yo, mekɔ wi no manka bi nyɛ nti me ne memisa maame nurse din na deɛ ɛbɛba no me ne no abɔ nkɔmmɔ. Maame nurse, wode sɛn? Mepakyɛw me din de Martha. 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 Martha, yoo. Yesu adamfo. Ah, wo ne maame ayɛ adwuma kyɛ wɔ ho. Ayoo, wayɛ adeɛ paa. Deɛ sɛdeɛ maame no ka no nyinaa, turudu. Turudu. Yoo. But mato aduro bi, trikilis, ɛno yɛ sugar. Trikilis. Trikilis. Sɛ wowɔ sugar. Trikilis. Diabetes aduro. Diabetes, trikilis. Ɔno ara na ato aduro no Me ara na mato ne din. Ah, yoo, Trikilis. yoo. Nti wopɛ a yɛnto nkyea. Yoo. Na bra Abbey Herbal Clinic. Yoo. Trikilis bɛtu aseɛ ama wo. Bɛtu aseɛ, wɔbɛkɔ hospital no yɛse wonni sugar bio. Hwee. Trikilis bɛtu aseɛ ama wo. Me ara na mato ne din. Ɛnyɛ Pakyɛw, ɔno. wode ama nipa bi ma a. Bebree Ɛnɛ koraa. koraa obi kyɛɛ me, ɛnɛ ne 3 days obi kyɛɛ me sika. Okay, obi kyɛ wo sika ayɛ ama me nte why? Okay. Mesi sɛ sɛ deɛ ɛkɔ so abɛhɛ ba ase because deɛ ehu o. Ayo. Mi ankasa koraa no nneɛma no bi wɔ hɔ a na afei na gya abɛhwɛ me. Mate. Nti yareɛ no deɛ yɛntumi nkeka ne nyinaa sesei sɛ sickle cells anaa syphilis sɛ prostate no deɛ ɛne deɛ tatahwe sɛ wotumi nwonsɔ a wobɛdwonsɔ Meda wo danaa ase. sɛ wodwonsɔ boro so nso so a Adeɛ bɛkye na dwensɔ no atwa. Meda wo ase. Enti yareɛ no deɛ obiara mfa ne haw mmra Abe Herbal Clinic na woba nso a wo ara ankasa wode anigyeɛ na ɛbɛkɔ. Meda wo ase. Abe Herbal Clinic deɛ ɛtatahwe koraa. Meda wo ase. Nana deɛ yɛka ne sɛ mpanyin se yɛkɔ nnomaa nnomaa kurom a. Yɛnyi mpirebuo. Meda ase. Meda wo ase. Maame fa mpaeɛ no gu so meɛnkɔ. Wodeɛ mɛyɛ deɛ na mpaeɛ no deɛ wobɛbɔ nti wodeɛ bɔ meɛnkɔ. Nyame ahoɔden yɛda wo ase. Yɛnim sɛ ayaresa deɛ yɛ wo dea. Woasa yadeɛ no a yɛbobɔɔ soɔ no nyinaa awie. Dodoɔ bi a wɔbaa hɔ, woagye wɔn nkwa. Ɛno nti, wɔn a aka nso, bɛgye wɔn nkwa ma yɛn nyinaa mfa aseda mma wo. Yɛda wo ase sɛ woayɛ yɛn saa, Yesu din mu, amen. Amen. Ma memfa nɔmba no ma wo bio berɛ a wɔsɔre akɔ yi, 0243 34 53 92 ɛna 0506 46 02 08. Naawɔtwe sɛ nɛ yɛbɛsan ahyia bio. Eeii abe abe. Doctor doctor ɛsa agorɔ ɛsa agorɔ ah wo baa na wobɛhunu kama kama sese dɛ wayɛ girl yeah okay afei moma yɛntoa so ntɛm so ntɛm so ɛɛ ɔbaa no akasa wie ɛɛ waka n'asɛm Ɛɛ, wei deɛ ɛnyɛ barima no a ɔware no no na anaasɛ ɔne no woeɛ na ɔbɛbɔɔ no kwaadu. Ɔse barima no te aseɛ no ɔyɛ no biribiara pɛpɛɛpɛ waano waano. Na mmom barima no kɔeɛ no, ee, wowu akyi. Agya barima, bra bɛhwɛ w'akyi ɛ. Bra bɛhwɛ w'akyi. Agya barima, oh, tena ase. Tena ase, good. Ɛɛ, onipa Haa me nana sɛ were no ɛbɛyɛ yie a nka bɛrima wote ase a na wayɛ were o ansa na ɔdomankoma wo de wakɔ. Ah, momma menkyea lɔya Mfum ne lɔya Asafo Gyamfi. Ah, alɔyafoɔ yi na ɛtaa m'akyi wɔ me dwumadie biara mu, lɔya bi ka ho. Ah, in fact, wɔn taa m'akyi dedededede. Ah, wɔn na ɛkyerɛkyerɛ yɛn mmara n'ani so, momfa mfa sei, monyɛ sei, asɛm ba a, momfrɛ nipa no, eh, mofrɛ no ɔse ɔnkasa a, ɔnkasa no ara na mode ka ho. Ah, ɔso ɔma a, ɔma no ara na moka. Eh, meda mo ase. Eh, ma lɔyafoɔ, alayɔfoɔ awe sika paa. Wɔn nni asɛm nni fɔ. Ah, nti me ne wɔka asɛm bi na wobie mmara a na ɛyɛ me sere. Eh, yɛn yɛn mmɔɔ lɔya title no deɛ, na yɛabene wɔ mmara no mu. Okay. Ah, momma yɛntie eh, bɛrima no so n'anomu asɛm. Ɛne sɛ me nua no ɔka baabi, me nua ketewa ɔka baabi, na ɔka baabi no ɛyɛ me sɛ mebɔ wɔn amaneɛ ne dɔ mu ma no ma na wɔne sɛ awuraba no awo so te ase. Ne yere no no but ɔne no awo. Nti ɛkɔba no sɛ nkwadaa no ne mma no yɛ foo. Ti asɛm a meka no yɛ o, ne mma no yɛ foo. Ne nua mma yɛ foo ɔho. Aha, wɔn yɛ foo. With different mothers. Obiara nko ne ne maame. Ah yoo. Na panyin no a ɔwɔ mu no, ɔde no kɔɔ sukuu kakra maa no kɔnyinii. Na wɔn a wɔaka no deɛ wɔyɛ nkwadaa. Ɔno no deɛ ɔde ɔba waba hɔ no ne mma no tɔ so ntere. Ɛne baako so. Nti no yɛn sɛ ɛdan no nkurɔfoɔ na ahan a wɔn nti. Nti no sɛ yɛgye dan sika no yɛde bɛboa nkwadaa no sukuu hwɛ mu na wɔn nyi kakra na yɛbɛfa wɔn aba yɛn nkyɛn na wɔn abɛtena ɛhɔ. Kyerɛ sɛ, because yɛmpɛ sɛ ntɛm bɛtete ne sɛ wo nua no gyina yɛ dɛ aka ho. Na me Accra na mewɔ na wɔn mu a na maba Kumasi na maba sisi no madua cashew bi wɔ akoma na nti maba akoma nka. Na mede gye dan sika no. Eh, first no eh, Accra no na wofrɛ me sɛ akwadaa no school fees nti eh, me nua odi m'akyi ba me sika no afrɛ me sɛ afia bɔ mmɔden a ɔtɔ ade 6 million ɛnam so ɔmfa 3 million nkɔma deɛ wɔte wo nkyɛn no ɔmfa 3 million so kɔma baako wɔ Santase. Hello, David. Nti ba Kumase no na baako sɛ ɔbɛtua ɔmo wagye sika no amena gye 10 million ɛnam so ɔmfa 5 million saa mmɛka deɛ ɔte wo nkyɛn hɔ no ɔbɛbɔ ɔkyɛ na ɔsan fa 5 million kɔma Santase. Ɛnuru 2 months koraa o, ɛbɛyɛ week no mi ɔbaa na afrɛ no sɛ akwadaa nso ka sɛ ah, akwadaa no medi ka bɔ amaneɛ sɛ ɛ sika na ɛde ma kurom adaa no yɛtwa no wɔn yɛ wɔn ɛna daa no koraa ne bi yɛ 30 Ghana ne bi yɛ 50 Ghana na mmea na ɛsɛ nka kyerɛ wɔn sɛ akwadaa no hwɛ hwɛ bi na nyini. Meba o. Hello, David. Hello. Aha, mepatwo o. Wei deɛ wadaroma. Adan na ɛdan no. Ɔsɛ mobɛma sika bi a ebi a ɛnso obi ani no monkyɛ mfa ma obiara akwadaa biara dan momfa ma no na ɔmaame anaasɛ. Asa ti wɔ ti asa aso a meka kyerɛ wo yi nyam na mede dan. Papa no a ne fie no wɔn na de ma. Papa no a ne fie. Me nua no, me nua no, me nua no. Wɔn na de na dan ma, nyam na mede ma. Nti ɔde ma han ansa na ɔrefiri mu. Ade ti na ɔma me kyerɛkyerɛ mu. Me me nya akwadaa o, me kɔ 70 years, kakra mi. Ɔ fada ɛma obi nfu me ne nti nneɛma bi ase na mi bisa o. Kɛ mi ka sɛ mo twa ama no sɛ menyɛ menyɛ sɛ bi a ɛ wɔn n'asɛm a wɔka sɛ yɛnhwɛ no ma no hwee no wodi bɛyɛ sɛ ɛyi wodi bɛyɛ ɛ ɛ 4 months ni no yɛma no 8 million sa no wɔn sa no sɛ sɛ deɛ yɛma no 8 million yɛ yɛma no Christmas no mmea na mi yi mi bɔtɔ mu 4 million ne yɛde 2 million kɔma aketewa ne yɛde 2 million brɛ no sɛ ɔte aseɛ yɛbi ka wɔte aseɛ. Ɔno ne papa no wɔ hɔ no na ɔnte apɔ sɛbisɛbi na ɔnte apɔ wota no 50 Ghana koraa na ɔnya no wansa bi wofrɛ no phone na me na meka sɛ afa meyɛ anyɛ saa ɔsɛ ɔmenni ahoɔden na meyɛ metumi meyi wa 150 sɛ ɔmfa mmerɛ ɔba no ɔte wo nkyɛn no so me nua mepɛ no asɛm paa ɔwuiɛ no mea na mbɔɔ ho mpa nyinaa ɔmo no ɔmo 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 ɔte hɔ no sɛ obi wu a ɔne papa ɔmo na ɛtotɔ no nam sɛ dɛbi ɔmo yɛ nkɔla nketewa mea na mbɔ ho ka so ɔmo n'ani na nsa adeɛ n'ani na nsa adeɛ ɛnu ti na ɔbɛtena hɔ abɛkeka deɛ ɔpɛ no ɛni bɛyɛ sɛ 3 months 8 million ɛna mede abrɛ wɔ akɔla mu ɛna deɛ ɔwɔ sasa 8 million. Ɔfa David. Papa. Panyin no a ɔno so wɔ hɔ no ɔmo yɛ nipa ɛfo wọ́n ti ase ɛdan no ɔmo tua ka ɛyɛ 30 million nipa fo ɔmo kɔ kyɛn ɛna ti na wobɛgu nipa anim ase sɛ wokɔtena baabi sɛ ne papa no si wone kwan a ɛfa so adan no bɛbɛsi hɔ wone kwan a ɛfa so a ɛdan no bɛsi hɔ me a me ne wo kasa yi me no meboa me nua no ɔba so meboa de kyɛɛ no ɔmaame ɔmaame bɛtwa agu ɔnni ahoɔden ne ɔfa baako wɔ Belgium obie store ma no ɛyi Abepɔ Junction yɛn nyinaa yɛde boa no. Sɛ ɔte aseɛ. Wo no, wo no, mpratwe na ne no bɛtwe gya sɛ sekan bi. Ɛna ne no woeɛ, na me, me kura da bi a mefrɛ no na megu no so, na medi no so sɛ ba menyɛ saa na obi wo a, yɛnyɛ no saa. Sɛ ɔte aseɛ, wo ne no anware koraa na yɛnyɛ no saa. Wo no, ɔbaa no a ɔte Santase no kɔka kyerɛɛ no sɛ ɔmfe no, maame no ka kyerɛɛ sɛ ɔno kura fees a ɛwɔ no no, obiara maa no saa sika no saa. So adɛn nti na woba wo wo nenam na wopɛ sɛ obu nipa no? Mobisa sɛ ɛbɛyɛ two months asɛ three months nyɛ eight million. Okay. Ɔfa David. Ɔpanyin David yi sɛ nka menya kwan ne ne kasa one on one nka mepɛ paa. Saa nsɛm a ɔkeka nyinaa yɛ nsɛnhunu. Nsɛm a ɔkeka nyinaa papa sɛ wobɛtwa no pepepe deɛ twa ne pe prɛko. Wo nua na awuo ɛna wadi n'adeɛ. Wo sɛ mmaa yi obiara mɛfa no dan sɛ wobɛwe sɛ wobɛpa dan no so sɛ wobɛyɛ no dɛn a ogo nyɛ m'asɛm. Seesei nkonta a woyɛ na mekɔmaa wei sɛ hwan na ɛde wo asi saa nkonta no ano sɛ yɛ saa? Fa nkwadaa ne da ma wɔn and be free. Wɔsɛ wonim kwan na ɛfaa so a daa no bɛsii hɔ nom me me ho wɔ mu a na kaa de kɔsii wo deɛ so so ɛ sɛ mɛma wei 2 million ne adeɛ na sɛ daa no so woda mu kwa. Wokɔ ha yɛ anka yɛnyɛ wo sika. Nneɛma bi wɔ hɔnom a nipa mo mmɛpa yɛ ti ma yɛ ho nkyere yɛn aa just like that. Ade no yɛ simple calculation. Eh? Me me wɔfa wui a medi adeɛ yi na me ma makɔfa wei makɔfa wei makɔfa wei. Simply ne mma no mfa nneɛma no. Meyɛ free. Hwan na ɛde me kɔ baabi? Eh? Ya wee pankɛsɛ bɔdani wodwa w'anum saa wei yɛ ka deɛ hmm nipa bi pɛ ho asɛm paa maame papa no sɛ wo kunu ne mma no yɛ nnan wo so woka mmiɛnsa Mepa kyɛw, deɛ ɛwom ne sɛ, ɛberɛ a Mister Afriyie te ase no, ɔka ma me hu sɛ akwadaa no a ɔka sɛ ɛyɛ nan no, ne mma no yɛ mmiɛnsa. Ɛne sɛ akwadaa no, ɔmaame amfa akwadaa no amma no. Ɛberɛ a papa no koraa firi mu no, saa akwadaa no abusuani biara koraa mmaa hɔ da. Papa no nso, mewɔ adansefoɔ a wɔbɛtumi ama yɛahunu sɛ ne mma no yɛ mmiɛnsa. Ɛyɛ n'adamfo paa a wɔne no kɔɔ secondary school hɔ no koraa wato papa no badini ama akwadaa no awie university. Nti deɛ ɛkɔ so nyinaa so mama no ahunu. Ɛhɔ no yɛanhwɛ calculation no yie a obi de bi bɛwura mu na wakɔte wakɔte ho. Ɛnyɛ nokorɛ. Afiri yie no in fact ɛyɛ me dɛ sɛ wɔse wanya 70 years. Ɛyɛ David David Eh, Master David Wadaworoma, mesrɛ wo, eh, ntenatena asɛm wei ho nkɔgye animguaseɛ ne nneɛma nneɛma pii. Adɛn na wontumi mfa nkwadaa no da ama wɔn? Fa nkwadaa no da ama wɔn. Go to your own room. Kɔkɔ fa wo dan. Ah! Ɔmono brɛ me. Katakyɛw meda ase eh, nkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ mo hwɛɛ. Eh, Katakyɛw eh, mepɛ sɛ mebusa adɛn Ade bi wɔ hɔnom a wɔn tete yɛ kɛkɛ o. Sanction wɔn de ato no so ni ana ɛno yɛ sɛ atɛmdidi hwɛ edu baabi asɛm bi wɔ hɔ a de asɛm no siti wɔn ahwɛ yi a sɛ wei deɛ mani obi atɛ wei obi atɛ na mɛmɛ kyerɛ sɛ sɛ ɛno no ɔmo ma ɔkwan na nka epi anka ho bɛtɔ because wɔn nim Ghana hwɛ. Ati ndi ne bebree aka ma numu ɛhɔ bi ba gyegye mi nam bie mu a. Ɛhɔn ne dabi ameka wɔn a wɔn tie yɛ ne yɛ ne yɛ te a yɛ brɛ. Ɔmo a ɔmo ti yɛ brɛ no yɛn nso yɛ brɛ because ɛnɔɔma bi wɔ mfate a na ɛɛtan. Katakyɛ ho sɛ me me nwi a me me di n'akyi deɛ ɔkɔ tɔ ohun aputu ayi aputu ogya. Wonim sɛ waka mu. Oh oh waka mu ame ayɛ yie koraa. Wɔgya wo bɔdwe sɛ ebi saa o. Yɛn nyinaa sɛ ohun yɛ nea. Mehunu no na mese ɔmono nnuane. Ɔmono nnuane. Yɛn nyinaa wɔ saa bɔdwe sɛ white bi. Enti bere a me maame wuiɛ no, yɛnam ayie no ase a, wobɛhu sɛ na obi de me, ɔde me nua no din abɛfrɛ me. Wamfa me nua no, ɔde wei abɛfrɛ me. Nti yɛsesɛ, woanhwɛ a wobɛka sɛ yɛn ntafoɔ. Bɔdwesa no, biribi wɔ mu anaa? Ah, akyire, aha yɛ kwan ho. Aha yɛ kwan ho. Nkurɔfoɔ keka. Ah, nkurɔfoɔ keka. Mmaa no kora kɔ nsuo ne yɛka sɛ biribi wɔ mo bɔdwesa mu. Ahu, na Katakyɛ, deɛ ɛma meka saa ne sɛ, me nua no, me na medi n'adeɛ because me na medi n'akyi. Ɛberɛ a me nua no kaa mu no, Ketewa na ɛdi panin adeɛ. Wo koraa 70 years Saa no sɛ ɔkɔdi akwadaa saa na adeɛ. ɛteɛ. Menhu Ɔn, abusua no. nti Asante asɛm no yɛwɔ Asante asɛm wɔ hɔ. Ɛɛ akwadaa panin nkɔdi akwadaa adeɛ. Dabi. Akwadaa na ɛdi panin mu adeɛ. Panin wu a na akwadaa di n'adeɛ. Sɛ ɔte aseɛ. Ɛna wo nso wɔ 70 years wo Saa. nua kumaa no ɔno koraa sɛ ɛyɛ a wobɛdii n'adeɛ no koraa so so no so. Ɔsɛ katakyɛ ɔkasa wɔse ne wɔfa no kaa mu no yɛde ne nua bi anaasɛ ne wɔfa ase bi na edii n'adeɛ ɔwɔ aburokye ɛna ɔse ɔntena ne nan so nti ogyina hɔ fɔɔ no nti ɛsɛ owura mu a ɔna adi n'adeɛ nti ntotoeɛ biara no ɔna ɛsɛ dɛ ɔtoto. Ɛberɛ a me nua no wuiɛ no katakyɛw yɛyɛɛ biribi awieɛ no Baabi a na ɔte, yɛkɔbuee ne dan no, mefrɛɛ ne mma no nyinaa, ɛnna mede wɔn kɔeɛ, na mese, Mo papa no, nneɛma a ɔgyaeɛ ni. Ɛnna me folded me arms, ɛnna mese, Nneɛma no nie. Mo ankasa monhwɛ. Ɛnna wei fa wei, wei afa wei, da wei na mepɛ, da wei na mepɛ. Wɔwiee biribiara. Katakyɛ pii koraa mamfa pii. So asɛm bi ammɔ wo? Ahu, nneɛma a ɛkaeɛ a na ɛho hia no, ɛnna mebisaa sɛ, Ɛnyɛ ne dɛn? Ɛna wɔn yɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛkwan a ɛbɛfa so. Ɛdan no wura no nso no, na me nua no ɔhaa dan wɔ ɛyɛ Atasoma so. Ɔgye ne dan because na ne time aso a ɛsɛ sɛ yɛde ma n'adeɛ ma no. Mehwɛɛ deɛ ɛho hia no, ɛhɔ no ara na sɛbe yɛyɛɛ ho biribi na yɛyii nneɛma no nyinaa na nipa korɔ faa ne dan. Pii koraa mamfa. But wɔreka wei ama ate aseɛ sɛ nyɛ obiara ho na nso me metɔ menyɛ yie o. Nka mɛka sɛ me nua no awu deɛ a, ka ne nneɛma bu a nka me nso mɛfa, but ɛho nhia. Me nso mewɔ mma. But wei no a yɛreka no, yɛreka ama papa yi a ɔkasaeɛ yi, n'abusuafoɔ, ɛho, obi kyɛ ɛte akyire. Adeɛ baako a na metan ne sɛ, obi yɛ adeɛ a ɛnyɛ na nipa bi support, obi te akyire na ɔrekɔkyi no. Sɛ motie yi no a, ko kyerɛ sɛ deɛ ɔto boa bɔ ne ho nyɛ sɛ deɛ ɔtɛ. Adeɛ wei a papa wei yɛ yi, age asɛm na yɛka ne ha. Matusala koraa so wawu o. Ɛnyɛ age asɛm na yɛka ne ha. Ɛdan no ho asɛm na yɛreka. Sɛ sɛ wotie papa yi n'anum asɛm a ɔreka, ɔpɛ sɛ ɔfɔ so ara. Nyame ampata koraa ɔbɛka sɛ asase no koraa ɔno na ɛmaa Bra yi sika ma no kɔtɔe. Deɛ ɔkeka yi, saa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Ɛna yie no, me ara na meyɛeɛ. Ɛna wonim ɛkwan a ɛfaa so ɔsii dan no. Wei wei asɛm wei ne sɛn? Na bɛka asɛm yi nti a ɔse ae nkwadaa no nyinyini a, hwan na yɛwoo no ketewa de no kɔtoo bɔɔla so? Nyɛ dɛm na nipa no yɛde no tenaeɛ. Sɛ sɛ wɔn sɛ wɔpɛ sɛ ɔfɔɔ so ara kɔpɛ baako bɛhyɛ mu. Ade yɛ miɛnsa. Wo fɔɔ so akɔfa, Nyame ampata yɛn anyɛ no ntɛm a, ɛbɛyɛ num. Nyame ampata ɛbɛyɛ num. Ɛnyɛ aduane nkoa na yɛte boat o. Mmerante akora bɛn na so yɛkɔ wo soma na abankya kakra kura na wɔtafere ho no. Ebi ni. Wɔda na wonyane no sɛ Kwasi kɔtɔ adeɛ brɛ me. Ɔbɛkɔ akɔtɔ. Na banku na ɔbɛkɔ akɔtɔ a na wabɛdan ne yam. Na wɔtwitwa. Na wadi aseɛ no. Waka butu so. Ɛnam no na wate bi awe. Yɛ yɛn yɛn hunu o kɔsi sɛ obi kɔkyere no na ɔsɛ hwɛ ɔfa na me meda koraa munya me soma me no me deɛ bankye akurakuro koraa wosoma me sɛ mekɔtɔ a mɛtafere ho ansa na. Sɛ no ɔka a wobɛkye no nti ɛna ɔbɛtafere ho. Hwɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛka ɛma amanfoɔ ɔmo tie a ɔmo boa yɛn. Da biara mmeranteɛ he te fan club bi na yɛkɔ aseɛ na yɛkɔka saa asɛm a na meka saa fan club meka kyerɛ ɔmo ne sɛ mo obiara nyɛ n'adwene sɛ wo wo sɔpɔto mmeranteɛ nti no Sɛ wobɛyɛ nnoɔma bi a ɛmfata. Sɛ wo sɔpɔto mmeranteɛ hene a, ne fan club a, yɛsrɛ wo sɛ asɛm bi a wodi biara no, di asɛmpa na yɛmmoa wo. Deɛ yɛpɛ sɛ yɛka ma yɛatiefoɔ ne wɔn a wɔpɛ yɛn asɛm te aseɛ ne sɛ, obi a wofiri sɛ ɔbɛtan mmeranteɛ hene biara na papayɛ na wanyɛ no yɛkaa w'anim na wotan no. Asɛm wei da hɔ pefee. Nkoraa nnɛ duru mmerɛ bi a na ɛyɛ me ya sɛ sama aba yɛyɛ wɔn saa. Yɛ na ɛyɛ me ya. Papa ne ɛpa no kyerɛ sɛ wɔretie a na wɔwɔ biribi ka a ɛbɛtumi abue fam na ayi no a na evidence no a wɔyɛ na wɔmmra fidie so. Aha yɛnye kaprɛ wɔ ha o. Bɔ mmɔden bra na mmom no deɛ papa no yɛ no mesrɛ no pii. Wo a wogyina akyire na woyɛ coach no gyae deɛ woyɛ no. Sɛ woyɛ ɔbaa woyɛ barima o woanhwɛ yɛ bi bɛtoa wo saa. Na na ɛmeya sɛ nsamafoɔ no nipa no owu a ne wawu. Nnoɔma bi wɔ hɔ yɛ a na ɛtae. Maggi no, Maggi no. Oh, Maggi na sama wɔn akɔ deda dodo. Sama ne nyinaa. First saa nnoɔma wɔ yi, ntumi nyɛ saa. Sama na sama ba nenam. Na nkura yi ayɛ sɛbi basa basa deɛ wɔn bɛda ɛde. Papa yi abɔ ne bra. Sɛbi mpere deɛ ne Kumasi dan, wosi dan mmienu koraa na wayɛ ade. Na papa yi asi ne dan. Fine wakyɛ papa nti fofia nto ata hɔ kɔ. Ɛdeɛn na wo papa yi sɛbe mprɛ dua yɛ a na mepɛ sɛ obi a ne mfie kɔ anim no wo kasa kyerɛ no a yɛ a na at times ɛyɛ me ya ɛwɔ Asanteman mu ha. But adeɛ a wɔyɛ no ho wɔnhwɛ na wokɔ kasa tia no. Ɛdan no a ɛsi hɔ no papa wo a w'ani tua sɛ ɛnyɛ wo dan. Ɛnyɛ wo dan. Abusua bi nte saa o. Wokɔ abusua bi mu a nneɛma a wɔyɛ basaa basaa. Wobɛka sɛ sɛbe mprɛ dua sɛ sɛbe sɛbe o sɛ wɔn firi hefa o. Adeɛ a papa yi ɔyɛ yi a obi nso taa kyerɛ wɔma no ɔkɔkyi no yi ɛɛtan. Me deɛ mesrɛ no. So ɔpɛ ne yie mu pa baabi asɛm no abɛdi deɛ abɛdi fie. Ɔmmra ntɛntɛntɛm. Ɔmmra ntɛntɛm ne yɛntra ase. Na deɛ ɔte fie hɔ no, wei ɔbaa no a ɔte fie hɔ no a soa kɔtɔ sɛ soa o, yɛsrɛ wo deɛ soa momfa mo asɛm nkɔ ho. Wo nso kɔ, bɛrima no a ne te kɔ no nsi bi ma wo. Papa wadaroma, mesrɛ wo mma no, kɔsi bi ma wɔn no. Fa nkwadaa no adeɛ sisi wɔn anyinyini. Wɔn anyinyini. Na me, Katakyɔ mede m'asɛm si no. Nnipa dasani nte aseɛ sɛ, sɛ nkwadaa susua na ɔyɛ wɔn adeɛ a, ka ɛhu sɛ wɔn nka fam saa. Wotwi mu tan, wɔn bɛnyini. Wotwi mu tan bɛnyini nti deɛ papa no yɛ no, ne mfie na waka no ɛne no yɛ adwene. Mmom ne wuo akyi no wɔmia tribute papa na yɛnka nkyerɛ no sɛ papa Asumasi, ne nua Asumasi wuiɛ ɔtoto n'akyi kama. Sɛ ɛnte saa na ɔsɛ ɔde sei ara na ɛkɔ deɛ a, ɛneɛ nsɛm wɔ den a yɛbu mu. Meda wo ase. Sɔfo brɛ me. Kasakyia bɛma meda ase. Ɛm sɛ na interview na me te sɛ coach na ogyina akyire no ɛka sɛ sister yi ɔba bɛbata bɛrima no ho na wawoɔ but yɛpɛ sɛ mo mmarima te aseɛ anaasɛ agya David te aseɛ sɛ woyɛ bɛrima no aware na wokɔfa attachment ɛwɔ akyire na ne kɔwo a agyapadeɛ no wɔwɔ bi ɔsɛ wote aseɛ Sɛ wo nua barima no ne barima no anna anhyɛ n'ahaam, anhyɛ ne panti mu, ne wɔtwa fa ne yere akyi kɔwo a, ne yere agyapadeɛ no na barima no de bɛgya no, ɔbaa korɔ no ba no, ɔwom bi. Ɛna sɛ ɔne obi ankɔwo na ɔadapto akwadaa bi, akwadaa bi hu ɔsɛ akwadaa yi m'ani gye ne ho, bɛfa no ahwɛ no a, ɛno nso so agyapadeɛ no ɔka ho bi. Enti ɛntena hɔ. Sɛ wonni mmara a, nsɛe mmara. Ade a wonnim no, mfa wo so nka. Ɛnkɔka ho asɛm ma yam toto ayampea. Ɛnna nyi w'adwene nso sɛ agyapadeɛ, baabi a wɔwɔ aduro no, ebia bɛfa no afebɔɔ. Daabi. Ee, Nyankopɔn anyɛ ade na wamfa amma hanom a, bɛduru baabi kɔ na ɔno akɔyɛ wo de akɔma ne mma ne ne nana din mu. Na ɛbɛduru hɔ na nkwadaa mmienu ba abɛko ntɔkwa abɛpepere nneɛma. Eh, Agya David, eh, Kwame David o sɛ Yaw David, eh, baabi a wɔn aduro no, mmea mu odin bɔne. Ɔn, ɛmɛ, ɛmɛ, mmɛyɛ mu odin bɔne, na edin bɔne deɛ ɛya. Ɛna edin no nso hia. So, eh, ɔn, edin pa, ɛyɛ sɛ animonyam anaasɛ ɛyɛ sɛ ahonyadeɛ. Eti ebɛsrɛ, ka baabi a wɔduro deɛ, anka wokora deɛ kasa mene ka wode wo nana, wo, wo ankasa, wo mma no, ɔho, wɔn obi adan. na nkɔm titim, na nka yɛnoa aduane wosoma na nkɔm kɔ, na wode ma han sɛ wo berɛ a ne wuiɛ no ana ɔde ma han, na ɔde wuiɛ ɔde wuiɛ na ɔde ma han na wotuo man tu no na mfa da ne ma nkoraa no ɔho ahantan ne akakabi nsɛm no ɛɛ katakyie ɛntwa o saa ahantan na ɛwɔ wiase ɛna me bra deɛ mepere pere pɛw deɛ Na ne kɛtɛkyɛw pagya saa asɛm wei baayɛ no in fact m'ani gyee paa because ebi too me paa ma awerɛhoɔ a ti si fie no na ano ɔdene eti saa bere wɔ sɛ wopere ne wapɛ wo deɛ sɛ eduro no so ampere ampɛ wo deɛ deɛ a ɛnea woboa da baabi a wɔnyina duro no dodɔ pɛpɛ na abɛkɔ ɛno koraa mpo ne sam so no koraa no odiifo metwam mesi yɛ mma dodɔ pɛpɛ bi abio 70 years no wɔntumi ansi dan a ana na na 70 years wɔntumi ansi dan a nana nana ɔmɔfo ku nipa ɔnansɛ yɛ ɛnɛ ne 3 days yɛ ɛyi bere bi afra abirikya bɛkɔ wura ne dɛm ɛwɔ mmemmɔ din no kabea wɔ nana wɔwura hɔ nom a ma ne bu agu ɛyi efie hɔ nom. Adɛn nti na ɛba saa? Watwam. Yɛtwam. Mesrɛ wo aburokyɛ na wotie ni a, ɛmfa wo dan mu obi nti ɔntram. Momfa nkyɛ mo a mote mu deɛ montram. Ɔho. Enti olumaa no ntu mfiri fie hɔ na wɔmfa fie no mma nkoraa no mmiɛnsa. Monkɔ nkɔfa obi mmam. Ɛbɛduru mmerɛ bi ɛsɛ akoraa no a yɛde no kɔ yɛde no bɛhyɛ mu no hwan ba? Afei na wokɔfa wɔn ankasa wo nana anaa wɔn ankasa wo ba de ba abɛwura mu. Ɛba saa a, yɛbɛkɔ akɔyɛ DNA o. Sɛ DNA no ɛba na sɛ nya ɛyɛ wo ba a, wo ti no bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ. Mesrɛ wo, bɔ mmɔden. Wɔamia nkasa bebree, amia hɛnham wɔn amɛto fie hɔ ne yɛ mu ɔbɔ mo. Agya David na ɛkɔyɛ o, twɛ ɔbɛ yi. Agya David na ɛkɔyɛ o, yɛato atɔ kye sa. Yee, akokabesɛm deɛ. Na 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 wɔdɔ ma kaka bisa wɔ Ghana ha. Ah, woyɛ ano ate wo ti. Woyɛ ano ate. Ɛna ɔmo ɔmo ni sika so na yɛ saa de no. Ɔmo ɔmo amɔ bra. 70 years wɔntumi ansi pie baako koraa deɛ a. Sɛbi me nhyɛ da nka nkyɛw sɛ yɛ kohwini, me nhyɛ da nka saa. Nyɛ nipa nyinaa na di 70 years wɔn betumi asi fie. Na mɛmɛ kyerɛ sɛ sɛ wɔansi bi koraa no a wode nkwagye wo nua adeɛ ɛne ma adeɛ ne wode tenam kɛkɛ na ka bi afa ma nkora ne ka wo so tenam bi because wo ma nkora koraa bɛ fie a wo so bɛnya baabi de wo ti ato nkora no ɔmo ntu but wo de ama ha na wodidi ho na wasɛ ne 3 million ah na na emu wɔ ya Emu wɔ ya paa nti ɔdawuroma menim sɛ wobɛtwa w'anim deɛ wobɛdi wo dwuma ma yɛn nso yɛadu mu anammɔn. Man bi ha efie bi wɔ Ashtown 63 years ɔtena dan no mu 63 years ɛna wɔn sɛ wɔn retu no ɛna ɛkɔɔ court na magistrate no sɛ no mo tu no nyɛ yie ɔsɛ obesua tailor odi 20 years na ɔpɔn ne ho na ne papa ha dan no maa no nti nipa a Ɔha dan no ma ne yɛawo no wɔ fie hɔ no wakɔ police apɔn akɔ retirement dada. Ɔbɛka family no ho. Na nti ɔno yɛ 83 years o ɛna waha dan no 63 years so na dan no wɔ abɔnten ɔmo agye de ayɛ foods store na na judge no si no ɛsɛ mo ma no tena. Ɛna ɔmo ma no bi wɔ efie. Aha na ɔmo fa wɔn abɔnten deɛ no na efie ɔfo adwa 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 maa no koraa no. Just 4 years na owu yɛ. So. Katatwa abibifoɔ sɛbesɛbe yɛtiri mu ɔden asɛm a woka ahu sɛ na woka asɛm bia na abɛsi so yɛtiri mu ɔden ka papa yi ɛduru mmerɛ bi na wohwɛ papa bi a watena fie hɔ atete atantadeɛ na sɛbi akɔduru baabi na deɛ ɔsi fie na wu na ɔmo awugyafoɔ no woba na yɛ yɛyi nipa bi na ɔmo ato agu abɔnten a yɛ a na ɛya. Meda wase ɔhene yere. Kɛdɛkyɛw. Fa w'asɛm bra. Ayo mepakyɛw medaase na edi nkan no Nyame na ayɛ adom ɛna wama Sompa TV ɛne Sompa 93.1 FM aba na Tra One Media mpanyinfoɔ yɛɛ saa wieɛ no wɔn nso wɔn ayɛ adeɛ sɛ kɛtɛkyɛw bɛɛma wɔn twe wo sɛ bɛtena dwam na asɛ mpɛ nipa dwumadie no bɛkyinkyim stia no na adeɛ baako a Nyankopɔn Kɛtɛkyɛw bɛɛma wɔde ama wo wɔ nnwom 82 ne nsensansoɔ miensa no, wɔse defend the cause of the weak and fatherless. Wɔn a wɔn nni bie, wɔn a wɔn ayɛ mmra, wɔn nni kamafoɔ no, ɔse you are the one chosen to defend them. Kɛtɛkyɛw bɛɛma nko ara ɛna Nyankopɔn ɛde, wei sɛ wokɔ court koraa no a, mesrɛ wo ɛnɛ court koraa no yɛbu nkurɔfoɔ fa so, wonni sika a yɛnhwɛ w'anim. Ebinom wɔ hɔ a saa na ɛkɔ so wɔ hɔ. But if you come to Sompa 93.1 FM na woba Asɛmpɛ Nnipa dwumadie so, wo haw ne w'amanneɛ, awisia, wɔ ne bie, mo a mo ano nnuru dwom, moka bi a kyerɛ sɛ yɛntie no, come to Sompa 93.1 FM, we are at Suame, Suame Nrom Hotel opposite Ɛhyɛ filling station a ɛwɔ hɔ no ankyɛ mu hɔ pɛɛ, Obroni bɛse adjacent to the filling station, Shell filling station, come here na ɛɛ kɛtɛkyɛw bɛɛma. Wɔn defend wo because of sɛ woyɛ weak no na woyɛ fatherless te sɛ ɛnɛ akwadaa no mehuu no wɔn anim ase nom no wɔyɛ kama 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 na ɛyɛ a na ɛya sɛ abusua panyinfoɔ bi ɛɛ adiadeɛfoɔ bi yɛ yɛde wɔn agyina hɔ sɛ deɛ wɔbɛ blɛ yɛ sam ne mfifire wɔn ne mogya o wɔnni hɔ Nka toto n'akyi ma na wo deɛ woabɛyɛ ne pasaa. Wayɛ ka. Woka sɛ wo se papa yi te aseɛ eh, yɛfrɛ ne sɛn? Panyin, panyin, panyin afiri yie. Eh, wo deɛ nka wo din ne baabi a wofire no, ɔho, woafiri yie. Megye di sɛ wo mfeɛ yi a woadure yi, papa yi a na kɛtɛkyɛw bɛrima se ɛnyɛ obiara na ɛbɛdi bɛyɛ 70 years a obɛsi dan. Oh, yeah, Na yeah, yɛ, ɛno wɔ hɔ. But yɛnka ne sɛ, sɛ wote ase na Nyame yɛ wo adom w'ani wo bɛɛma aborɔ na watumi ma ne gyina so na watumi ma wo tumi de pawa tumi wo deɛ a ɛyɛ dɛn a by 70 good years no wo bɛnya dampɔn baako de wo ti atom. Oh yeah, ɛne deɛ sɛ wohwɛ wo mma deɛ a, sɛ woanhwɛ wo mma deɛ a, ɔma no koraa aburu wo dua, Mpakyɛw meda ase. aburu wo nnua. Sɛ ɔpanyin David, sɛ wantumi ansi dan no bi mpo a, nyɛ obiara na obetumi asi na mmom no, sɛ wɔhwɛɛ ne mma yie nti no, Wɔbɛtumi asi pompono baako anaasɛ mmienu sɛ, Agya, kɔtena mu na gye w'ahome Sɛ wɔ ɔhwɛ ne mma yie a. Wohwɛ wo mma yie a, Sɛ ɔyɛ deɛ a. mm. Na woanyɛ saa, mennim o, Wadaroma, sɛ biribi saa ansi na wo nua ketewa, watumi atete ne mmɔwerɛm sɛ woboa no no, wopɛ a nka wo charge no ma no tua a, nka ɔbɛtua. But according to what you said, wose woancharge no, wode boaa no, yɛate ase, yɛwɔ mmoa wɔ hɔ. Ɛno ne nkyerɛ sɛ woyɛ part owner wɔ saa efie no a woasie no mu. Yɛse bɛhwɛ akyire na toto nsɛm anaasɛ bɛtoto nneɛma. Yɛanka ankyerɛ wo sɛ Bɛgye nneɛma fa bɔ so. Nkwadaa no sɛbi wɔnom wɔ maamefoɔ wɔ hɔ. Akwadaa nni 18 years a, ɛyɛ ne maame anaasɛ ne papa na ɛyɛ n'adeɛ ma no, ɛfa nkrataasɛm ho, ɛba mmara mu a. Ne maame te ase a wɔnwuiɛ no mpo no, yɛwɔ deɛ wɔdi n'adeɛ. Papa no nka deɛ ɛfɛ ne sɛ nkwadaa no, wo na woka sɛ wɔyɛ nan o, ɛnan koraa frɛ wɔn awofoɔ no nyinaa bra na montena ase, ɛdan no abie yɛ nnanpɔn mmiɛnsa, enti sɛn na moyɛ na ɛbɛyɛ yie? Na baako no koraa no, according to maame yi a ɔte yɛn nkyɛn ha sei nom yi, ɔse baako no koraa no sɛ Ɔyɛ ɛnyɛ papa unknown, no, nowhere, ɔnka ho. ɔmfiri baabiara. Wo fɔɔ so de no aba abɛhyɛ mu. Ayie no Na baeɛ nso so wammam. wammam. Enti nkwadaa mmiɛnsa, dan no wo sɛ ɛyɛ mmiɛnsa. Ɛboro saa koraa, na ɛka ɛyɛ mmiɛnsa. Kyɛ Yɛsɛ ma, ɛyɛ num, kyɛ ɛyɛ baako five. baako koraa fa ma wɔnom. Ne yɛnka sɛ wo na wodi adeɛ nti no, Aha de na yɛntumi nka baako yɛ nka wo nsi mantena. abɔnten nti no, paapa wo deɛ nie nti wo ba na ebia adeɛ sa wo, nsuo retɔ anaasɛ awia bɔ a, woakɔdwodwo wo ho wom. Baako a aka no, nkwadaa no de bɛma ahan a, wɔde ama ahan na wɔde asiesie fie no. Na wo deɛ, wo na wode maa, papa no de ama ahan koraa mpo, ɔde maa how many years? Time no aka sɛn na aso? Anaasɛ wo nso woagye ayi bɛseɛ, alevanse? Woagye advance no bi de aka ho anaasɛ sɛn? Wɔn wɔn nim sika o. Ɛnɛ nkwadaa no wo ma wɔn sika deɛ fa 50 Ghana cedis na fa one cedis fa hyɛ wo nsam akwadaa no bɛtwe 50 cedis no afiri wo nsam. Nkwadaa wɔn ho wɔ ka wasan aduru 10 years going ne sukuu fees ne adeɛ wɔntumi ngyae mmɔ maame wei sɛ nkoa so nti no papa afiri ɛɛ yɛfrɛ no sɛ papa David agya David me papa wada Roma ɛnsa da nsa yam Yɛ deɛ yɛ, na baabi a mpanyin se ɛhyɛ no, sɛ woamfa anhyɛ hɔ a, ɛfiri tɔ. Correct for three Mmara points. nso so wɔ hɔ nti no, ɛmfa wo tumi ne wo pɛ nyɛ deɛ wofi sɛ ɛyɛ ma woɔ. W'adaworoma. Meda wo ase paa. Yɛkɔ kɔmputa so adwadie na yɛatoa so. Ah Ɔbaa Kos, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asem yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbaa yi se kyekyena a, wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛkɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ meka yi yie. Barima duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Soap, Asokɔremampɔn. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokɔremampɔn, Semens Herbal Shop, ne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi, 0240 61 60 61. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Agyii! M'afu yɛ me ya. Yɛse hepatitis. Meto ase, me srɛ mu asɛ wire bi na ekiki me, emu yɛ me ya. Ɛɛ sciatica ne bone fracture no no, yɛduru Power Specialist Herbal Hospital, Doctor Akosua Duah yɛabɛtere tɛ. Sciatica, ntini, ne bone fracture, nnompe mu yareɛ, Power Specialist Herbal Hospital bɛhwɛ me wahu. Ntɛm koraa. Wɔnom a specialise wɔ saa area no paa. Yareɛ baako nso a ne saa yɛ wɔn mmerɛ paa yɛ hepatitis B, stroke, diabetes, akoma mu yareɛ ahoroɔ, typhoid, awoɔ, dwonsɔ mu yareɛ. Ne nyinaa yɛ Power Specialist Herbal Hospital, Koko. Wɔde abɛɛfo mfidie bɛhwehwɛ wo mu yie ansa na wɔde wɔn nnuro na ananam no aka wo. Accra, wɔwɔ Kwabenya, ACP Road, wɔsi Power Bus Stop wɔ hɔ ara. Kumasi, wɔwɔ Feyiase, wɔne Josbro Filling Station na ɛdi nhwɛanimu. Ɛna Takoradi nso, Anaji Estates. Customs Road, Ghana ha baabi a obiara wɔ biara mfrɛ 0244 54 44 22 anaa 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B ayaresa fie ankasa. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔnom rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ. dodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Okay, ɛyɛ asɛm. Abusuafoɔ Abbey wabɛsene kɔ na yɛgu so rekamfo no sɛ ɔkyena kɔhwɛ w'ani so adeɛ wɔ Apatrapa new site hɔ nom. Ah, Tano so main road no so, baabi asɔɔdaa kyɛnkyerɛnkyɛn mmienu sie no, Presby ne Roman ɛbɔ ho saa nkwanta ɛda hɔ no ara. Mese kɔhwɛ biribi na bɛka kyerɛ amansan because wɔn a wɔkɔ hɔ ba no, obiara pɛ sɛ ɔbɛtena afidie so na ɛbere no nni hɔ nti. Oh Abbey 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 wɔse ɔno deɛ eh, deɛ yɛabobɔ bɔsoɔ no koraa deɛ malaria ne n'abusua dɔm no koraa deɛ ɛna nkyɛn. Ah, nurse no abɛdi aduro bi ho adanseɛ, wɔse ɛyɛ diabetes aduro, asikyire yadeɛ n'aduro paa no, yadeɛ no n'ani yɛ den, ne ko ɔden, nanso ababaawa no se saa aduro no Obi ntɔ mmɛkaa sɛ me diabetes ankɔ da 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 da. Nɔmba no yɛ 0243 34 5392, 0243 34 5392. Afei momma yɛnkɔ. Yo, obi de text message bi aba. Momma yɛnhwɛ. Maame, Eh, yɛboa. Katakyɛw, eh, Kwadwo Aidan, ehm, ne deɛ a wɔka no ɔsɛ I can't get your oh okay wɔsɛ wɔnya radio station no eh, Sompa ɛwɔ Nkran eh, na ada number bi wɔ hɔ wobɛtumi mesrɛ wo ɛyɛ a ma obi mɛ rescan ne eh, multi TV decoder no ma wo Kwadwo Aidan eh, wobɛnya yɛ wɔ hɔ anaasɛ wonya Silver TV abɔ so Ah, na wode ɛ gye sɛ ɛ send ne message the same o. Aye, aye. Because message Yɛbɛ na ɔde reply ba, no. ah, Yɛbɛ ɔsɛ reply. ɔnka. Gye di sɛ ɛyi Akim wɔ hɔ nti no, ɔmbɛ reply no wɔ hɔ. Pedro, Pedro wa Medina Clues. Ɛɛ wɔse ɛyɛ life and clear ɛwɔ Indianapolis, Kumasi Tano so. Ɔno nso ne deɛ no Wesley Amankwa Charles. Wɔse mema wo Adwoman 88. Ɛɛ ne din de Anaconda ɔwɔ Kyeɛ life. Efiri kwada so. Wɔse woyɛ legend yɔ woyɛ hero eh woyɛ king eh abasobɔ deɛ wɔse Nyankopɔn nkɔso nhyira wo na kyerɛ sɛ ɔma wo nkwa tenten ɔmo no ɔse wɔkyea more fire wɔno so deɛ ɛno no Margaret Frimpong ɔse mmeranteɛ ahemɛ moadwo wo ne eh wo crew no nyinaa Ataa Frimpong ɔse ɔwɔ kyea efiri Amakom Eh, mink, Menka mink, hotel. menka, Menka no okay, spell yo, sa. nyam Menka sɛ, hotel. ɛyi Ei, na, menka wote hotel, hotel hɔ. yo, ah, man 88, eh, wɔse you remain the same, wote sɛdeɛ wote a, Richmond, Frimpong, ɔno nso deɛ, ɛno no, Kwabena Asase, ɔse wɔdɔ radio station rough, ɛnyɛ easy, Adams Mary, ɔno nso se, eh, oh, Good station papa paa yɛda mo ase sompa no no Kwaku Owusu ɔse man 88 mpakyɛw bisa maame Abey fa ma me sɛ ɛɛ nkrɔmo nso so aduro ɛwɔ hɔ anaa Eeii ae ɛnneɛ wantumi nkrɔmo ammɔ so ɛwɔ hɔ aduro wɔ hɔ anaa papapapa ɔsɔ yo. w'ano ano no wohome a obiara nte. Ɛwiɛ ɔse ebi ɛwɔ hɔ Isaka Latif ɔse nice o ɛyɛ kama paa ɔma wo adwo mmeranteɛ hene Haxi Raina ɔno nso se Eh wa enjoy program no ɔdɔ program no pa Nyankopɔn nhyira yɛn nyinaa Sciatica warriors yoo yɛda ase Owusu Ahega ɔno nso sɛ ɔma yɛ adwo ne deɛ ɛno no eh abusuafoɔ nyɛ me sɛ yɛde bɛsi ha sei nom na yɛaka akyerɛ wo sɛ mesrɛ wo kɔ YouTube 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 Sompa TV Sompa TV Facebook eh Sompa 93.1 FM Anaasɛ Sompa TV Ghana, www dot sompaonline dot com, www dot sompaonline dot com, anaasɛ www dot terraonemedia dot com. Kɔ hɔ, events ahodoɔ, videos ahodoɔ, news ahodoɔ a ɛtrendi nyinaa no, yɛabɔ no bɛdam. Akokɔ sane na kenkan bi hwɛ yɛn live nso wɔ hɔ. Dwumadie ahodoɔ a yɛdie wɔ fidua mu ha sei nom nyinaa no, yɛabɔ de akɔgu hɔ nti no, ɛtwa mu koraa mpo no a, wokɔ a, wobɛnya bi atie. Asɛmpɛ Nnipa dwumadie yi, Kɛtɛkyɛw Bɛɛma Afutu Nsɛm no, ɛyɛ a na ɛkɔ. de ma nnipa abrabɔ nti kɔe na kɔ kɔhwɛ bi na tie bi nso wɔ hɔ. Na Sompa app no Google Play Store ɛno ara ne sɛ wobɔ Thera One Media dash Sompa FM Thera One Media dash Sompa FM na ɛsɛ wo nso woabɔ so Sompa app no na woretie pɛpɛɛpɛ de ama yɛn. Mesrɛ wo YouTube no monkɔ hɔ ɛyɛ Sompa TV. Yɛda mo nyinaa mo ase na mmom Wowɔ asɛm bi a ɛha wo tete w'akoma, ɛha wo kyɛ sɛ anadwo wontumi nna a, frɛ numbers wei, Asɛmpa Nnipa dwumadie no producers no dea 0546 88 32 87, 0546 88 32 87, ɛna 0243 58 another 58 78, 0243 58 58 78 kɛtɛkyɛw bɛma mpakyɛw medase. Ok ɔba yɛ mo akwaaba. Ya agya. Mpakyɛw wode sɛn. Mpakyɛw mede boakyewa. Eh asem aba. Wonim sɛ makyiri mma mienu no de boakyewa. Deɛ ɔka no bɛbu m'asem. Ahaa ɛyɛ boakyewa mewa. So ɛyɛ bɛɛma akɔ de boakye. Mpakyɛw edin no yɛ fi anaa yaa. Mpakyɛw adwoa. Adwoa Boakyewa. Pakyɛw ae. Yo. Adwoa wo firi hene? Me pakyɛw me firi Akyena kurom nso me te Ɛdwo so. Yoo Akyena kurom ok ah mpaninfoɔ se anwummerɛ yi. Mpakyɛw anwummerɛ yi deɛ bɔkɔɔ. Me pakyɛw me ne bɛɛma bi ana na ɛte yɛfrɛ no Kwaku Frimpong ɔyɛ adwuma wɔ PZ dodoɔ no ara frɛ no Nana Awo. Mepakyɛw na me ne no te wɔ Santase. Yɛfaa yafunu. Bosome nsia na bɛɛma no hyɛɛ me sɛ menkɔ me maame hɔ. Na lockdown no ɛto me wɔ Santase a, awoɔ ka me a, ɔnnya baabi amfa me nkɔ nti menkɔ me maame hɔ wɔ Edwoso. Nti meboaboa me nneɛma ano. Ade bɛkye ama makɔ no, bɛɛma no maame frɛɛ me firi Germany ka kyerɛɛ me sɛ ɛma menkɔ, sɛ mekɔ a ɔnhwɛ me biem. Na Maame no na maboaboa. na ɛhwɛ woɔ? Mepakyɛw, ae. Na ɔboa? Mepakyɛw, ae, na ɔboa. Nti na ma, me nso maboaboa me nneɛma ano awie afrɛ taxi driver a ogyina yɛ dan no akyi retwɛn me nti mefaa me nneɛma no baa me maame hɔ. Mepakyɛw, mebeduruiɛ no na me maame se, Adwoa fa sika no ma me. Na mese, Maa sika bɛn? Ɛna ɔse, Kwaku Frimpong afrɛ me sɛ wafa no 15 million. Ɛna mese daabi memfa no 15 million biara, nti mefrɛɛ bɛɛma no, mefrɛɛ no frɛɛ no frɛɛ no, wamfa. Nti ɛmaa meka kyerɛɛ me maame sɛ, sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nyinaa bɛgye adi sɛ memfaa sika no nti, baabi a wɔpɛ sɛ wɔde me kɔ biara no, wɔmfa me nkɔ. Nti mpakyɛw yɛpɛɛ baabi fae, yɛkɔe na nipa no se sika no, ɛnni me hɔ, na ɛyɛ bɛɛma no ara na ɛde ntorɔ reto me me so. Nti ɛmaa bɛɛma no maame nso bɛte aseɛ sɛ sika no ɔno nso ɛma ne Bɛɛma no Roman kɔɔ fa bi? mpakyɛw daabi wankɔ bi. Wo Me ne ne hwan ne hwan na ɛkɔɔeɛ? me ne bɛɛma no sister panyin yɛfrɛ no maame Sɛɛwaa. Yoo. Mpakyɛw maame Sɛɛwa no na ɛkyerɛɛ baabi a yɛnkɔ Yoo. ɛwɔ Afo Nkwanta nti Yoo. yɛkɔɔ hɔ. Yoo. Na maame Sɛɛwa no te hɔ bi na papa no egu sedeɛ yɛ biribiara no ɔse sika no ɛnni me hɔ. Nti maame sɛɛwaa no tii bi ma ɔfrɛɛ ne maame wɔ Germany. Ɛno ara na ɛne yɛ pɛ tie. Carry on. Nti mepakyɛw ɛfiri da a me firii Kwaku Frimpong hɔ wɔ Santase baa me maame hɔ no, wanhwɛ me nyinsɛn no biom kɔsi da a me woeɛ a ɛfrɛɛ ne maame bɔɔ no amaneɛ sɛ mawo na yɛayɛ me operation. Ɛka a ɛda hɔ yɛ 15 million nti ɔmu mɛtua. Na bɛrima no de 15 million baeɛ a ɛyii me baa fie. Yɛde me baa fie no nso nhwɛ mu no na ɛnkɔ yie. Mebenya 40 days ana bɛɛma no frɛɛ me wɔ phone so ka kyerɛɛ me sɛ sɛ meekɔ hospital a menka nkyerɛ no na ɔbɛtotɔ akora no ho nneɛma ɛne me nso m'atareɛ a yɛde bɛkɔ weighing no. Ɛda no dwui mefrɛɛ bɛɛma no ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛbɛtɔ me ne me ba no ho ntare ama yɛde akɔ weighing nti ɛma memfrɛ no biem. Nti mefrɛɛ bɛɛma no maame wɔ Germany bɔɔ no amaneɛ na bɛɛma no maame sɛ ɔne ɔbaa foforɔ na ɛte ɛdan a na mote mu no, na ɛsɛ wɔn koraa firi Santase aba ɛɛm Yaa Santoa, Tanɔ so, baabi a me fie no wɔ no, na mapamo ɔbaa no a, ɔnkɔ. Ɛna meka kyerɛɛ barima no maame sɛ, sɛ ɛte saa deɛ, ɛnneɛ mɛkɔ hɔ, na ɔbaa korɔ no, me nso makɔyiyi ne nneɛma, na me ne me ba no akɔtena. Na maame no sɛ, afei na woawo foforɔ a yɛayɛ wo operation nti, nya aboterɛ, na biribiara ni a, Wo deɛ mɛsosɔ wo mu nkakrankakra. Ampa, maame no nso sosɔɔ me mu ara. Ɛna mese mentumi ntena efie kɔsi sɛ maame no bɛhwɛ me. Na 3 months no, menya menyaa 3 months no, mekɔɔ mmorɔfo bi adwuma wɔ Dona so kɔyɛe. Mekɔɔ mmorɔfo bi hɔ wɔ Dona so kɔyɛɛ adwuma. Menyaa 3 months no, adwuma a meyɛ nyinaa na mebɔ maame no amanneɛ. Bosome, sika a na buroni no de ma me nyinaa, na maame no nim. Nti meyɛɛ m'adwene sɛ akwadaa no, mede no bɛkɔ sukuu. Nti mpakyɛ ɔnyaa 6 months no, mede no kɔɔ sukuu. Na mefrɛɛ barima no maame sɛ, Ma, matumi de wo nana akɔ sukuu. Masan ayɛ container kakra, nti aka meter a mede bɛbɔ container no ho. Na ɔse, Oh, woaka a mate, mɛbrɛ wo sika. Na Adwoa, adɛn nti na wode me nana no rekɔ sukuu no, woammɔ me amanneɛ? Na mese, Oh, ma, eh, menim sɛ merebɔ me ho so na woahu sɛ mente faako nti na mantumi ammɔ wo amanneɛ no. Maame no se ɔnte aseɛ sɛ mede ne nana no rekɔ no, mammɔ no amanneɛ na phone no kateeɛ. December yi ara mu na mefrɛɛ no sɛ, Ma, seisei Kwaku Frimpong, firi sɛ menyemeeɛ baa me maame hɔ bɛsi nnɛ a me ne wo kasa yi, ne sika biara mmaa da. Enti no mepɛ sɛ mede no fa mmara kwan so. Maame no se ɔno deɛ ɔnni biribiara ka, na ne ba no koraa afrɛ no aka akyerɛ no sɛ mma no mmane me ne me ba no, na sɛ ɔmane yɛn a ɔbɛbɔ no dua. Nti maame no se ɔmmane yɛn biom. Nti mepamoakyɛw, bɛsi nnɛ yi a me ne mo rekasa yi, amanneɛ biara mfiri maame no hɔ mmae. Ɛna barima no nso, seisei me ba no gyina ha na yɛka sɛ ɔnkyerɛ sɛ ne ba no ɔne deɛ he a, ɔnhu. Aka 13 days na akora no anya 2 years. Wano asi. Mpatsɔ ayi. Okay. Abusuafoɔ, Sompa 93.1 ɛna motie no. Asɛm pɛ nipa dwumadie no. Kwaku Frimpong, mesɛ ɔnyɛ ɔno ne yɛka sɛ wɔde asɛm bɛba no. Wei deɛ, just by coincidence. Na moma yɛntie Kwaku Frimpong nea wɔn nso wɔka kyerɛ amansan. Yo. Hello. Hello, Kwaku. Sompa 93.1. Okay. Nneɛma nya ntutu mu. Hello. Hello. Hello, Kwaku. Hello. Hello. Yeah, good evening, Kwaku. Good evening. Oh, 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 sorry. Oh. Ah, abusuafoɔ, yɛne Kwaku ɛbɛkasa sisi a na yɛkae mo sɛ na menim dwumadie no wɔkyene yawo yi a yɛkɔ ɔfa yaw asubɔnten hɔ. Ɔno ɛna news Twi news pillar paa no, ɔno no yɛne no kɔdi nkɔmmɔ wɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so. Na sɛ wote ase a, dwɔn yɛn. Na sesei ɔfa ne ho dodo no yɛ a ɔwɔ fie nko a, yɛkɔkeka yɛn nsa ase na yɛaboa no sɛ yɛmmoa nnipa berɛ a wɔte aseɛ. Moma yɛnhwɛ ɔkyene yɛawo yi a, straight to Ɔfaya wɔ Subɔnten, pillar of local newscasting. Moma yɛne Kwaku nkasa. Hello, Kwaku. Hello, Ɔfa. Aha, wo ho te sɛn? Mepakyɛw, Nyame adom a ɔna te sɛ. Bɔkɔ. Kwaku, meka sɛ nwummerɛ hyia me ha wa ama. Ah, ɔfa rɛ timi dɛ me sa kaa sɛ. Yo, yo, ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. Ah, Kwaku, wotie program yi? Mepakyɛw, ah, ɔfa. Okay, ɛna ɛna kyerɛ sɛ ehia sɛ mɛsan abɔ asɛm bi atɔ fa de akyerɛ ɔba no aka n'asɛm nyinaa. Awerɛhosɛm a ɛta akyire paa ne sɛ akwadaa a ɔne n'awo no a wanya mfeɛ 2 no, sɛ akwadaa no yɛde nkwadaa bɛyɛ sɛ nnan na yɛde akwadaa no gyina mu a, ebi a ne features bi na ade bɛhunu, na nyɛ saa deɛ anka wonhunu wo ba. Kwaku, woyi ano sɛn? Yoo, ɔfa, meda ase. Ma me menhyɛ aseɛ mfiri ahyɛaseɛ no, ɛberɛ a mehu ababaawa no na nteaseɛ mmerɛ mu. Yoo. Ah, mekɔɔ asɔre bi wɔ dwo so hɔ baabi. Agya, aberante a masi so a mepɛ sɛ meyɛ biribi na akwantuo sɛm, mepɛ sɛ metu kwan kɔ Amerika na de mekɔpie hɔ. Sɛ gya menkɔ mpaebɔ na ɛnyɛ yi. Nti mekɔɔ mekɔɔ interview first time me nsa anka na meba me saa baeɛ na asɔfo no sɛ Kristo se ababaawa wei na ɛyɛ me yere sɛ metumi ne no tena sɛ me yere a ɛnam ne so metumi atu kwan ɛna mebaakyɛ wotie me ɔfa Tie wo paa bɛma metie wo paa. Ɛna ɛnam so ɛna agya ɛne ne wɔ hɔ. Asa ne ne yɛ mo me ɔkaa saa na me me hu hu no asɔre no nso na wawo ketewa bɛɛ sɛ 4 months. Nti mebusa asɔfo no sɛ, ah, obi a wawo ketewa sɛ ebi ɛde asɛm na ɔka yi. Ah, agya, mepɛ sɛ metu kwan mapele bebree nti menya yi nti ɛna me deɛ meyɛ din na ɛne ne wɔ hɔ. Nti ɛberɛ so nsɛm sɛ akɔ bio mekɔɛ me nsa anka na mebaeɛ. Mebaeɛ no, ababaawa yi ne ɔmaame ne abɔfra no nso efie no a wɔyɛ asɔre wɔ mu no, memfa nsa ayɛ sɛ mission house, ɛhɔ na wɔte, wɔn nni baabi te. Nti ɔde too m'anim sɛ wɔn di wɔn ani, sɔfo ne ne yere ne ade, wɔn pɛ sɛ wɔpam wɔn ne ade. Ɛna mekɔ han dan maa wɔn. Nti dan yɛ baa kɔ akɔ afo nkwanta nyina nya bi na wɔn sɛ ɛdwo so. Nti mo ano ɔfrɛ me sɛ ɔmaame akɔnya bi wɔ ɔdwo so. Ɛna mema wɔn sika ɛkɔtua yɛ 3 years na wɔn te hɔ. Na saa time a meka nyinaa koraa no memfaa me ho nkaa ne da. Ɛna mekɔyɛeɛ. Nti emu hɔ ara na ɔse ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma. Ɛna mesɛ adwuma bɛn na wobɛyɛ? Na ɔsɛ ɔbɛtɔn food. Ɛna me nua boy baako, Awurade mfa ne kra nsie yɛ, wawu koraa. Ɔtɔn bail no bi na meka kyerɛ no na ɔde bi baeɛ. Ɛna ɛtwaa wɔ fie, ɔka ho deɛ ɛsesa nneɛma nyinaa kyekyerɛ ne ɛde dropping ɛna ɔde kɔɔ agye so. Afei mebusa ne ho asɛm akɔsi sɛ a ɔnkasa, mebusa ne ho asɛm a na kyerɛ sɛ ɔne ɔmaame atɔn nneɛma no adi. Ɛna me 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 kaa sɛ ɛnyɛ hwee. Deɛ ɔwɔ hɔ a na ɔsan de kyɛw paa ne tumi sɛ baako no yɛ mistake nti me nsa ɛnyɛ tɔ foforɔ ma no. Ɛna second one ɛnde ɔno ara na ɛde kɔɛ na ɔmo twitwae. Ɛno nso ɔmo saa tɔn di ɛna ɛkɔdae. Nti me hyia no foforɔ no nfa ne sɛ sɛ nnɛ na mede me ho ɛkaa no a ne bɛɛ 4 days ɔsɛ ɔnyam na mesɛ aha ɔmente bi da. Emu hɔ mewɔ fie da bi na wafrɛ me sɛ ɔda hɔ mogya tu na nyinsɛn no asɛe. Nti ne nyinaa na menhu ne yie, but me deɛ bɛrima metuo nneɛma nyinaa gui ɛna yɛte. Nti asafo na na me ne ne wɔ hɔ ama ne ba ketewa no koraa no obi a onim yɛ wɔ asafo bia na obiara nim sɛ me ba kyerɛ sɛ akwaraa no mepia akɔ adwuma koraa yɛ asɛm onim sɛ me na ne papa ne me me na mehwɛ no mehwɛ ɔno ne hɔ ne deɛ ne maame nyinaa deɛ ne maame kɔɔ hospital nyinaa me sika along the line na ahyɛ wɔn. Nti asɛ me akwaraa no deɛ no na abusuafoɔ ne ɔmo a ɔmo nim me paa na nsɛm ka ne ade na mede tu firi hɔ kɔtena asase na me ne ɔkɔɔyɛ. Ɛna kasa no deɛ ma ɔbaa asafo fie hɔ no nso na akwadworɔ paa fitaa yi. Nti na sɛ nsɛm no dɔɔso yɛkɔɔ Santase. Santase the same thing afiewura no mefiri hɔ koraa yɛ ntɔkwa akwadworɔ saa. Nti ɛwɔ hɔ mu ara na aso onyam na mesɛ oh good onyam deɛ agya ɛmpo nipa ɛna meyɛɛyɛ me ne wɔ hɔ. Na ɔfa a wobɛgye adi sɛ ababaawa yi ɛka sɛ da biara ɔde n'adwen ɛbɔ me korɔ no. Ɔkɔ hospital, hospital nyinsɛn hospital 5 million, 4 million sika kɛseɛ akɛseɛ nkwa nyinaa no ma yɛ din na ne condition sɛ sɛ abɔfra no ɔtumi ɛwo no asomdwie mu ɛna yɛde wɔ hɔ. Afei sɛ mefiri adwuma ba na sika na mede bɛto hɔ a mɛkɔ akɔhwɛ ne yɛyi mu 6 million, 5 million, 500 Ghana, 400 Ghana, saa 600 Ghana. Ah, ɛkɔ so a wobɛyɛ dɛn na woabusa no? Menhu wobusa no a ɔnhu. Menhu kwan a mɛfa so abɔ ne kwaadu na yɛde tete hɔ. Nti emu hɔ naa na mesaa de sika bi bɛtoo hɔ anwummerɛ bi. Adeɛ kyeɛ mankɔ adwuma. Bɛkyea sika no 15 million na afiri so. Ɛna mesɛ ah, adeɛ wei deɛ mente aseɛ. Sɛ nti na sika bɛyerɛyerɛ saa na ɔba fua na te dan mu a wohwɛ no hwɛ ne ba ɛhwɛ ɔmaame ka ho na kyɛ saa deɛ a daabi mentena meto so. Nti na ɔnyam no na me ne ne mmienu nyinaa kɔ mpaebɔ bi wɔ trɛ deɛ ɛna mekɔɔ sɔfo no hɔ. Nti mekɔɔ a mekɔka kyerɛ no na ɔsɛ a ɔbaa no wonim ne sɛe na mesɛ mekyerɛkyerɛ no nyinaa mu kyerɛ no wogye no di paa na mesɛ mentimi menim ne pɛtiri nti ɛyɛ na ɔsɛ okay ɔbɛfrɛ ɔbaa no memfa ne number ma no ɔbɛka kyerɛ ne sɛ meme ni hɔ. Ɛna wɔfrɛ no wɔ akyire ɛna ɔhyɛ aseɛ sɛ wɔbusa no ɛna ɔno ahyɛ aseɛ sɛ ɔto n'anim tuo wafa ɔfa ne sika deɛ wafa bi paa ɔhyɛ aseɛ firi asafo. Ɔfa 5 million, 6 million saa kekakekaeɛ ara na sɛ ɔtotoo n'anom tuo ɛna me deɛ ɛkɔdaeɛ na mebaeɛ. Nti mebaa fie no ɛna mebɛyɛɛ sɛ ah sika yi mayɛ ara still na nti ɛyɛ saa na membusa ne ho asɛm na ɔde ho abufuo da no a lockdown kaa sɛ mu obiara mpie that first day no, Monday no, ɛna ɔde abufuo sɛ ɔrekɔ. Nti me maame koraa yɛ sɛ ah na wokɔ no akɔhyia nkwanhyia na akɔpa asɛm na ablɛ me ne m'abusua anaasɛ sɛ nti mɛnkɔ. Ɔsɛ ɔbɛkɔ. Ɛna me maame yɛ sɛ na kwan bɛn na wabɛfa so akɔ? Ɔsɛ ne mpena bi yɛ MTN panyin bi na ɔyɛ ne ex boyfriend, ɔde ɔfa ɛyi taxi akɔhyia no wɔ Santase Apre Junction na ɔde no akɔdwo so. Ɛna ɔde kɔɔyɛ. Nti ɔde kɔɔyɛ no na afei na saa nsɛm wei nso obi asisi ama na wakɔ maame hɔ. Ɔkɔ a na afei no ɔde su frɛ me, ɛkɔm de no ne ade, ɔmo nya aduane nni sei. Nyɛ sɛ na me nsa nsɛnde ne sika, nsɛnde ne sika. Ɛna no kɔdaa. Nti ɔkɔɔyɛ no ɛna ɔyɛɛ saa no, mefrɛ wo maame na adeɛ no deɛ ɛyɛ wɔ mu paa ne sɛ maame no na ama abɔfra no yɛ saa nneɛma no nyinaa. Kyerɛ sɛ biribi bɛsi anim sɛ maame na ɛwɔ abɔfra yi na ɔbɛfrɛ maame no. Mekae sɛ berɛ bi babaawa yi ka kyerɛɛ me sɛ me ba no mempɛ n'asɛm, akwadaa a wɔwɔ 4 months a me na mehwɛ no a onim me a mepie kura a ɔresu, na ɔka kyerɛ me sɛ mempɛ n'asɛm. Na meka kyerɛ maame no sɛ hwɛ asɛm a ɔba no ka kyerɛ me, asɛm a maame no bɛka kyerɛ me ne sɛ na sɛ me nso maka asɛm ama no ayɛ ne ba no yada. Ɛna ɛkɔdaeɛ. Sika yi deɛ, mefrɛ maame no a meka kyerɛ no no asɛ ɔne obi ka sɛ ɔfon so na ɔmpɛ sɛ ɔbɛtie asɛm no yɛ n'ahi, ɔgyina so saa na meyɛ sɛ ah na wɔ line no so ankasa ɛna ɔyɛ yɛ ana ɔde katee no. Ɛna me deɛ megya akyire bi ɔfa me se nyinsɛn ne hyɛ aseɛ no, ɛna meka kyerɛ ne sɛ ɔno ara nkɔpɛ susu box ɛntɔ mmla. Aberante a ɔyɛ adwuma deɛ, ɛnyɛ da biara na ɛbɛyɛ yie bi a ɛbɛduru berɛ a wokɔwo no na adwuma asɛe. Na da biara mefiri adwuma ba a mede 50 cedis ama no ato. Nti mekaa saa na ɔse wate na ɔde bi baeɛ. Ebi wɔ hɔ koraa mede 1.5. Nti me deɛ nim sɛ mato susu na sika ɛwɔ mu dɔɔso a wɔwo na menni sika koraa menya bi de akɔyi no ne saa nneɛma nyinaa. Mekɔhwɛɛ yɛ sika no bi nam coins nko ara na egu mu sɛ adaka no ɔno ara na ɛhyɛ da kɔma ɔmo yɛɛ. Nti nkyɛn mu sei ne dua na ɛwɔ hɔ no dadoa mmɔ nkyɛn ne nkyɛn, nti wode wo nsa pem ne sei a na akɔ dua no akɔda mfimfini sei na sɛ wotumi yi sika no fi sika biara mu. Ɛna ɛno nso kɔdaeɛ. Nti emu hɔ ara na ɔde bɛwoeɛ. Ɛna me maame ne me kasaeɛ ara sɛ ɛnyɛ hwee, akwadaa no nti gyaa ne life ma no, deɛ wɔde ayɛ obiara gyae na ɛkɔhwɛ akwadaa no. Ɛna mekɔɔ hospital hɔ. Nti day one a ɔwoeɛ no a mekɔɔeɛ na memaa no 200 Ghana na kyerɛ sɛ yɛyɛ no CS. Akwadaa no nso ɔmpɛ time no paa ho ne ade, wayɛ mmerɛ ma oxygen ne ade sie so. Nti ɛberɛ no soeɛ na mekɔtua ho ka nyinaa na meyii no na mefaa drop no de no kɔɔ fie. Meduruu Zongo Junction na metotɔ a akwadaa no nnuane ne ade, metɔɔ nam ne nsuo ne ɛyɛ obɛhia no, yɛde nyinaa guu kaa no mu yɛkɔɛ. Duru hɔ na memaa no ɔno nso chop money, medaa m'ani. Mepakyɛ wobɛgye adi sɛ akwadaa a yɛawo no foforɔ a ɔnom nufoɔ nan, wotumi tɔ nan two one week koraa ma ababaawa yi fi ata sɛ ɔne ne ba panyin no na ɛsesa di o sɛsɛ yi o. Sɛ sɛ adɛ a the last time koraa deɛ wɔse baako koraa deɛ wɔse konku no anyɛ ma, ɛna m sɛ how. Afei madamfo sɔfo bi wɔ so ɔno na ɛkɔtɔ ba, ɛna m sɛ neɛ sɔfo na ɛte ano na ɔdii half anaa adeɛ foforɔ a yɛnte ano no ebi yɛ half. Ɛna ne nyinaa ɛkɔdaeɛ. Me deɛ still naa meyɛ m'asɛdeɛ. Bi wɔ hɔ a mekɔ a mɛfrɛ maame no na me ne no video call ne ade. Ɛna nti korɔno a mabɔ no nyinaa koraa metu gui. Kyerɛ sɛ nneɛma ɛyɛ basaa. Mehyia ɔkasa ne ne yɛmmɔ nso menka ngu n'anim ase. Atade koraa wonni bi. Metɔ atade bi tumi kɔgyina ma ne ntɔ mpaboa bɛyɛ deɛ ɔwɔ ma wo. Ɛna ne nyinaa ɛkɔdaeɛ. Nti ɔwo wieɛ no ɛyɛeɛ no meyɛ m'asɛdeɛ. Ɔwɔ nyam no koraa frɛ me sista baako a ɔde yɛkɔ asɔre hɔ sɛ me me deɛ ɔwɔ wie a na magye me ba, na me me deɛ ɔntumi ne me ntena da. Ɔmpena ne ɛyi pɛpahene, ɔmpena ne hwan hwan atitiriw asikafoɔ bi na ɛtɔ ne ade, nti wowie a wokɔ wɔn hɔ. Ɛna m sɛ o mate. Na nipa korɔmfoɔ a wo ate me so na woku me wiewie me nan ase sei deɛ a, sɛ ne wadom me. Ɛna m kaa sɛ mate. Ɔnyem no mu da bi. Ababaawa yi sɔreeɛ, wamuna ara, ɔse ɔnnidi. Ɛtetee me, me nso mentumi nnidi. Menni nsa nom, ɛnam ne ho nka meyɛ kɔwensani, ɔfa. Because nneɛma a ɔde me faa mu no, ɔse ɔnnidi. Not knowing sɛ mewɔ biribiara, metɔ biribiara sɛ tɛmo bag kɛseɛ a ɛhyɛ mu five wei wei wei. Not knowing sɛ wahwie mo no bi kitchen ne ne dan no mu wa akɔ hɔ akɔsrɛ anwa wɔ fiewura yere no hɔ anoa na ɔde asi kitchen hɔ nti ɔyɛ a na ɔne ne ba no akɔ hɔ na wɔn akɔdi na mete dan mu na ɛkɔm re me na wɔn akɔdi. Adeɛ kyee a ɔse saa da no wannidi na n'ani so biri no na wɔrewu na yɛde no kɔtoo ne bra hospital. Nti adeɛ kyee a mebɛkɔ hospital hɔ no ɛna fiewura no yɛ sɛ ah yɛse adeɛ ayare na hospital sei na mese ae ma na ɔbaa hɔ nye mo a wɔse ɔnnidi the whole day deɛ sɛ saa na ɔbɛba na ɔse ei adeɛ ɔka saa ɔyɛ torofoɔ. Ɛnna ɔno na ɛyɛ aduane wɔ ha. Me koraa mmisaa no sɛ, 'Na adɛn na wode hyɛ ha na mudi na wo kunu hyɛ dan mu a ɔnnidii a wonkɔma no bi na ɔyɛ ayi? Wankasa. Nti me deɛ menim sɛ wannidi a ɛyɛ m'ateetee na mede kɔdae. Enti ɔwoeɛ no, mehwɛ no kama sɛdeɛ barima yɛ. Mehwɛ no ara. Ɔfiri hɔ a na wakɔ me papa hɔ, me papa hɔ akɔtena anim sɛ ɔbɛbɔ me dua abubu me agu hɔ, mewɔ ba barima panyin saa wɔ hɔ, ɔbɛbɔ me dua abubu me agu hɔ, na akwadaa no a wawo no foforɔ no, ɔde ɔno ne me ba barima panyin no ada ase. Ɛma me papa nso abusua panyin bo fui ɛyɛ ayi, ɔbɛ ɔde bɛda ase. Nti ɛyɛ na papa a wawo ba deɛ sɛ onim nsɛnkae a ɔne me bɛka ɛne sɛdeɛ ɔbɛtua me nan so. Ɛna ɛyɛɛ saa. Nti ɔkɔkaa saa asɛm no, ɛna me deɛ mede te me baabi. Enti, ɛno hɔ no, ɔmaame frɛɛ me papa koraa san kasaa rough kyerɛɛ no sɛ mehwɛ wɔn kama na ɔno na aka asɛm akyerɛ me ama me mayɛ ayi. Enti nka ayɛ ɔbaatan koraa na nka ntawantawa bi sei asi na ɔyɛ ɔpapa a, nka ɔbɛtumi akɔ so ama me papa yɛ sɛ moyɛ sɛ mobɛba yɛatena ase aka asɛm no. Wɔn anyɛ ho hwee na wɔgyae too hɔ. Ɔsɛ ɔbɛbubu me agu hɔ. na waku me. Ɔfaa me ne ɔkasa siesiee. Meka kyerɛɛ sɛ me nan, adwuma koraa menkɔ adwuma. Me nan ahono ada dan mu bɛyɛ deɛ hɔ a ɛnkɔɔ papa mpo. Mede bɛsɛnde nɔmba yi na moahwɛ. Ɔkaa saa asɛm no o, nti me me koraa no me ho bu nsuo gu nkuraa me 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 meda me ɔne ɔmaame ɛna mebisa wɔ wɔn. Abɔfra yi a ɔka sɛ ɔne ma wɔ ɔse menhwɛ no ne ade. Ɔne me maame menim deɛ ɔka kyerɛɛ no. Sɛ asɛ wohwɛ no na ɔsan de n'adwen san keka akyire nsɛm nti ɔfrɛ maame no a na ɔde n'adwen akeka akyire nsɛm na ɔsan agye ɔno ne hɔ na sɛ ɔgye double nti nsɛm nokorɛ na ɛnda adi na na sɛdeɛ maame no wabɛhu nokorɛ ɛna ɔne no na akwadaa a wose me ba wobɛgye adi sɛ ɔfa bisa sɛ ɔmo too ne din da bɛn menim ho deɛ yi menim ho hwee. Sompa 93.1. Maame Ɛna ɔse ɔne me sister na medi n'akyi, Awurade mfa ne kra nsie wɔ afirim, ɛne deɛ ɔno nso di m'akyi na ɔmo kɔtoeɛ. Mennim ho hwee, ɛna wayi me mu na maame no sɛnde wo na ɔne no na woka nsɛm nti ɛyɛ wo dɛ. Nti ɛberɛ bi wobɛkɔ wei na me sister no de akwadaa no nneɛma baeɛ brɛɛ wo. Ɔbaeɛ no a ɔreba no ɔbɛte hyeeɛ na ne nan twaeɛ. Mese ɔfa ne nan no twaeɛ no, ne nan no Ɛɛ ho no, ɛyɛ sɛ edidi mu ara sɛ sia me ne wo kasa yi, me sista no awu ama yɛayɛ ayie koraa awie. Ababaawa yi antumi amfa n'ani ammɛhwɛ me sista yi da! Wammɛhwɛ no da. Enti bere a n'anim na ɔfrɛɛ me maame sɛ ɔpɛ sika. Ɛna maame no se, ah, me me ba yɛne a m'ani abere koraa no, wofrɛ me apɛ me apɛ sika, ɔyɛ ne yɛ watumi akɔhwɛ ne dane ayi. Ɛno na ɛfiri hɔnom na Ɔmfrɛɛ no bio, ɔno nso mfrɛɛ no bio. Wantumi mfrɛɛ maame no da. Maame nua wuiɛ, wantumi amma no yɛakɔ ayie no, ɔne ɔmaame nyinaa, obiara amma. Me maame no koraa baeɛ, Adwoa no koraa, ɔnnim no da, wanhu no bɛsi nnɛ, ɔnnim no, ɔnnim akwadaa no a ne nana na ɔno nkɔtoo din no, ɔnnim no. Ɛna asɛm no de konkɔn hɔ. Na ne nneɛma bi a wayɛ ne nsɛm bi a waka nom no deɛ, abɔfra no, sɛ ɔno ɔhu ne ho na ɔgye di paa sɛ me ba koraa no a, agye sɛ DNA approve ansa na maame no ahu sɛ me ba no nso koraa ɔno ɔntumi nkɔ ɔntumi ntoto me ba nka mɛte me ba. Nti no, ɔkyɛ wobisaa me a, na kakra a mɛtumi aka no no, deɛ ɛwɔ hɔ no, Yo, nsɛm no deɛ. yɛda wo ase. Ɛtɔ da bi a na atiefo no taa ka, Woamma barima no ankasa, woamma barima no anka n'asɛm. Enti adwuma a meyɛ no seesei no, mepɛ sɛ meyɛ ma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa hu sɛ Bias biara nim. Yɛnyɛ obiara kaprɛ, yɛnyɛ obiara taku. Good. Ɔbaa yi abɔ ne kwaadu. Bɛrima yi so wabɔ kwaadu paa. Deɛ ɛdi kan, ɔse ɔbaa yi ne nsa ha no. Na n'aduane a ɔtɔ ma ne mma no, sɛ ɔsesɛ di o, sɛ sɛn o. Susu adaka a ɔkɔyɛe no, wame amfa adadoa ammom. Nti ne nyinaa ka korɔno no ho. Anwammo yɛ a ɔkɔ no akɔhyɛ baabi di na ɛkɔm we no. Wabɔ no dua sɛ dua no nya no a, ɔno ne ba yɛ a wawo no no. Asɛm wei no, mennye nni sɛ ɔbaatan bi bɛtumi aka saa sɛ, mabɔ barima no dua na yɛmfa me me ba nna ase, dua no nya no a, ɔno ne ba o. ɛne ɔbarima no ba a wawo no no ɛmfa nna ase. Wei ne deɛ megye di sɛ no woman can say that. Ɔba bie ni hɔ ɔbɛka saa. Fine, ɛyɛ kwaadu ɛna wabɔ. Afei ne sister yɛ a wɔde nneɛma bi brɛ no ɔbɛhwe aseɛ ne yareɛ mu ne ne wuo mu koraa ɔba yi wankɔ yie ne adeade. Ɔba yi so kwaadu no kɛseɛ paa gyina sɛ Ɛɛ ɔno ɔmmoa no papa. Ne maame a ɔsusu no mu so ɔse sɛ maame wo mane ɔbaa no bio a mɛbɔ wo dua ma maame no ɔgyaee. Ɛɛ ne nyinaa akyi no ɛsiane sɛ ɔnhwɛ akwadaa no yie no nti no ɛɛ ama sesei akwadaa no ɔgyina hɔ koraa a wonhu no. Ɛɛ sɛ wawo 2 years ni na akwadaa no wonhu no deɛ a, na kyerɛ sɛ mmɔden a barima yi ka sɛ wɔbɔ hwɛ wɔbɔ sɛ wɔhwɛ akwadaa no, we can't accept it. Yɛdane yɛn ho asan akɔ ɔbaa yi hɔ. Aha. No wadaroma ɔkaa ne papa anim nti ne papa koraa ɔyare dada but obetumi aka sɛ nti wɔka sɛ Ɛnyɛ nnɛ a, ɛnyɛ nnɛ. Asɛm no koraa no, yɛntumi nwie ne nnɛ. Gye sɛ ɛtoa so. Ɔkyena. Yɛbɛhia Kwaku Frimpong wɔ ha. Sɛ Kwaku Frimpong fii sɛ nsɛm a wɔka no ɛyɛ nokorɛ deɛ a, whether good or bad, Kwaku Frimpong should appear before my court. Titititi, ɛfiri sɛ ɔne ɔbaa yi ntam ɔmo nware bio. But ebi a na obi ani gye ɔbaa yi ho. Ɔbaa yi koraa sɛdeɛ ɔsi teɛ no, barima hunu a n'ani bɛgye ne ho ara. Ɔmono sɛdeɛ ana meka no, wei deɛ wei nyɛ sunsum wiase, nyɛ sunsum wiase ne yɛkɔ. Okuta wedeɛ. Ne kɔn so ɔwe. Oh, ayi bɛrima susu pere asɛm ho. Oforisuo. Ah, wo koraa na mma asɛm nhia wo. Nti na nka wotumi akɔdi Roman fada no, but ɛyɛ a Sɛdeɛ wobɛsi ahaha w'ani akekakeka no, na ɛha me. Wo deɛ, wo deɛ tie, obi a w'ani nnye nam ho no, sɛ yɛka nam ho asɛm a, wonkeka sɛ na nam no akɔnnɔ na ɛnyɛ sɛ mpa. Wo deɛ yi w'ani koraa, yɛka, yɛbɔ nam so a na wanyinya w'ani sɛdeɛ nam no ɛhia wo no. Wo so woyɛ a na wokamfo. Wo deɛ gyaa ma owusu nka. So owusu ka asɛm a, ɛmfa wo nkɔtoto no ho. Wo ne owusu no, difference no wa. So ahu? Ah, Ofosu wanyɛ ade. Na ɛnora asɛm bi sii. Hwɛ. Hmm. Esi obi a. Me ma kwada wu so no. Esi kwan. Ɔkaa sɛ obetumi ato eti me. Me. Agya ba kwakua. Ah, but ne nyinaa wɔ nyame nsɛm. Nyame nsɛm. Okay. Enti ɔba kwaadu ahodoɔ a bɛrima no abɔ wɔn me a me mehu sɛ wote hɔ no woayɛ worried nsɛm ɛha wɔ paa. Ɔbɛyɛ defend ne ho sɛ biribi 15 million bi yerae ma ɔne bɛrima yi sister ɛkɔɔ baabi a sister nsusu sɛ yɛbɛhunu ade no ɔne no kɔeɛ no ɔse enti sister no bɛbam sɛ ɔbɛ Bɛrima ne maame nso ɛɛm papa no gu sedeɛ na bɛrima ne maame gyina phone so. Yo yo nti bɛrima no maame ɛte bi. Mpatsɔ ayi. Bɛrima no maame te bi. Mepatsɔ ayi. Okay okay ɛɛ ɛyɛ nti mpanimfoɔ asɛm wei sei no yɛbɛ dive na yɛahwɛ no fenkyem so obi ani gye ɔbaa yi ho na ɔpɛ sɛ ɔware no a na waware no ebi so a na Kwaku Frimpong yi so ɔbaa bi ani gye ne ho sɛ barima bi ani gye ne ho a bi a na ɔbɛ Kwaku Frimpong so barima bi ɔbaa bi ani gye ne ho a na ankɔba no sɛ ɔno koraa sɛ bi ɔnya ado a ɔwoeɛ koraa ɔnim ne ba. Nanso akɔyɛ animguaseɛ Nkura nso a pɔtɔɔ. wɔtete hɔ koraa na obiara nte hɔ kwa. Good. Nti eh, abaayewa nya aboterɛ paa. Eh, korɔnosɛm no a wɔkeka keka no deɛ, woayi ho adanseɛ sɛ mu baako bi mokɔɔ baabi ma yɛkaa sɛ asɛm bi ammɔ wo ho. Wo hands yɛ clean. Afei baabi a Wɔka sɛ wo sɛ wobɛbɔ dua na wode wo wo ba ne ɔno ne ba dua no nya na yɛmfa nna ase no yɛpɛ sɛ wokyerɛ mu hɔ kakra ma yɛn. Nneɛma bi wɔ hɔ a ne yɛpɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ mu kakra because that marvels me. Ɛyɛ me nwanwa sɛ ɔbaa bɛka sɛ merebɔ me kunu dua na me me ba a makye me no awo no no yɛmfa nna ase. It doesn't happen. Ɔbaa hɔ na me maakɔ akyerɛ mu kakra. Mepakyɛw o, mefiri me ma eh, bɛɛma no hɔ baa me maame hɔ no, na menyem six months. Bɛɛma no, from six months to nine months, bɛɛma no sɔfo bɛdi adanseɛ sɛ one cedi koraa bɛɛma no ansɛnde amfa ama me, wantotɔ me ba no ho nso nneɛma amma me, ɛyɛ bɛɛma no maame ɛna sɛndee me sika maa mede kɔtotɔɔ me ba no ho nneɛma. Nti mekɔɔ bɛɛma no papa hɔ Obomfa, na mese, Papa, wo ba no, Kwaku Frimpong, ɔnhwɛ me, ɔmma me sika ntɔ aduane. Papa no se, Ae, me ba no afrɛ me aka akyerɛ me sɛ woafa no 15 million, nti 15 million ɛno na ɛnhwɛ wo ne wo ba no a worebɛwo no no, na me deɛ menni asɛm biara ka. Nti ɔkaa saa no, mefrɛɛ bɛrima no maame bɔɔ no amanneɛ na ɔse, Ah, Adwoa, obi a merehwɛ wo deɛ, ɛyɛ dɛn na wokɔ bɛrima no papa hɔ? Ɛna mese, Ma adansedie nti na ɛmaa me kɔɔ barima no papa hɔ. Nti sɛ Kwaku Frimpong nso ka kyerɛ ne papa sɛ naawɔtwe biara ɔma ne me 2 million nti sɛnea ɛbɛyɛ a obiara bɛgye deɛ me meka no adi no nti, Kwaku Frimpong no, mɛbɔ no dua na mede ne ba panyin a yɛfrɛ no Nana Appiah ada ase. Mekaa saa no ara pɛ na papa no se, Ae, nya aboterɛ, na me koraa me ba no kaa sɛ wafa 15 million no, mɛ ɛɛ ɛyɛ me sɛ wafa. Ba mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ obi no, obi se wontumi nyɛ saa, ɔbaa pemfoɔ deɛ ɛbɛtwe w'awoɔ koraa akɔ akyi, wontumi nyɛ saa. Na mese papa, sɛ woaa woaka nokorɛ deɛ a, ɛneɛ mate, na mɛkɔ so ahwehwɛ saa 15 million kɔsi sɛ nipa no a ɔfaeɛ no, yɛbɛhu. Nti papa ɛyɛ nokorɛ. Ɛno nti na mokɔɔ baabi no? Mepaakyɛw Saa ae. 15 million no a? Mepaakyɛw ae. Ok, Kwaku se ɔn sɛ eh, stealing charges ɔde ama ɔba yi dɔɔso, ɔfa 4 million, ɔfa 5 million, ɔyɛ sei sei. Me ɛda so yɛ me nwanwa sɛ still na Kwaku da so keep sika openly to this lady. Mpanimfoɔ sɛ sa sɛ akwadaa bi owura wo dɛm pie na wo 2 million yera a, ɛden sɛ wobɛma saa akwadaa no kwan koraa ma Mama akɔ wo dɛm mpakyɛw bio. o, 15 million no na me ne no nyinaa na ɛwɔ fie na me nan yɛ me ya nti ɔpagyaa yɛ bed no mattress no ɛna ɔse ah Adwoa kan sika yi ma me nhwɛ nti me kae na ɔse ah Adwoa 15 million afiri so na me se ei sisiɛ na 15 million afiri so na wei deɛ me ne wo mmienu nso na ɛwɔ dɛm hɔ a ana sister baako nso ɔte Santase ne ba yɛfrɛ no Kofi yɛ mmiɛnsa nkoa na yɛdi ɛdɛm hɔ akɔneaba nti ɛneɛ frɛ Kofi na busa no Ampa, Kwaku Frimpong frɛɛ Kofi ne bae. Kwaku Frimpong bisaa Kofi sɛ, Kofi, wei deɛ me wɔfaase ne wo o, na woba dan mu ha bi, na menkaa sɛ woafa, na mmom me sika bi sei ana ayera, ebia wohuu no wɔ dan mu, ana woatam ato baabi yie de ama me. Da, mpakyɛw, bɔe no sii ne tiri ase saa ara kɔsii sɛ Kwaku Frimpong kasa wieeɛ. Sɛ Kwaku Frimpong se ɔyɛ nokwafoɔ a, ɔnka nokorɛ. Bɔe no antumi ankasa da, ɛno ara ne sɛ, wo deɛ maka a, mate. Ne 3 days later na me frɛ Kwaku Frimpong ne ka kyerɛ no sɛ ah boy no akɔ akɔtɔ iPhone 6 ɛna Frimpong se ɛnyɛ ɔno biara na ɛfɛɛ sika na ne maame se ne ba no deɛ ɔntumi nfa. Ah wo deɛ wobɛtumi afa. Ok ɛyɛ maame no so adifɛnde ne ho na ɛno na meka sɛ abadwafoɔ ne atiefoɔ nyinaa bɛkyerɛ wɔ adwene. Yɛmpɛ sɛ asɛm bi a ɛnyɛ nokorɛ de bɛtag obi ma ɛne ne ho akɔyɛ pɛ. Nyankopɔn koraa ɔmpɛ saa adeɛ no. Nti abadwafoɔ, momma memfa me mma no nsi ha. Ɔbaa nso ayiyi ne nsɛm bi ano a, na ɔba ɔkyena Kwaku Frimpong mmra. Sɛ Kwaku Frimpong susu sɛ asɛm a ɔreka yɛ nokorɛ a, ɔmmra. Na ɔka biribi sɛ ɔmpɛ sɛ TV bɛ capture no but me memfa wo sika anaasɛ mafa wo sika a yɛsɛ yɛde me gyina stadium koraa menkasa a mɛkasa. Me ade baako a mepɛ sɛ nipa biara nte aseɛ no sɛ wotwa asɛm atare me paa. Baabi a de me bɛgyina bia, baabi a me fɛrefoɔ wɔ bia mɛkasa adefɛnde me ho because ɛbɛyɛ animguaseɛ ama me sɛ me fɛrefoɔ no bɛhunu sɛ mayɛ saa adeɛ yi wɔ aberɛ a menyɛeɛ ɛsen sɛ mɛgyina badwam adefɛnde me ho. Enti Kwaku, anidie kwan so, mepɛ sɛ ɔkyena woba. Abaayɛ a ɔkyena bra. Papa mpakyɛ o, mpakyɛ o, sɛ wobɛma me kwan a, Nyame boa kyena meba a, mede schnapp ne kosua ɛbɛba na 4 million ne 6 million ne 15 million no maprovi ɛwɔ ha ama bɛrima no ahu nokorɛ a ɛwɔ mu. Ah, kosua ne schnapp no deɛ mɛma akwan sɛ fa bra. Mpakyɛ o. Na mmom sɛ wode bɛyɛ biribi bɛka akye deɛ, it should be from my permission. Ɛsɛ sɛ wogye permission firi me nkyɛn. Nti ɛno deɛ mɛtumi ama ade aba. Ah, ah, na mmom menka sɛ wode ba a, bɛbɔ dua no wɔ dɛm ha. Sɛ wate deɛ mekyerɛ no? Mpakyɛ o. Ah, dua no wobɛbɔ a, yɛbɛma wagyina valanda barrister no so na woaworo kosua no ahwe fam na watutu nsa no agu fam hɔ. Adeɛ bɛkye na cleaners no apepa. Why? Mpakyɛ o. Ɔn, dua a yɛgyina soro bɔ gu fam no, ɛwɔke paa. Na finally, eh, mɛbisa wo sɛ, mo awareɛ no ɛyɛ prophetical marriage? Sɛ yɛsɛ yɛhwɛ mu deɛ anka ɛyɛ nkɔmhyɛ awareɛ, ɛfiri sɛ wɔse sɔfo bi na ɛhyɛɛ nkɔm sɛ, sɛ bɛrima no aburokyi koro bɛyɛ yie a, gye sɛ ɔware wo. Na Nka ɛneɛ nka mɛka sɛ sɔfo yi nka wato ampa ho papapapapapapa wabrakɛte nneɛma hɛɛ asɔfo yi kasa wei wankɔka wei ho asɛm na ade dɛn maame ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔsɔfo bi hyɛ nkɔm sɛ bɛrima no ware wo a na n'akwantuo bɛyɛ yie. Mepakyɛw ae asɔre a na mekɔ na bɛrima no nso bɛba na menhu no na yɛkɔ all night efiada biara na bɛrima no ba Fridays nkoa me na mekɔ adwuma nti Ɛbenada ne Yawada no deɛ na menkɔ bi nti na me ne barima bi na na awo na me ba no wɔ nine months ɛna sɔfo no se eh, me ba panyin no ne papa no yɛ me kunu nti bɛyɛ 2 weeks later sɔfo no se nya eh, Kristo se Ɛɛm, wo ba no papa no, ɔnyɛ wo kunu, na deɛ ɔbɛkɔ aburokyire no, ɔno na ɛyɛ wo kunu. Ɔne sɔfo no keka nsɛm ara maa me maame bɛgye diiɛ. Mekaa biara nso, amfa. Yo. Eh, abusuafoɔ, nea sɔfo yi kaeɛ nso, ɛnso so yɛ another dimension. Ɛno yɛ eh, eh, special program paa, yɛbɛkɔ sɔfo no hɔ, yɛakɔbisa mu. Enti ɛno, saa Sɔfo no deɛ no egyina brane ansa na main program no. Oh ɔmono adɛn a. Ɔna menka sɛ na ɔda ma dabi sɛ sɛbe mpɛ ananse sɛ memmɔ gu wɔ ho so ɔte aseɛ na sɛbe mpɛ dwa nyɛ asɛm ntɔnie na ɛmɛ dɛ na mmɔ wo kasa no ɛsɛ megyegye ho sɛ yo because nana wote akonnwa so izio izio ɛna mepɛ sɛ mekyerɛ saa na ɛteɛ Yɛbɛkɔ hɔ. Adɛn maba hɔ maba hɔ maba wo hɔ. Yɛbɔ asɔfofoɔ deɛ na wɔyɛ yi. Nana ka nyinaa na dabi ɔka nyinaa no ɛne ebinom ebinom. Ɛnyɛ maa ho. Wo wo asɛm wei na ɛmfa wo ho koraa. Wo nso kura wo nkɔmhyɛ a wohyɛ no ɛkɔ true pɛpɛɛpɛ menka bɔne ntia wo. Nkɔmhyɛ maa ɛkɔ true bi ne deɛ. Oh nano nano. Bɔdani ne deɛ wanya ahwɛ no. Dabi bɔdani deɛ yɛahwɛ. Bɔdani no in fact sɔfo sɛ wogye gyina mu sɛ wobɛhwɛ no anka ɛbɛboa wo. Sɛ sɛ tititi yɛsɛ ɔbɛfie one ɔbɛnoa ahwamo. Ɛtete bi maa ne mma no didii kama. Na mmom akyire na ɛsɛ ɔbɛyɛ nkwan bi na nkwan no o nkwan a watɔ nam paa de ayɛ owie ɔse wɔwɔ ma wɔ nkwan no mu na ɔkɔhwie nkwan no gu yɛ ɛno nko ara ɛna ɔ dabi mekyɛ sɛ sɛ nka wo koraa woka sɛ mɛhyɛ dɛ mu abɔ mpa yɛ mena kɔ Ah. Nana kwatafoɔ no, wɔn hyia Yesu o. But obi so kaa sɛ gya memfata sɛ woba me fie. Nti wo deɛ ka asɛm no ara kwa na me ba no bɛte apɔ. Ɛkɔ hɔ. Piaw! Nana bɛ yie wotu na sɛ ɔno ama no ho kwan wotu ntu. Hey! Ɔna ɔroma. Asɛ ɔno ama no ho kwan. Nti ka bɛrima no bɛrima no mmom ɔte so ɔno ɔno wɔ gyidi a ɔno mu na ɔde no baeɛ. Sometimes you force evil spirit to come out. Ababaawa no a. You force able to come out. Meba, meba. Ababaawa no a na ɔdi Paul ne Silas akyi sɛ, Wei ne Ɔsorosoroni no nkurɔfoɔ a wɔka mo nkwagyeɛ asɛm no. Wɔse ɛyɛɛ Paul ahomete, enti prɛko pɛ wɔshoutoo sɛ, Wo ahonhommɔne, tutu firi ɔbaa no mu! Ɛnna ɔtutuiɛ, na ɔbaa no admitee sɛ, Okay, wei nso. Ah, But na ɔbɛn ɔbɛn no. fantastic nana. Ah, enti nya Ɔbɛn enti bi Yesu nhu no. ɛ ɛ Nyankopɔn ontumi nyɛ nneɛma bi a ɛkyerɛ sɛ sɛ be Saa. kye sɛ nipa bi gyina hɔ ansa na wayɛ. I'll tell you. Ah, Nyankopɔn yɛ nneɛma bebree na nipa Yesu no nyina sɛ nifa ne yadeɛ no. Yai! Mama, ɔdawuro ma baako pɛ. Me nua no, Yesu baako Kristo pɛ sɛ ɔyɛ. nifa ne yadeɛ no. Baako Na pɛ. ɔkyɛ to gu anaa? Na ɔgyina hɔ. Nipa no, Ɛna ɔte ntasu nipa no ɛsɛ ɔbɛ fie, ɔnkɔ baabi a, sɛ saa na ɔka deɛ a, yɛn nyinaa deɛ ho bɛgyima akɔhwɛ no. Ɔmfa ne mmra. Aha, wo nso me ne wo nyinaa na ɛkɔhwɛ no. Monkɔhwɛ no. Yɛn nyinaa bɛ akɔhwɛ no. Wokura nka sɛ wakɔhwɛ no dada. Saa na teɛ. Na ɔde gye wo din, me nua no, wonya amanya. Wonya amanya. Oh, wonya amanya, me nua no. Sɛ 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 ɛkɔhwɛ no, na sɛ aba a, ah, me wonya amanya. Panyin bi paa wɔ m'asɔre fie si ɛyɛ o. Mepɛ sɛ mebɔ ne din. Ɔyɛ dɛn? A ɔtie program yi. Ɔyɛ dɛn? Ɔno ɔfiri Accra ɛna abɛda hɔ. Bibi bibi hia no. Wadaworo ma Lazarus wuyɛ no. Yɛyi bate papa no. Hold on fire, hold on fire. Yɛ ɔda hɔ yɛ Yesu dɛn? kɔ na Lazarus nna no so. Ɛno so so ɛhɔ so. Ɔsi Lazarus come out. Ɔda hɔ ɔda papa no ɔda hɔ yɛ dɛn? Ɛhɔ so yɛ point ɔmono. Ɔda hɔ twɛn o. Ah ah agya sese paa deɛ. Ɛɛ abusuafoɔ. Wotwa me mpoa. Me na ne meyɛ saa no. Ɔmono mo nyae mo nyae. Na ɔmono mpɛ sɛ bɛrima ɛsa yadeɛ ana? Dabi mepɛ sɛ ɔsa yadeɛ na me mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ sɛ nipa no sɛ wayera a ka me no mmienu yɛn kɔ hwɛ no na sɛnea ɛdɛ ne yɛmfa mmra ka me amɛdi adanse ama. Ah masa ndi adanse ma me. Ka wohunu no ase in the name of Jesus di Jesus w'akyi na kɛkɔ. na odi w'akyi. Nyame nhyira wo wahu nana twi no ɔse sɛ wohu na na mehu no na makɔ kasa. Ohunu ɛ wɔ so wɔ fie de sɛ wɔ so wɔ bɛ fie. Me kura maka kyerɛ sɛ yɛnkɔ gyama ase school of death nkura deɛ na ɔma yɛ. Emumfoɔ no. Emumfoɔ yɛnkɔ nkɔ tete deɛ na ɔma yɛ. Kasa saa. Ɔka so Kasa saa ɔsɛ sɛ kasa bɛ na nka menka. Sɔfo. Emum deɛ wɔn nsa. Emum deɛ wɔn nsa. Emum deɛ kwata. Emum deɛ kwata deɛ ɔsɛ. Okay, abusuafoɔ, uh, finally mo ma me kɔ maame nkyɛn. Uh, maame, uh, incidentally no, uh, me me te asɛm bi uh, accidentally. Uh, uh, sɛnti a meka sɛ accidentally no, uh, asɛm bi pie mu ma aha me kakra. Kasa mu ni break. Uh, mesrɛ ma memisa wo. Uh, wɔbɔ wɔhene bi din mempɛ sɛ me repeat efisɛ menim no saa ɔhene no ɔyɛ m'adamfo me ne no asiane na mebisa wo sɛ uh, wo ne ɔhene no asiane woaka kyerɛ bɛrima no sɛ wo ne ɔhene no asiane da? Mepakyɛw, ɛnam ɔhene nso na mekɔɔ nursing training. Okay. Na me meyɛ adwuma wɔ um, MTN. Ɔboa nnipa bebree. Menim sɛ ɔyɛ nnipa bebree mmoa. Na me mɛkyerɛ sɛ na ɔne no wɔ nkitahodie sɛdeɛ wo kunu no ɔka no anaa? Mpakyɛw, daabi. Okay. Ɔn sɛ nananom adaworoma wɔ hɔ. Ɔbɔɔ Nana yi din, ɔyɛ man hene. Ɔnyɛ man hene ketewa. Na edin no kɔ pie mu no, sɛ yɛanclear biribi na yɛse yɛma no ada hɔ a na ɛnyɛ. Ɔbaa yi kyerɛ sɛ Nana no aboa no. Yɛ koraa so yɛtete wei, yɛaboa nnipa bebree. Obiara, nipa bi a ɔnam asa anwea mu yi, sɛ wose ɔnka nipa baako a waboa no, ɔbɛnya baako aka. Mmom ɔse Nana no, sɛbesɛbe anya ado a, ɔne no nni biribiara, Nana no nse no pɛ. Nana no nhunu ne ho da. Asɛm a waka no nti, yɛsrɛ mo, mo a motee asɛm no no, ɔhene no a ne din baa mu no, Ɔse ɔmmɔɔ bɛɛma no amaneɛ sɛ ɔhene no ɔne no ayɛ biribi mmom waboa no. Nana so meni no ɔni me. Nnipa a waboa wɔn wɔ asase yi soɔ no ɛdɔɔso. Nti yɛda Awurade ase sɛ ɔbaa yi wa deny that charge. Wa deny that charge. Mbɔ bɛrima no bɛtumi anya amane. Sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nti sɛ bɛrima no ba a. Ɔbɛtumi anya amane. Yɛnim nea yɛbɛka. Ɔba a yɛnim deɛ yɛbɛka. Ɛfiri sɛ ɔne bɛrima foforɔ biara nkitahodie no ɛnni asɛm ɛnni twaka biara. Ɛnni asɛm ɛnni twaka biara. Nipa duru mɛ bi wokasa a. Wokasa yi. Abusuafoɔ. Katakyɛ deɛ ayɛ yi deɛ yɛte yɛn te ho ɛnyɛ yie nti yɛmfa nhyɛ fridge mu aa wɔkyena yɛnsrɛ tiefoɔ na nka na ɔmo obi ka ɔkyena ne ne nyinaa yɛbɛka bom na yɛ nti yɛmfa nso mmerɛ na weɛ yɛda ase. Nea ɔpɛ ayaresa nkɔ Sɛmɛnsɛ Baa Clinic ɛwɔ Asɔkɔre Mampɔn. Tiatiatiatiatia. Nkurɔfoɔ afrɛfrɛ me, wɔn pɛ Agan no, agan no bi atɔ, agan no bi atɔ, mesrɛ mo, agan no sese ebi nya nnuru yɛ ha, sɛ yɛtɔn bi wɔ ha. Ah, mo nyinaa monkɔ Asɔkɔre Mampɔn. Ah, mokɔ Asɔkɔre Mampɔn. Ah, bea a ɛne Asɔkɔre Mampɔn Wura Bank no di nhwɛ no, momma mmɔ. Na Asukɔ Mampɔnhene aba so. So far ɔno nko ara ne ɔhene a watumi de lift aba n'aborosɛɛ mu wɔ Asokɔre Mampɔn mpɔtamu baabiara apart from Kumasi kurodua mu te sɛ Gyi ne mmea mmea one or two bi a menim sɛ Ashanti region ha paa no sɛ Rural Bank yɛde lift awuram paa no sɛ obi nim Rural Bank bi a yɛde lift na ɛforo a ɛno nso ɔmmra mmɛka nti Nana Piaw Yɛbɔ w'aba so sɛ wode mpuntuo ne nneɛma bi a anka yɛn ani nna so aba Asokwa Mampɔnman mu. Mmeranteɛ he yɛbɔ afɔre kɛtɛkyɛw ni, me ne m'abadwafoɔ ne me production team, me ne m'atiefoɔ nyinaa yɛsɔre na Nyankopɔn pɛ a, ɔkyena yɛbɛtoa dwumadie so. Meda mo ase, mema mo ne tie.